Menim sɛ din mabɔ ne yie deɛ a. Ɛno ara. Akua kurom wahu. Mm. Ɛyɛ akua akua paa bɛnya kurom. Yɛ adwoa ne kurom. Adwoa fo yɛ ne kurom. Bɛakua deɛ ɔwɔ kurom. Fidwaa so no no. Fidwaa se menim hɔ paa na banko na menim hɔ yie. Ae. Akwasi obiri sintim. Mm, na yaa ɛfom wadi akɛse akɛse twifoɔ pa ɛyɛ awurade ya ɛdi no mu odu ama bonsu na maame nkɔ ama bonsu so ama. Madam. Akɔ aba. Ɔho ɔfɛ paa, ɔmu odu kama ne TV no soɔ no ɛfɛ ɛfɛ kama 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 kama. Ama ama awia yi. Ɛɛ deɛ mpaakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ. Nsɛ me ba ni. Ɛna ɔkɔ ware ɔne maame ɛba. Tena hɔ na nyinsɛn kɔ pie mu. Nyinsɛn na wɔn de bɛto yɛn anim nso no yɛantwentwɛn so. Yɛn ara sɛ tu ho anammɔn kɔ ɛde kɔgyee. Nti yɛhwɛɛ no ara kɔsii sɛ wɔde woeɛ. Wɔkɔtwa foto a wɔbɛgye sika wɔ me kunu hɔ. Wɔwoeɛ. Yɛ dɔkta ka nyinaa akwadaa no ne taam no ayɛ ayi nti ɔkɔ ɔkɔ di afigya ase bɛyɛ 2 weeks. Ne nyinaa ɛhɔ ka nyinaa. So a wɔn nka ɛna wɔn yɛ sɛ ɛnyɛ material na yɛ ntoma ne ne nketewa. Ɛna me deɛ ɔno no afei na wanya 22, wɔnim ntoma mu, ɔno ara na ɛkɔtɔɔyɛ nti wɔnim ntoma no mu sɛ papa o sɛ bɔne o. Nti nka yɛ sɛ wosom na akyire no koraa no wɔfrɛ no sɛ Akwasi, ntoma yɛ a wɔde baa yɛ yi deɛ. Na Akwasi tɔ ntoma no wamfa ammrɛ wo? Wɔtɔeɛ no so wɔtotɔeɛ ne ne baage a ɔde rekɔ asɔre nyinaa na ɛde bɔɔ mu ne mmoa a ɔbɛnoa ma n'ahɔhoɔ nyinaa de baeɛ. Ɛna wohuu ntoma no hunu sɛ ɛyɛ. Ntoma no ɛna ɛwɔ phone no so no. Madam, fa send. Ɛna mamfa ntoma no ama me. Me koraa me werɛ fii koraa. Ɛyɛ ntoma pa na ɛnyɛ ntoma pa. Me koraa me werɛ fii. Mate yɛ metena kaa mu ara na meka kyerɛɛ me brɛ sɛ me werɛ fi ntoma no. Na wɔ m'adwene mu ara sɛ mede bɛba nso maame yɛ de asɛnde me. Akwasi ama menhwɛ ntoma no. Kasa maame. Nti ɛbaa saa no ɛna gya yɛbaa fie ɛna meyɛ adeɛ kyee Adwoada ɛna ɔbaa hɔ ayi ne ba ne ba bɛrima. Sɛ ɔbɔ dua ma me namba no a wode wei no faa soɔ no fa ntoma no fafa so na amansan nyinaa yɛhwɛ ntoma koro a maame wɔ ka maame toa so. Nti yɛbaa fie no ɛna ne ba bɛrima baako ne ba a ɔtɔ so mmienu ɛbaa ɛna ɔse mepaakyɛw. Deɛ me maame yɛeɛ no, wanyɛ no yie. Megyina Nyame anim, mentwa nkontompo da, na deɛ akwadaa wei ayɛ wei sei no koraa no, wɔnhuu bi da. Nti wɔnnyae. Ɛneɛ Nyame anim, sɛ akwadaa no, meka mɛbɔ ne din bɔ Nyame, ne ba no, Nyame Kopɔn bɛtua me ka. Deɛ nokorɛ no akwadaa no aka no, ma ne nka. Nti ɛnnɛ dua yi koraa no, akwadaa no baa me fie sɛ wɔpam kyɛw a, ɛna me kunu frɛ me sɛ wɔn koraa, wɔn, me, me yere, wɔn kɔ. Nti ɛba ɛyi wɔ ɔkaa saa no ɛna yɛ deɛ ɛɛ yɛde tete hɔ nom aa ɛna ma bra no sɛ ɔkɔ akɔfrɛ ɔmaame ne akwadaa yi ayɛ dɛ aba na wɔn aba abɛgye ntoma no ɛna me kunu yɛɛ no sɛ ntoma yi bi a ɔde amemenemfe ɛna ɔde ba abɛgyeɛ na ahodoɔ anim mmiri pa mu no ɔnya sika a ɛbɛtɔ foforɔ ayɛ dɛ ama no. Akora yi sɛ me, me, mewɔ deɛ ɔhwɛ me wɔ hɔ. Yɛsɛ wo ba no na ɛhwɛ me anaa? Yɛsɛ wo ba no na ɛhwɛ me anaa? Na captain tumi kaa sika pranpranpranpran de ma me. Ɛnam sɛ neɛ na captain no na wo mpena no no. Me deɛ ɛna wɔfrɛ nsuo de bɔɔ me dua wɔ hɔ nom. Ɔbɔɔ dua no sɛ sɛ? Ɔbɔɔ dua sɛ sɛ me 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 se ne mpena no no deɛ a nsuo maame na ɛkaa so wɔmmɔ me dua no na wɔfa ha hia no na ɔno nso bɔɔyɛ. Maame yi na ɛka kyerɛɛ ne ba no sɛ ɔmmɔ Mese dua. mentwa Na wogyina nkontompo. hɔ. Na mewɔ hɔ bi. Nnipa wɔ hɔ. Ɛnna wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmmɔ dua, ɔmmɔ me me dua, na wɔmfa kyerɛ hɔ nhyia no. Ɛnna wei no frɛɛ um, Antoa. Rekɔɔden no wɔ hɔ no, mentwa nkontompo. Wɔbɔɔ me dua. Ɛnna me nso meka kyerɛɛ no sɛ dua, ɔsɛ ɛnya me a, ɛmfa me kunu no ase. Ɛnna me nso meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ um, akwadaa no a wɔse yɛnya Kwasi, me ba yi ba no, Enti sɛ wɔse nsuo no nyame deɛ a, ɛnneɛ ɛbɛnya wɔn a na deɛ akwadaa no wɔse ɛnyɛ wei ba no, na wɔde no ada ase. Me deɛ meka sɛ manka a, na ɛyɛ torɔ. Ɛna wo nso wode too so. Ɛna me nso mede too so. Ɛno nso mede too so sɛ anibere ayi ani ani Wo nana ɔde sɛ. wo nana a Ayi wo wɔn wobɛgye no atena wo nan menye no soɔ wɔse no. nyɛ me ba no no nyɛ Wabɔ me wo nana nana no no dua. wɔse so ɔno nso Ama sɛ bɔ nsu. ɔno nso sɛ me kunu ɔmfa me kunu n'ase. Ah ɔno sɛ nsuo no kum ya na ɛmfa me kunu n'ase. Enti wo kunu bɛwu deɛ ɛneɛ nka wo nana nso. Ah so ɔsɛ ɛyɛ me nana no no deɛ anka ɛneɛ menka ɔno nso sɛ ɛnyɛ me nana no no akwaraa no nyɛ wo papa no no obi de captain ɛna ɛbɔ ne ho ka. Enti ɔne me kasa ɔse wei koraa merekɔ captain no hɔ nam sɛ mfa me ho ɛmfa me ho wobɛkɔ o wonkɔ o me deɛ ɛmfa me ho ɛneɛ ɔkaa deɛ ɔbɛka biara ɛna ɔkɔɔyɛ asɛm a meka nyame ne me dansini mentwa ho ntorɔ da metwa ho ntorɔ baako koraa no Onyankopɔn ntia me mentwa ho ntorɔ da Meka yɛn nyinaa nsɛm, nsuo a yɛn nyinaa Maame na nom. akwadaa no yɛrekɔda Nyame aseɛ no, ɛdeɛn ne deɛn na ano bɛn mode kɔeɛ? Wɔrekɔda Nyame ase no, akwadaa yi yɛɛ sɛ wɔ ayi wɔretɔ ata ayi ataadeɛ. Na ataadeɛ no, ɛna wɔse ɔmaame afrɛ wei no afrɛ no sɛ ɔmaame ayɛ dɛn atɔ bi ama no. Nti wɔmfa sika mmra na wɔmfa nkɔpam. Enti akwadaa no nso yɛɛ sɛ wɔretɔ akwadaa no ataadeɛ. Akwadaa a ɔkɔda Nyame aseɛ no ataadeɛ a yɛapam no. Daabi o, wɔatɔ material no a wɔrekɔ pam, lazy no. Akwadaa ataadeɛ a Aha, wei wei akwadaa mu yoo, ah. Nyɛ akwadaa no. Mm. Meka akwadaa no akwadaa no nneɛma n'afadeɛ no. Ah, akwadaa no akwadaa no afadeɛ deɛ, wɔn na meka sɛ wei no tɔe. Wɔse wɔtɔ ayi wɔtɔɔe oni bisa no. Ɛde ataade na ɔtɔɔe. Wo deɛ wɔn na ɛte hɔ no madam bisa no. A mode kɔ maa wɔn mo. Akwasi. Ɔkyɛ o deɛ ɛteɛ ne sɛ. Mhm. Menya maa wo so na ataade na mpɛ sɛ ɔklɛ hɔ. Ɛteɛ ne sɛ yɛba bɛkɔ asɔre no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ akora no ataadeɛ ɛna me so o ataadeɛ no deɛ meba a mɛyɛ dɛ Mɛtɔ bi wɔ ha sei deɛ ɛdɛ ɛde aba na ɛhɔ nom nneɛma deɛ ne boɔ yɛ dɛ. Wobɛtɔ bi wɔ he? Mɛtɔ bi wɔ mɛfa ka mɛfa keeti a mm. na mayɛ dɛ matɔ bi de aba na ɛhɔ nom nneɛma deɛ ne boɔ yɛ dɛ ɛyɛ den yes ɛna so okay ɛma me kora mekaa sɛ ka meduru keeti a mɛfrɛ wo na nka bi a wo anaasɛ wo maame akyerɛ ha wakora no si yɛ dɛ ɛsi teɛ mm. nti ne Sunday ɛna aka kyerɛ me sɛ ɔyɛ dɛ wakɔ bi ase na wakɔtɔ mpaboa Ɔma ɔmaame sɛndi no 200 cedis sɛ ɔde yɛ dɛ ɔde kɔ akɔtɔ mpaboa ɔde bɛkɔ asɔre mm. ɛna ɔyɛ dɛ ɔkɔtɔ yɛ nti ɔfrɛ mi so watɔ na mi so okay mate. Ɔso watɔ akora n'ataade. Aha watɔ ɔno ne mpaboa no yes. Akora n'ataade wotɔ yi. Mɛ na mɛ ka ba besi so ɛna mi si yi o. Wanya ntɔ a wode ka na yɛn kɔ yɛn anim nya maa wo so. Ɛna mi si yi o maa yɛ dɛ mate nti ɛna ɔka kyerɛ mi sɛ maame ntɔ ataade ne mu na maame akɔtɔ ataade no 250. 250 cedis. Akwadaa no ataade no. Ah, ɛna me so okay mayɛ dɛ matena meka kyerɛ wo sɛ meba mɛyɛ dɛ mɛtɔ aware nti na ɔkɔtɔ 250 cedis na saa hɔ nom nneɛma deɛ dɛ ne boɔ yɛ dɛ ɛyɛ den mm. ɛna ɔso wɔ maame sɛ meba mɛfa no 250 cedis nyɛ dɛ mmerɛ no ɛna me sɛ ah wo ankasa waso ɔde meka kyerɛ sɛ meba mɛyɛ dɛ mɛtɔ aba so me maame ayɛ dɛ akɔ akɔtɔ nti ɔne me bu fuu yɛ ɛna maame gyee fon ɔka kyerɛ me sɛ deɛ nka mɛtɔ hɔ anka bɛso memfa saa sika nyɛ dɛ mmerɛ no Na wayɛ dɛ wahɔ akɔtɔ ɛna mesi yoo mayɛ dɛ mate nti yɛkɔɔyɛ no ɔno Yoo kɔ bi. so ɛyɛ twɛn mɛba wo so mama toa so wo se wɔbaa yi fra ntoa bɔ wo dua. Ae wɔfra ntoa no ɛna wɔde bom deɛ ɛna wɔde too so ahaa ɛna wɔnua no wɔnua no a meka no ɛbaayɛ Ɛna ɔse sɛ dua no ɛda hɔ a ɛbɛyɛ adwuma na wo woankɔka sɛ boy no na ɛhwɛ wo a nka maame no nso nkɔka sɛ ɛneɛ na wo mpena no no. Captain no wɔyɛ hwan? Wɔ ɔse wagya wɔn na ɛhwɛ no wɔtwa akua kurom nsuo wɔtwa akua kurom nsuo ayi ayi nsu no wɔn na ɛtwa nti menim baabi a ɔnyaa captain no. Mm. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnneɛ na captain no, wo mpena no no, me deɛ meka sɛ manka a. Ɛna ɔmaame yɛɛ sɛ wɔmmɔ me dua. Ɛna ɔno nso bɔɔeɛ. Ɛna ɔno nso mede taa akyire maa no. Enti ɔyɛɛ no ɔse me mabɔ no mewieɛ koraa mekɔ. Ɛna mese memfa ho woabɔ akɔ. Ɛna onua no ɛbaeɛ na ɔbɛpaa me kyɛw sɛ ɔsrɛ me a akwadaa no anyɛ ade. Ɔne ɔmaame nyinaa anyɛ ade nti ɔsrɛ me a ɔsɔ me kotodwe mu yɛmmra na yɛmmɛdane dua no. Mpakyɛ wotie? Mm, metie o. Ɛna ɔbɛ ɔbaayɛ ɛna. So ɔbɔ dua mu na ɛhwɛ ntoma a mode kɔɔ yɛ ni. Mepaakyɛw ae. Ntoma na ɛda soɔ no. Mepaakyɛw ae. Ntoma mmienu. Ah. Ntoma no de sɛn? Wei nka wɔn mɛnsi na ebehu ne din. Menim ne din deɛ wei no ba wei no deɛ asa asɔba yere de tɔ. Deɛ ɛwɔ hene. Deɛ ɛwɔ soro no. Yellow no. Ɛna deɛ ɛwɔ fam no yɛ ntoma bɛn a? Deɛ ɛwɔ fam no na menhyɛ mennim ne din. Maame wobɛtumi akɔrɛte yɛ kakra ntoma no mmienu no ɛdi deɛ ɛwɔ fam no ɛde sɛn? Wonim ntoma no din? Yo. Na ntoma wei mmienu na yɛde baeɛ. Na meka sɛ maame wo se ntoma no ɛyɛ mmiɛnsa. Me me deɛ no na ɛka ho. Me me deɛ no ɛno nso twa to so bi. Wɔbɛto bɔɔ me. Akwadaa yi bɛto bɔɔ me me deɛ no. Eti deɛ wo ba no tɔɔ yɛ ni. Ɛni. Ɛna wo nso wotɔɔ baako kaa ho. Wo deɛ no yɛ ntoma bɛya. Me me deɛ no deɛ bae ɛyɛ yi nketewa. Ɛɛm metɔɔ no ayi ɛɛm ayi maame bi yɛfrɛ no awo mm. wɔn na me yɛ anam tɔ no hɔ ntoma mm. ntoma mm. aha ɛyɛ wax ne nketewa nketewa wotɔ ne sɛn wɔde maame 1.2 ɛna sɛ yɛ ntoma papa ah 1.2 papa wo ntoma no tɔ baako sɛn akwasi metɔ no wa sɛ 80 cedis ɛwɔ kumase anaasɛ no metɔ ne ha yɛ kumase kumase yɛ anatɔ yɛ 80 cedis Ɛna maame wo deɛ no baako yɛ sɛn? 120. Mm. Yɛnhwɛ boɔ no ɛ. Mo ara mo nsese boɔ no o. Ɛnɛ obi tɔ ntoma ete Ghana baako. Ntoma pofa 6 yards. Ɛyɛ ntoma pa anaasɛ ɛnyɛ ntoma pa? 120 no deɛ ɛyɛ nketewa deɛ ɛyɛ ntoma pa. Bɛyɛ 80 cedis no na menim. Mhm, 80 cedis no ɛna mentumi nkyerɛ sɛ ɛyɛ ntoma pa anaasɛ ɛnyɛ ntoma pa. Maame, nti wo nso wode dua no too so, dua no moadane? Mepaakyɛw na meka sɛ onua no ne ba no bae ɛbɛpaa me kyɛw sɛ ɔmma dua no na hɔ ne maame bi yɛfrɛ no Praman ɛna wɔn wɔn koko sɛ nsuo bae nti ɔdanee ne deɛ wieɛ no ɛna me so me danee me deɛ ɛna obiara kɔɔ ne adanaa mm. na obiara kɔɔ ne fie ɔkɔɔ ne fie ɛna me so metena me fie na ɔbɛbɔɔ no mm. ɛna me so metena mede m'awerɛhoɔ ɛtena me fie na ɔno nso kɔɔ ne die mu. Ti berɛ bɛn na abaayewa yi wobaeɛ wo se wɔse akwadaa no ɛnyɛ mo dea nyɛ wo ba no dea Wɔbaa ɛ, ntɔkwa no. Ɛberɛ bɛn na ɔkaa saa asɛm no? Ntɔkwa no Na gyina. wabɔ dua no. Mpɔkwa, ntɔkwa no gyina mu no, ɔbɔɔ ne dua no wieeɛ a ɔrekɔ no, ɛna ɔde taa akyire. Sɛ ɔba no, ne so baa ne me. Saa da no deɛ, na ɔmaame kaa sɛ ɔmmɔ dua, na ɔmaame no deɛ wɔfa akyire hɔ kɔ. Ɔse wɔn wei no mmɔ dua nhyia me hɔ, nhyia no. Nti ɔbɔɔ dua no wieeɛ no, ɔse, wo ba no, ne so baa ne me. Abaayewa yi na ɛkaa saa asɛm no? Ae, nnipa wɔ hɔ. Ntwa ho nkontompo. Ao! Bɛn ne bi na no kaa saa kyerɛ bɛ wo ba yi. Hmm. Ɛsɛ ma wɔka no maame wopa bie recording ne adeɛ. Recording no wɔn mo ntie bi na menyi nni. Sɛ ɔbaa bɛtumi aka saa. Ɛfɛ sɛ yɛafom wo a wodin no no wo ne yɛafom wo a no ɔno de sɛn ɔba no de sɛn. Ɛgye gifti. Ɛgye gifti. Gifti. Hmm. Wɔsɛ nyɛ ɔba no so baa no no. Ae. Asɛm na emu odu. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ne ho ɔtae a me deɛ mafa m'adeɛ. Enti sɛ ɔne ɔmaame anya nante a, so yɛfrɛ no ante. Enti me nso Ɔne mafa fɛ mma. nante. Saa na ɔmaame yɛfrɛ Ɛfɛ no nante. ante. Yoo. Kuye kurom ante na ɔte hɔ no. Wo deɛ fɛ sɛ. Kuye kurom ante. Ada deɛ fɛ ne saa. Deɛ nti na yɛfrɛ no saa? Ɛnna egye sɛ obi so wɔ maame madam. Akua kurom ante. Ei. Maame, ɔso na wato din no oni ɔne saa. Nanso ɔde ante na mesom de akua kurom no atoa so. Ah, akua kurom ante. Ah, wɔn nyɛ yi anka wɔse mebɛyɛ ɛso baa no no. Oh. Asɛm ne awerɛhosɛm o. Ah, ɛwɔ mese mesu yi. Oh. Nti maame no nso ah maame no nso de bɛkae maame no nso bɛkae na papa yi wɔ fie hɔ bi sɛ wɔnhia wei hwee wɔ fie hɔ. Sɛ wɔn sɛ wo ba no wayɛ dɛn? Ah sɛ ne ho ɔta yie o so wayɛ dɛn yie o menim. Wɔne abaayewa no woyɛ no na mo tene mo ho hwɛ abaayewa yi ne akwadaa. Yɛhwɛ no mese me ne me kunu me me kunu ne me danseni akwadaa no koraa yɛda hɔ nom a wɔtumi ba bɛgye sika. So wɔbɛka nokorɛ a? Mentwa ho nkontompo da. Maame, dan w'ani, dan w'ani bra ne sei. Wada w'ani akɔ ɔba no hɔ dodo. Ae. Asɛm no yɛ me ya ntira. Asɛm no yɛ wo ya. Ɛyɛ me ya ntira. Ɛyɛ me ya, meku me ho ma akwadaa yi. Mm. Meku me ho ma akwadaa biribi a yɛ sɛ na medi dɔkta akɔneaba. 3 days biara na mekɔ mekɔ afigya ase. 3 days biara na mekɔ afigya ase kɔ si eyi woɔ. Wogyina hɔ na woka kyerɛ no sɛ, Ɛnyɛ bosea na akɔbɔ bɛyi me na awɔ kaprɛ. Bosea koraa sɛ makɔpɛ de abɛyi wo. Makɔpɛ bosea no de abɛyi wo. Nti deɛ paa na wo ne wo ba yi yɛ abaayewa yi bɛtumi agya ne wo ba yi. Maame, wonyɛ sure sɛ wode nsɛm no bi atetɛ baabi? Memfa bi, mese me. Bue nsɛm no so o. Na madam, Na yɛse sɛ woma me kosua a, me mɛtumi de ayɛ deɛ me me da adansefoɔ wɔ ho. Sɛ meboa a, Nyankopɔn ne me danseni. Bi da. Papa yi wɔnim asɛm yi ho kakra, wɔbaa fie bɛkaa sɛ wɔnhia akwadaa yi hwee no, papa yi wɔni. Wɔrebɔ dawuro a wɔyii akwadaa yi to kwene, papa yi wɔni. Ɛyɛ dawubɔni no. Ah, wɔni. Wɔse wɔmfa me ba yi nka ho. Aw. Ampa ara wɔamfa no anka ho. Akwasi, w'ani atete. Kɔsɛ ɛmɛ nsu, wate? Bɛrima nsu, emu ɔya. Me akora me werɛ aho. Yɛafom wo a, maame, wo din ɛdɛ. Wo din ɛdɛ, mɛmoto. Na nsɛm no, sɛnea ɛteɛ no, ɛyɛ awerɛhosɛm. Menye ni sɛ wo ne wo bɛn bɛtumi ayɛ saa. Nea maame yi ka yi, ɛyɛ nokorɛ saa? Ɛbɛatwerɛ nyɛ nokorɛ. Di kan wɔ kɔɔto nso na ɛndeɛ bi mu. Nti wakyerɛ ne din mu a, me so mɛkyerɛ me din. Wo na woka kyerɛ wo bɛn sɛ wɔmmɔ ne dua? Baatan wobɛtumi ayɛ saa? Deɛ nti, mepakyɛ mea. Wo a na aka ɛ? Oh, saa? Saa. Oh. Wo na aka kyerɛ ɔba no sɛ ɔmmɔ maame dua? Sɛdeɛ ntia? Deɛ nti maa mekaa saa ne sɛ, saa captain no a wɔreka no, me nua bɛrima ɛna kɔfaa no baeɛ sɛ ɔmbɛtwa kue kuro mu nsuo no, deɛ ɛyi, pure water. Nti ɔde no baeɛ, me sɛ me papa ɛba ne saa bra no, nti me nua bɛrima, nti tɛm biara no, mema me bra no aduane a ɔno nso mema no aduane bi. Sɛdeɛ yɛn nyinaa n'ani bɛka koraa ma ɔyɛ. Nti meba yi, yɛn nyinaa, mekura mehia biribi na mema no ni hɔ a, mekɔ hɔ ɔde ma me. Kyerɛ sɛ ɔde ma ayɛ maa me prɛko pɛ. So ahu. Wo sɛ wɔn kɔfa captain no baeɛ. Me bra. Wo bra. So wɔbɛtwa nsuo. Ae. Kwe kurom nsuo. Ɔnyɛ mo busuani. Dabi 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 ɔnyɛ busuani. Eti bra wɔkaa sɛ deɛ ma aduabɔ no baeɛ na mekyerɛ wo yi o. Wɔkaa sɛ wei no akwasi no ne wɔne wei no na nyinsɛn yɛ. Wɔne captain ɛna nyinsɛn ɛnam sɛ wɔboa. Fa adeɛ no ɛkuta no to table. Enti wei no ɛka bɔɔ no bɔɔ dua no san ne ho sɛ, sɛ ɔne Kwasi na nyinsɛn deɛ a, dua no ɛna hɔ. Na sɛ nye ɔne captain no na nyinsɛn na ɔmaame ka sɛ ɔne captain na anyinsɛn na ɔde ɛbɛhyɛ kwadu ayi kwa ayi yim ayi Kwasi deɛ a, ɛne nsuo no nsan ne ho. Nti wei no wammɔ dua sɛ nkum maame no o. Mm. Wɔde san ne ho. Wɔde san ne ho. Saa. Mm. Ɛna nso so me me ba ne baeɛ no maame nso so bɔ dua dua maame yi bɔ deɛ ewiase me nti ne kasa ne e me ntumi nka. Maame nsɛm no mɛmo afiri aseɛ. Mate. Na wabura ni ara me ate aseɛ na baatan ti bi ka kyerɛ wo ba sɛ wɔmmɔ dua no. Ti dua no yɛ anane a nka enya no. Enya no. Mimi si nka enya no. Nka enya no bɛte nka ebenya maame ama no. Ɛhɔ deɛ nka fa me ho. Oh saa. Ae sɛ ɔno anyene papa ama me. Nti ɛsɛ sɛ me nso mede mfa mmara kwan so ne mmara yɛ adwuma. Na nka dua no nya ne ma ne wuo. Na ne hɔ de mekyerɛ sɛ nka ɔpɛ ne yie ankasa no nyɛ nsɛ duru ha yi. Yɛ sɔfoɔ. Aha aduru deɛ nyɛ baabi bɔne. Ah, oh, sɛndeɛ. Dabi, aha deɛ. Saa. Aha deɛ. Yie nti na aduru. Aduru baabi papa. Saa. Yɛ sɔfoɔ tee. Okay, sɛ ɔso bɛma ha aseɛ nti nyɛ. Hyɛ aseɛ, hyɛ aseɛ, maame. Mama ɔkwan, wodɛ hyɛ aseɛ. Wo bɛ yi, bere bɛn na ahunu so wɔ ne ababɛɛ wɔ mo hyɛ hɔ? Aberanteɛ hyɛ hɔ. Manhu. Manhu da. Maame yi nso so na ɛgyegyee me ba yi kɔɔ fie hɔ maa ne ba yi ne ne nyinsɛneeɛ. Ah! Sakwasi no meboa a ɔnka, abaayewa nso ɔnka. Ɔno na ɛgyegyee no maa wɔne ne ba yi nyinsɛneeɛ. Deɛ nti ma meka saa ne sɛ. Ama Bonsu, wopepɛ mmaayewa ma wo mma mmarimaa no, wahu. Mekura menim ho hwee. Ee, Ama! Me ba yi ni. Sɛ na menim ho bi a, Nyankopɔn ɔmpa yɛ agradaa nsi me tiri mu. Dabi. Sɛ menim, Dabi, menim, maame. menim sɛ. Maame. Na me ne wo kɔ afuom kɔtwe wo poopoo. Ɛyɛ biribi a bɛn na na ɛfam so owura fie a mekae wo. Hwɛ. Owura fie a mekae wo. Why? Hwɛ. Owura fie a mekae. Ɛdeɛ ɔwɔ. Busa wo ba nɛ. Wokura wo ka kyerɛɛ me sɛ. Na ɔde wo kɔ afuom kɔbɔ kooko a, wasrɛ wo sɛ ɔne ne ba nkɔda. Me me kura me mɛkɔ no me mɛduru afuom hɔ no ada no mɛduru afuom hɔ no na ɔwɔ hɔ ne mu ne wo nyinaa ne san kɔɔeɛ na ɔwɔ hɔ. Wɔne Wɔne akwasi na ɛbaeɛ wɔne me ba yi na ɛbaeɛ. Na ɔne na ɛbaeɛ no me na maka kyerɛ sɛ ɔfa ne kɔte nkɔ wura ne kyɛm. Ei, maame. Adɛn nti na woammisa no Ah, sɛ. ama bo ama bonsu, mɛnyɛ saa wɔ ha. Woammisa no sɛ, Akwadaa yi a ɔdi w'akyi yi, wode no bɛyɛɛ dɛn? Mewɔ fie koraa a otumi bɛfrɛ me, otumi ma yɛde na bɛfrɛ me sɛ mmɛsen me yɛnkɔ afuom. Mewɔ fie a otumi bɛfrɛ me. Ɛyɛ maame yi. Ae. Ɔse no wɔpɛ w'asɛm paa. Woka ne kookoo nyinaa ma Auntie, sika mɛba so 300 wae. ne ade nyinaa woka Ɛkua kyerɛ kurom no. ante. Adɛn? Wode Ɛkua wɔn kurom nsa ante. aseɛ. Mafrɛ wo ama woafrɛ. Ɔno sɛ neɛ wakɔgya me na meyi 30 cedis ma no a, menyɛ bɔne so. Ɛnyɛ bɔne so. Wo hɔ a ɛteɛ no. Ɛnyɛ bɔne so. Wo ne no yɛ free ɛnam wo wotwee ne maa wo ba. Eti berɛ a me m'ani baa me ho so a mehuu yɛ no na wanyem. Na wanyem. Ne maa ne ba. Manhu da mese me gyaree koraa kyerɛ sɛ nya asɛm no haa me papa. Saa berɛ na wo ba no ɔkɔ sukuu anaa na ɔnkɔ sukuu? Ɔkɔ sukuu na ɔgyina JHS 2. Ah third term wɔn bɛyɛ nsɔhwɛ akɔ JHS 3. Wɔne wadi mfie bɛyɛ sɛn? 15. Ah. Ɔwo yɛ no wanya 16 years. Osua. Wɔn di ma aburo ate sɛ wobɛgyina hɔ bɛkeka bɛdwa wɔn akyerɛ me. 15 years. Meka kyerɛ wɔn a medɔ nyame. Ama nsu. Ama. Madam. Na 15 years abaayaa na wotumi twe ne ma wo ba bɛɛ ma asa. Mese wɔn na gyina hɔ no akwadaa yi ni sɛ me me na mekɔtwe akwadaa no ɛde ne brɛ no a Ayi wɔ hɔ o, ɛyɛ ayi nsɛm wɔ hɔ o. Madam sɛ me metumi atwe me ba no de no ama no a, wɔn no a ɔte hɔ no a, magyaa me nyame. Sɛ me me na me ba ni, me bu oni, sɛ me me na mekɔ kaa no maa no a. Ah, me mmisa na asɛm to ntumi nkasa. Ɛno deɛ maame ante akuya kurom ante. Nyabotrɛ wate. Ah, akuya kurom ante. Ɛno no, maame, waka asɛm ama me werɛ ho. Wɔn adi waborɔ. Na ɔba no kɔ sukuu. Ɔkɔ sukuu na ɔgya HS 2. Nti edi sɛn na wohunu sɛ wɔne abɛɛma ɛhyehyɛ wo? Edi sɛn? Wohunu yɛ no deɛ na aka kyerɛ wo ba yi? Mehu yɛ no sɛ wɔnyem no. Ah, ɛno ara sɛ ohuu so ɔnyem. Sɛ na menim, nyinsɛn fɔ kora na menim o. Hmm. Na menim. Wokɔ fie hɔ nyinaa na wonim. Na menim sɛ wɔkɔ sɛ yɛn fie ne ne hɔ no bɛn kakra. Akora wɔ firi dɛ nkunkyerɛ wɔ wokaa ne maa bɛrima wɔ sɛnkyi ne sɛni agya ɛnɛ akora wɔ akwasi nkoa akwasi nkoa na sɛ wafiri ne akwasi nkoa na ɛne wada pɛn a ɔna te hɔ no mo moto bɛsi wo puru puru moto Moto bɛ si. 15 years. Why 15 years? Ɔmaame de ne gye sika. Ɔmaame de ne gye sika. Nnipa wɔ hɔ. Ɛnam akumaa so na mehu no. Ɛna madamfo ne bla no. Nti ɔba fie hɔ a, metena ne moto so ne yɛkɔ ne yɛba. Saa na. Deɛ no. Ɛno ɔnyɛ me hwee o, yɛfrɛ no Paayaw, ɔwɔ Senkyi. Ɔno koraa wawo. Wawo, nti me biribi ne no anka me ne no anwo. Senkyi, Senkyi. Sɛ nkyi na ofiri, ɛyɛ m'akumaa. Ɛnam m'akumaa so na mehuu Paayaw no. Ɛnam m'akumaa so na mehuu no. Adɛn nti na ne ba no ɔnkasa? Kasa. Enu hɔ maame. Kasa. Sɛ me na mekaa no maa no a, ɔno ɔbɛkasa. Na adɛn nti na Wɔbɛkasa. ɔno na ɛkaa me maa no? Ɛnyɛ wo na Ɛduru aka me hɔnom maa a, no. wɔbɛkasa. Maame, Maame, ama bɔ nsu. Wo mmaa de na Ama bɛfrɛ bɔ wo. nsu. Mimisa Me me maa de na bɛfrɛ wo. Ama bɔ nsu. Mimisa wɔ sɛ maame nkasa. Mese yɛ afum waa. Ah Akua kurom ante wɔ maame nkasa nti mama no kwan na da a w'ani hwɛ me baabi a wode w'ani hwɛ no ɛnyɛ hɔ na ne ne kasa wo ne me na ɛkasa maame toa so. Deɛ ɛyɛɛyɛ a yɛn nyinaa me nua ba ha a yɛn nyinaa bɛhyia ha ne sɛ deɛ ɛha me ankasa ɛna mebɛka yi. Akwadaa yi, ɔkɔ sukuu. JHS two. Maame, so so bodua mu ɛma me. Ebi a na afei na wa wa join ne yɛn yɛ a wohwɛ yɛ ɔbrɛ dwumadie. Ɛnɛ yɛ dwoada, mo nim sɛ duru dwoada sɛ yɛ a na nsɛm no abuburu ara furuburu pata. Na ɛyɛ ama bonsu ne ba abɛɛmaa ɛne yɛ afumwaa ne ba abaayaa kɔnyem. Wɔn anyem akyɛ sɛ nyinsɛn no ho nsɛm ɛnɛ yɛ bebree ɛnɛ Nyame ayɛ adom wasoɛ akwadaa yi ɔsoɛ akwadaa yi afɛ deɛ akwadaa yi sɛ akwadaa no ɛnyɛ bɛɛma yi dea anam so ama ɛnɛ asɛm no abɛpie mu ha na yɛhwɛ nea ɛyɛɛyɛ ɛma asɛm no ɔbaa yi tumi kaa saa akwadaa yi ɛtumi kaa saa kyerɛ bɛɛma yi ɛkaa sɛ ɛnyɛ ne kyɛnso nso muasoɔ ne bɛɛma yi nsɛm no ani ɛnyan Ɛne sɛ yɛsi nkonnwa a yɛredie no nti yɛhwɛ na nsɛm a ɛwɔ mu no soso nti tam kotwuu na dwumadie no yɛnni ntoa so na yɛhunu sɛnea asɛm no bɛkɔ. Yɛafom wo a, wo ba ne abaayaa no, toa so. Nti sukuu no mu no, barima yi amma akwadaa yi anwie. Ɔnyinsɛneeɛ no, na ɔwɔ 15 years, wɔwoeɛ no ɔnyaa 16 years. Asɛm no haa me. Nti berɛ a ɔnyinsɛneeɛ no, ɛna mede no kɔɔ hospital na wɔse wanya 3 months. Ɛna mede no baeɛ. Nti mebaeɛ no na meka kyerɛ no sɛ wɔnkɔ fie. Na mebaa maame wɔ maame hɔ na wɔn nni hɔ. Bɛyɛ no ti hɔ na mebɛbɔ no amanneɛ sɛ asɛm sei ne sei na asie. Nti ama ne okunu ba a wɔn amanneɛ na wɔsɛ mate. Nti berɛ a maame no bɔɔ no amanneɛ no, maame na wɔtwe mmienu koraa na mente ho mmuaeɛ. Ɛna mehuu maame nam sɛ eno mede asɛm abɛdan o, wɔn nso so mente ho mmuaeɛ. Adɛn? Na wɔsɛ maka kyerɛ wɔn na wɔn bɛba. Na sɛ hmm. Ɛna akwadaa mfiti aseɛ mia kakra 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 mehwɛ akwadaa yi. Nti ɛduru pɛmpɛnsoɔ bi a papa no bɛɛ fie hɔ no, sika odii kan de brɛɛ no nyame anim 1 million. Ɔka sɛ ne wɔmfa nkɔ hospital. Ata no mahwɛ no amana kɔ anim kakra. Akyire yi ɔkɔba a sɛ yɛtwerɛ kra ayi aduro koraa sɛ wɔmmra wɔmmɛtɔ a anaasɛ wɔma no krataa bi sɛ wɔmfa mmra hospital a ɔtwerɛtwerɛ a wɔde ba a ebi koraa a wɔtua sɛ 500 a wɔbɛtua 250 ɛna so wɔtua 50 250 papa ɛwɔ anim ebi sii n'anim ɛma ɔdi ho yɛ akwasi no bɛbɛɛ de kɔkyerɛɛ no. Wo so deɛ na yɛka sɛ montua o. Bɛsɛ wɔkɔ hospital ne yɛtwerɛ aduro ma no sɛ ɔnkɔtɔ a. Ada nyinsɛn no deɛ aduro nko ara na wɔnom. Maame. Ada ɔnye mo yɛ. Ɔnyinsɛn no ɔni ahoɔden. Ne bɛyɛ mu wanya ayi papa biara wɔwo no nyina sɛ na no ɔte. Nti kar deɛ bi bae paa. Ɔwɔ bosome sɛn? Ɔwɔ bosome 8. Bosome 2 ne 4 days. Bosome 8. Ɛne sɛn? Na awɔtwe 2 ana? Na awɔtwe 2. Aha na 4 days. Ne wonya 9 months ne wie ana sa? Ɛna akwaraa no ɛni sɛ na no ɔte na dɔkta no ka kyerɛ ne sɛ. Afei koraa na ne hormones ne ne nneɛma bi ahyɛ ase a. Enti yɛn kakra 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 na Nyame abɔ akwadaa yi awo afa ne ho afa ne ba. Yɛn nyinaa di Nyame ase. Na nka mehu yɛ yi akwadaa deɛ sɛ ɔkɔ awoɔ so no wɔwo a na maame ne papa no ɔba kɔfo ɔbaa no a ɔnni sika no ɛdeɛn na ɛsɛ maame ne papa mo yɔ mo na ɛsɛ ka mohwɛ akwadaa no kakra kakra kakra. Ebi antumi amma mobɛba a ɛwɔ mu a na mode ebi aba ɛwɔ mu a na mode bi aba tɔ ebi koraa tumi ka sɛ wei deɛ ɛni m'ani m'ani awu o metumi anam sɛ yɛmfa sika na ɛkɔhwɛ fa wakoma na fa bɛto akwadaa no so ɛyɛ wɔ papa koraa wei mefrɛ no ka kyerɛ sɛ wo papa koraa gya afie hɔ ba ɔsɛ ɔni sika nti ka kyerɛ wo papa no ɔmmerɛ fie hɔ mɛhwɛ akwadaa no na ɔka kyerɛ ne papa ɔka kyerɛ me sɛ da no adeɛ kyee na papa no baa hɔ na ɔbɛhwɛɛ no ɔbɔ ma no just 200 na ɔde hyɛ akwadaa yi nsa so ho eti baa dwene kakra ɛha me ne sɛ Deɛ nti maa mekaa sɛ magye akwadaa no, mehuu sɛ ɛhwɛ no ntumi nkɔ yie. Papa yi, akwadaa yi nni sika. Maame ne papa yi nso ntumi nhwɛ akwadaa yi. Akwadaa yi nso so masɛe m'adeɛ sɛ megye biribi. Na ɔra deɛ ɛtɔ so mmienu nso so akwadaa yi meka kyerɛɛ ɔma ɔpapa sɛ wei ne ɔpapa mmerɛ me fie hɔ na me ne ɔmo ne nkitaho. Ɛna ampa ɔne ɔpapa ba ɛna meka kyerɛɛ no sɛ akwadaa no wanwie sukuu Wawo. Yɛn nyinaa nso firi Akua kurom. Pɛ sɛ ɔhaw biara ba bɛtɔ obiara so nti mesrɛ no wɔma no afidie, sika ne ntoma sɛdeɛ daakye akwadaa no pagya na mete no a, ɔno nso bɛnya afidie no ne sika no akɔ kɔsua adwuma na me nso maboa na agya mate me nana. Ɛna ɔpapa sɛ oh yɛ koraa yɛnim sɛ asɛdeɛ saa wɔ hɔ yɛbɛyɔ. Mese mate. Kwasiada yi a ɔkaa sɛ yɛkɔ asɔre bɛyɛ yi asɔre ɛkɔ yi na adeɛ ɔtɔ yɛ ne akwadaa yi mpaboa. Akwadaa yi mpaboa nko ara na ɔtɔɔe. Nneɛma a ɛwɔ akwadaa yi ho nyinaa sɛ ɔgye mu yɛ hospital ntaade a ɔbɛhyɛ akɔ maternity ɔnyem yɛ ataadeɛ biribi ada. Na nneɛma akwadaa yi nneɛma yɛ so kɔtɔɔ yɛ ansa na wobɔ no amaneɛ sɛ ɔmfa 2.5 mmra. Dabi akwadaa ne nneɛma no deɛ maa ne baa saa ne sɛ wɔkaa sɛ ɔduru ka yɛ ti a ɔbɛtɔ ataadeɛ ne mpaboa no ba na meka kyerɛ no sɛ Wonnim biribiara mu. Ɛna akwadaa no nso so, sɛ wotɔ atade pa ma no a, wɔbɛnyini anante nyinaa na ɛne no pɛ. Na wonsan nkɔtɔ nnɛ, woasan akɔtɔ kyena. Nti wotɔ papa prɛko a, ɛyɛ. Ɛna wote aseɛ. Ɛna mekɔtɔ. Wo ne no ka ma no te aseɛ. Ɔte aseɛ. Ɛna mede mekɔkɔtɔɔ adeɛ yi baeɛ. Ɛna meka. Akwasi, ɛyɛ nokorɛ saa? Ɔsɔ dabi. Ɔne wo anka hwee? Na wante Tena aseɛ. ase yie, tena ase yie. Wɔne wo anka amma woante aseɛ sɛ wontumi ntɔ atadeɛ ɛyɛ ayi. Na adɛn na wokɔtɔ wopɛ sɛ wotɔ atade woamma wo maame antɔ? Abarimaa a wasi so a wonwoo da. Oh yeah, like to me no me hu Hey. sɛ. Na bibia na like na ei Me hu akwasi. sɛ afei na asɛ mehyɛ abrabɔ no ase nti no nti sɛ bia biribiara na meyɛ dɛ meti ho kyerɛ ma me na ebi sɛ ebi koraa no wɔde ma ba wiase fine me nso mebɛkyekyere me deɛ. Yeah, san na wɔ me tirim. Ɛnyɛ sɛ bia biribiara na ɛsɛ meyɛ dɛ mma ne hunu anaa biribi saa. Woma maame hunu? No. Ɛyi daabi, ɛnyɛ biribiara na ɛwɔ sɛ wɔma maame hunu. Mhm, like me kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ bi a biribiara mesesei, biribiara mesesei. Ɛyɛ sɛ bi wɔ nso meyɛ dɛ me ara mede m'adwene yɛ dɛ yes ɛyɛ. Nti sɛ ne ba no koraa bɛka no koraa me ara meka kyerɛ no sɛ mɛfa kagye ti a sɛ mede kan kaeɛ no. Ɛnyɛ pam sensɛn na sensɛn o. Ɛnyɛ pam sensɛn. Ɛkuyɛ kurom ante. Nya abotrɛ wate. To chalk wate. Maame, ama bonsu ma memmra wo so. Na wo bɛ yi abɛɛma a wakɔ wɔ nwo da. Na na akora ne ntaade tom. Ɛdɛn na wanhwɛ saa nneɛma no nyinaa na wogya ma ɔno afa ɔno ara n'adwene. Kɔ wie akyire maame ara na ɛtɔɔyɛ. Madam. Aha. Me no, Me menyɛ. sɛ mewɔ ɔbaa adwoa. Ah, ɔbaa adwoa, me mete hɔ no, menyɛ obi a sɛbe wohu me traa saa. Me nso meyɛ premani no bi. Me menim deɛ wiase rekɔ, menim anibie ankasa. Woyɛ premani sɛ sɛn? Manfoɔ kɔ a, deɛ mmabaawa ɛkɔ a mekɔ bi, mmaayewa ɛkɔ a mekɔ bi, nti me menim sɛdeɛ abrabɔ no ɛsi teɛ. Mmerewa ɛkɔ a wokɔ, Saa, nketeesia me so menim kɔ. sɛdeɛ abrabɔ no si teɛ. Megyina mawu mamu 12, nti menim deɛ ɛrekɔ. Wote hɔ yi? Mete hɔ yi, mawu mamu 12, nti Wow! me menim deɛ abrabɔ no ayɛ dɛn, Ɛnneɛ deɛ wokɔ wodi ɛrekɔ. ka. Menim deɛ ɛrekɔ, Ɛyɛ menim deɛ nokorɛ. ɛyɛ, ɛna menim deɛ ɛnyɛ. Na hwɛ sɛdeɛ woayɛ wo tiri nwi. Ɛkyerɛ sɛ akwadaa no. Awɔ nyinaa mama me down, mama me down cut. Ɛkyerɛ sɛ akwadaa no, sɛbi wɔnni bi, nti me ne me wɔ papa sɔɔ ne mu ara. Dɔkta ka no, bisa sɛ ɛhɔ no na ɛyɛ sɛn. Dɔkta ka no, akwadaa no kɔdaa afigyaase. Wɔde no kɔtoo afigyaase no. Na ɛyɛ na wo na ɛyɛ sɛn, motua sɛn? Meka kyerɛ wo madam, tie hɔ no. Ɔɔdi ka akɔ no, me kunu maa no 2 million ɛna ɔde kɔɔyɛ. 2 million. Adeɛ kye yɛn a mekɔ no. Maame bɛnka ma no, ma ɔno anka. Adeɛ mentwa ntorɔ, adeɛ kye yɛn a mekɔ no, 3 million mede kɔ maa no, wɔ nisɛm Ɛyɛ boa. ɔba no na ɛde maa no bae. Wo ba no, bisa no, ɔno ara na ɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ, ɔse wama ɔmaame 3 million sɛ ɔmfa mmrɛ me. Nso wo ba a, woanka sɛ ɔno na ɛde bae. Woanka. Maame. Kasa! Na gyae sɛ wayɛ din a ɔte hɔnom no. Ɛnyɛ ɔno na ɛde baeɛ, ɛnyɛ Kwasi na ɛde baeɛ. Ɛyɛ ɔno a, ɛyɛ ɔno na ɛde baeɛ. Yɛabusu asɛm. Adɛn na deɛ wo maame reka no deɛ ɛnneɛ ɛnneɛ wonka? Adɛn na wo maame reka no deɛ ɛnneɛ ɛnneɛ wonka? Ama Bonsu. Adɛn na ɛnneɛ ɛnneɛ wonka? Ama Bonsu. Me deɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔbabaawa deɛ mewɔ bi wɔ me fie o. Apee. Papa bɛyi. Ah. Ma me sɛ mekɔ fie a mene ne kasa ne ba baa wɔnyem ɔto hyɛ me so boo me na maame yi gyina hɔ anka Aso ane. Akua Kuromante. Akua Wɔba me Kuromante. fie bɛdi matam na nka na baa koraa na nka mede bɔ wo tirim ma wo Ɛnka wo ba kyɛnkyii. nso nka me nso mɛpira no. Ah, kai Adɛn nti nkoa na wo ɔma da dua fam. na a- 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 na hɔ Ka wo no? da fam. Wommu hwee na wode nenam wɔn. Ɔda fam, ɔda fam na sɛ. So ɔkɔ deɛ ɔkɔbɔ ɔpemfoɔ no ɛna ɔkɔte hweeɛ. Na ne ba wo ba no deɛ wante anhwe. Ɔno deɛ wante Akua anhwe. Kuromante yɛ akasa gu microphone Wante mu. anhwe Na bi. wo firi wo Wo ba fie no wante anhwe. ɛɛba me me fie aba abɛbɔ Ɔba no atwɛdeɛ. ne deɛ nyɛ. Na wo Ne ba deɛ ne yɛ. kunu ɔde ne kɔ waju. Na nka obi deɛ bɛɛ ɔsɛ ɔka kyerɛ ɔba no sɛ wɔnyae Ante, na ɔno ne deɛ nyɛ. ante, ante. Na wo deɛ wo maame no yɛeɛ no ɛyɛ. Wo na wo Deɛ wo maame no yɛeɛ ɛyɛ. Ama Wo na wo Bonsu. seɛ so abɔ ka Ama fɔɔte. Bonsu Me kyɛ sika so aba wɔ ɛwɔ asɛm. ɛbo. Ɛbo Sika deɛ. aba wɔ ɛbo. Ɛno hwɛ a me maame ahwɛ me na ɛbo me maame 20 million ɛda hɔ na ɔde totɔ 40 ne. million. Busa wo ba no. 40. Busa wo ba no a ɔte hɔ no sɛ Ɛnti na ase menyɛ akwadaa wo na yɛ a ɛnyɛ ne mewɔ ba no. ɛka sɛ Ɛna no abɔ. ɔse, Mpaboa ɛnti na ɔtɔ ase ma me akwadaa nyinaa na matwa ɛnyɛ gu ne me ba phone no. so aba ase. Ɛnti na ase akwadaa na Ɛfiri ɛnyɛ ne sɛ ba no. mewoo no nyinaa watɔ ataadeɛ a me ba no ataadeɛ a ɛde kɔ asɔre baako ne mpaboa Ɛsɛ baako. womedi Me matam nso ma menkɔpa me ataadeɛ ma wo. me ma obi me Womedi ne ɔba no na matam ɛkasa ama me menkɔpa ma obi adeɛ me ne ma ɔba wo. no na ɛkasa me ne Ah! ɔba no ɛna ɛkasa ne ba no me maame 20 million da menyɛ mu yɛ nyinaa nneɛma a yɛtotɔ ma no 2 million Ante, pɛ ante, ante sɛ ɔbɔ two dua ma me. million Ma akwasi me de nkɔ ma sɛ akwasi so. mefa nkɔtotɔ nneɛma. Woka nyinaa na ase akwasi wɔnkasa wɔnkasa mekɔ akwasi so. Akwasi. Bɛmpa. Mama bɛmpa, bɛmma pa. Tena ase yie. Aso you are too relaxed. Tena ase yie na aba bɛɛ wo na anye mo no. Yeah. Wo na anye mo no. Yeah. Wogye tum sɛ wo na anye mo no. Yeah, megye tum. Ante, krakye wɔ no nye mo wɔ. N'anum kasa nyɛ. Ɛyɛ wɔn mu sa hɔ. Kasa ɛhwɛ microphone mu sa Nfa ne nhwɛ ha. N'anum kasa yɛ. Na wo w'anum kasa yɛ. Kasa bia. Wo w'anum kasa yɛ. Ama Bonsu. W'anum kura deɛ ebi wom kankankankankankan. W'anum ebi wom. Kankankankankan deɛ epi aba no. W'anum asɛm. Na meba bɛtɔ adeɛ ama wo. W'anum asɛm etimi tɔ fihyia. Eka akyerɛ wo. Ne nsɛm wɔ mo anum pa akua kuro. Ah, Ante, sɔre gyina hɔ na menhwɛ adeɛ. Yɛsɛ wo ho ɔfɛ pa ampa. Ahoɔfɛ deɛ ɔwɔ bi. Ah, ah, wo ho ɔfɛ, wo ho deɛ fɛ. Facebook mmerɛ o. Ante, wo so ayɛ dɛ? Anka atare no gu so. Ei! Na ɔba na kama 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 na wano yayaaya sɛ mesoa. Wano yayaaya sɛ mekɔdwa ne. Ɔya ne ho. Obi fa ne ho bɛyi. Ante, Na wo mefa ho. Wo mefa ho. Wo mefa ho. Wosuo baba ɔba deɛ ma wo bi pɛn. Wo gya no ka sɛ. Na wo tu ka sɛ wo ho ɔfɛ. Wo ho tiri so. Wo ho tiri so. Ɛnea wo maame na ne ho ɔtare. Me ma wo ma mu 12 wo maame wa wo bɛyɛ sɛ na yɛ na wie yɛ ɔde ne ma wo. Wo hwɛ deɛ me mɛto a mem kyerɛ wo wo anka. Ah kai. Ama Bonsu bra, ama ama Wo wo hye a wode nenam wiase no. Wobɛbrɛ paa ne nneɛma nso. Coco bitters made with herbs nkoa ne yɛde ayɛ. Drink responsibly. Ah, wo na abɛbrɛ. Wɔn deɛ wɔn ka wo na abɛbrɛ. Wogyina hɔ kura wo brɛ. Ewiase wo brɛ. Wobrɛ no ewiase. Wobɛbrɛ paa ne nneɛma nso. Wobɛ mekɔbɛ wo sɛ hɔ. Ante makɔ no hɔ da. Me kanyankopɔn kura bɛtua me ka. Sɛ ka te makɔ no hɔ nom sɛ ɔma me sika a. Gyina kwase ho. Ama bonsu adɛn. Ama sɛ asɛm no wobɛtumi aka sɛ ɔde bɔne a wonua mi awurade hwɛ yie Ama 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 wo ho ɔfɛ bɛnyɛ saa wosɔre gyina nkyɛ sɛ sɛ bi a woteɛ no oh woyɛ too beautiful. Wanya sɛn? Wadi mfie sɛn? 16 years. Wo ho ɔfɛ papa. Ah, mɛnkasa saa. Ɔbaa ne ho ɔfɛ nkasa. Ɛnyɛ wo na wobɛka obi abusua mu asɛm. Meme baba yi, kɔbɔɔtu kɔba ne wonyɛ ɔmaame yɛ amɛkyɛ no. Kɔbɔɔtu kɔba ɔmaame yɛ amɛkyɛ no. Ɔno na de ne ba baa yi abɛkye na yɛsɛ wɔmfa ɔmaame mɛsia na ɛsɛ yɛakyere ma. Wo na wɔpɛ ma tie no ma nka Ama. Mehyɛ me dan mu hyɛ me TV papa bi. Mehyɛ me dan mu hyɛ me TV papa bi. Ante. Ante ante. Ɛbɛkyerɛ ma mɛdi asɛm. Ante da no da ne wakyi na menhwɛ adeɛ da ne wakyi. Da ne wakyi. Ah. Ɛsɛ deɛ woka nyinaa ɛma o adeɛ bɛto. Ɛsɛ deɛ woka nyinaa yɛ wasɛ yɛ fidie. Ah maame. Ama bonsu wasɛ wobɛtɔ wasɛ yɛ fidie wobɛtɔ wasɛ afidie no afidie ne yɛde yɛ adwuma twe wakonnwa no brɛ mi na wansa mɛpa yɛ tv aka ho. Efie ntɔkwa wɔ hɔ aha nso so. Mete wo kasa bio mu a ama bonsu yɛn mo akɔ abɔnten. Wo na woyɛ kwadaa nyabotere ne tie de panimu ka. Ama bonsu mete wo kasa bio mu wo na ade asɛm no aba so mɛmo akɔ abɔnten. Yɛtumi anya kwan asiesie nkwadaa mmienu ntam. Woankyerɛ sɛ woyɛ baatan. Ɛdeɛn na woyɛ yi? Ne ba no bɛware deɛ ɔnkɔfaa kyakyani. Maame, memisaa w'asɛm. Nanso wo ho gye, ka w'ano tom. Ama Bonsu, nea meka no wate? Esei no, kasa no, woatu adeɛ no. Nea woka nyɛ, mebisa w'asɛm koraa kasa ɛma biem. Ana ayɛ saa? Baatan wawo ɛma mu 12. Wonyɛ baatan ketewa o. Ɛwɔ sɛ wokasa saa. Woyɛ baatan a ne mu odu. Saa bere nka wote hɔ ne yɛkɔ a ne yɛde abrɛ wo. Waka asɛm a m'ani agye. Mebɛkyɛ wo ntoma koraa. Mebɛkyɛ wo ntoma. Ah, mebɛkyɛ wo ntoma nnɛ yi a. Ɔbaa wa wo 12. Ɛyɛ asɛm ketewa. Mebɛkyɛ wo ntoma na ntoma yi deɛ woayɛ nti mennya mfa nkyɛ wo. Mɛnkasa biom gye sɛ mabisa wo asɛm. Ababaa yi na me so wɔmmɛgyina ha na ewiase nyinaa nhyɛ ne ho a ɛɛfɛ. Na memisa no sɛ ɛdeɛn na ɛwɔ ne ho nti a ɔka kyerɛ barima yi sɛ nyɛ ne so nam ɛne no. Gifty. Ma. Yɛ sɛ yɛaka kyerɛ wo sɛ wo ho ɔfɛ nti meboa. Ah? Yɛakeka dan w'akyi na mehwɛ ade pagya w'adeɛ no kɔ soro wo top no na menhwɛ shanku so no. Facebook fa mo mmra o. Ababaa yi a n'ano yayaaya no hwɛ ɛto egu n'akyi. Hips no nso deɛ emu trɛ kama. Na enu ama enu ayi ama ama mɛsi deɛ no daabi wei deɛ enu ama deɛ no deɛ daabi enu ama mɛsi deɛ no but wei nso so no ɛyɛ kama ɔde so ne ne deɛ. Wo ho ɔfɛ paa daa w'ani sei na menhwɛ adeɛ. W'anim ɔfɛ w'akyi ɛfɛ. Adɛn na akasa saa? Ɛno nti na aka kyerɛ bɛrima yi sɛ nyɛ ne so baa no. Maame na ɛkae. Maame bɛn? Akwasi maame. Akwasi maame na ɛkaa sɛn? Ɔse yɛkɔɔ fie na me maame kasa wieɛ no yɛreba no ɔse wo ba no ɔkyɛn me ba no anaa? Ɛna me nso me sɛ na Kwasi no ɔkyɛn me saa na meka manka sɛ nyɛ ne so baa no me. Woanka sɛ ɛnyɛ bɛrima yi. Yɛbɛtie audio no. Momma audio no nsu. Sɛ wo se woanka meboa. Woanka sɛ bɛrima yi nyɛ ne so baa no. Wokae anaa woanka ansa na yɛabɔ nee no? Sɛ ntɔkwa no ɛbaa mmienu. Ntɔkwa no ɛbaa mmienu. Woaka akyerɛ barima yi da sɛ nyɛ ne so baa no? Memmie m'ano koraa nka nkyerɛ no da. Barima a wada wo so ne wawo. Menhwɛ, me ne no nkasae. Me menkasa ne ne koraa da. Ɛyɛ ɔmaame na na me ne no reko. Ebi sɛ ɔmaame na ɛko ama no. Ntoma a ade baeɛ no yɛ ntoma material. Mempɛ fa kɔ. Na wakɔyi ntoma material no agu hɔ na ade high target mmiɛnsa agu rɔba mu rekyerɛkyerɛ amanfoɔ. Me maame akumaa huu. Me maame n'akumaa huu. Na wohuu sɛ ɛyɛ high target mmiɛnsa? Manhu. Na ɛsi dɛn woka? By, maame bi frɛɛ me, yɛfrɛ no Auntie a, ɔwɔ yɛ kurom hɔ. Mefiri hospital baeɛ, mekɔɔ hɔ na ɔse, eh, gyina hɔ, yɛnkasa ansa. Ɛnora, Obonsuo de ntoma asɛn ne baa mu fie ɔne Akwasi na mese wɔde ntoma mmienu yellow bi a ayɛ sɛ flower ɛna mm. blue bi saa ɛna wɔde ba na ɔse wɔ ha seesia na ɔde ntoma mmiɛnsa aba abɛkyerɛ me sɛ ɔde baeɛ ɔne wo maame sɛ mo mpɛ na me so ante ɔde ntoma mmienu ɛna ɛbaeɛ nti ntoma mmiɛnsa no a wokan deɛ mennim ho hwee nti yɛreba no na maame faa maa fie nti wɔfaa hɔ no ɛna ɛnyɛ ɔmaa ne me ɔfaa ɔbɔ nsuo fie ɛmfrɛ me ɔfaa ɔbɔ hɔ no nsuo ɔse ɛmfrɛ me ɔfaa hɔ no ɔse Hwan na saa de wɔbɔ nsuo no? Maame, wode wɔbɔ nsuo? Ɛsɛ adeɛ koraa watu nti mebisa wo asɛm koraa na woka a ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛte nti no yɛnhwɛ na ɛyɛ MC a mo bɛ connect no ma nyɛ saa wɔka biribi a yɛnte ade no to afiri mu wɔ akyire hɔ ɔbɔ nsuo na wodin dɛdɛɛdɛ sɛ hyɛ kyerɛ na wobae wonka nkyerɛ sɛ wode ɔbɔ nsuo yi hmm. ɔba atoa so yɛkɔe na da wɔ hɔnom na Eva maame hɔ hmm. na Kwasi papa nso te hɔ yɛkɔe na mmaa kyekyere nkyene Ɛna Kwasi nso afa akyire hɔ. Ɔkwasi faa hɔ na maa sɔlee so wɔɔfrɛ Akos nti asɛm a me maame kɔɔeɛ a wɔɔka no koraa wante bi. Me maame kɔɔeɛ na ɔsee adɛn nti na Anura Obonsuo de ntoma mmienu abrɛ me na adeɛ kyeeɛ ɔde ntoma mmiɛnsa agu rɔba mu de nenam ɛna wɔn te hɔ papafoɔ yi ne maame yi wɔn te hɔ na me maame reka sa nti wahu sɛ ɔpɛ sɛ ogu n'anim ase nti ɔno nso ɔmpɛ saa. Bɛ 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 hwɛ yɛahwɛ wawie but kɔtena ase na kasa gu microphone no mu tena ase susu sheki na mee no akwasi nso wo sheki nyinaa wɔhwɛ o akwasi akwasi ayi n'ani. Nti ɔkɔe na ɔse, Adɛn nti na nnora Obonsuo de ntoma mmienu aba na wɔde mmiɛnsa agu rɔba? Maame, akora yi to yi a wɔhyɛ kiko no nti na ah ɛde asɛm na aka asese yɛ Obonsuo wo se deɛ na twe ano. Me. Na ne ba no yere no nti twe a. Me se awadeɛ wei koraa deɛ me me ba no ware me ma num aduro koraa me de aduro bɛfra aduane mu ama no awu Ah. ɔware akwadaa no a Ah. ɛnea me Nkasa wala nkasa mu ano. me Ɔbɔ nsuo. Me. Ti deɛ meka nyinaa. Madam etuo bɛkɔ akɔtwerɛ deɛ twerɛ me ah na sɛ magye me koraa no a ɔno deɛ ɔpɛ me gye mu me da gɔta mu koraa no ɔpɛ me. Sɛdeɛ ɔdɔ ɔmaame no, saa na ɔno nso dɔ me. Ɛyɛ. Ɔnkɔfa buroni bɛrima ma no nware. Ɛyɛ asɛm a wokaa yei. Maame, woankasa yie. Wo ba no nso, ɛbɛtumi aba sɛ wɔne akwadaa wɔn dɔ wɔn ho. Na wakɔwaa no, deɛ wobɛka, waka no ɛbɛyɛ adwuma. Wode poison bɛfra aduane mu ama aba no adi awu. Ah. Wobɔ nsuo. Ama bɔ nsuo. Wobae sɛ bi a woteɛ me a na metaa pɛ mma wɔn bɔ di asɛm. Na wobae sɛ deɛ woteɛ na deɛ woyɛ yi. Wɔma yɛ sɛ koraa no kyɛ sɛ. Madam me ma ɔbaa na ah. mɛyɛ mi o. Mhm. Ɛhia me nso no, me ma pɛ me. Ɛyɛ sɛ ɔbɔ dua ma me. Wowɔ ha ɔnte atɛnni a wɔredi mi. Ɛyɛ. Ɛhia me nso, me ma pɛ me. Ɛyɛ. Wei wɔntee n'ano nyɛɛ me da. Ɛyɛ sɛ ɔbɔ dua mu, sɛ ɔbɔ dua mu. Abusuafoɔ yɛ mama kɔ aba ɛba Adom TV so ɛnɛ dwumadie no hmm ɛyɛ sɛ mmea koraa no afoforo me ae ama bonsu ɛna afei yɛafum waa yɛafum waa ne babaa ɛna ama bonsu nso ɛba bɛɛma abɛɛma na nkwadaa yi mmienu Akɔdi agobɔne ama akwadaa pue mu. Akwadaa no pue mu a, akwadaa no hwɛ mu no, nneɛma nkɔ yie nti anam so ama abaayewa yi wakasa tia barima yi, keka nsɛm ara sɛ ntoma koraa a barima yi de baa so wɔmfa nkyekyere akwadaa no. Ntoma no yɛ ɛ ɛ material deɛ no bi a, deɛ ɛsi aba bɛɛ Togofoɔ deɛ yi bi. Ɛyɛ no bi a, enti wɔnom mpɛ. Ɛna kyerɛ sɛ nsɛm no abɛpue ha a yɛatena so a, nsɛm akɛseɛ a abarimaa ne maame ɛreka no seesei no, ani anyan. Tita Mukutsu na tie sɛdeɛ nkɔmmɔ no si kɔ. Ama bɔ nsuo. Bɔ nsuo. Tena ase yie ma me. Yɛnhwɛ na yɛn connect ama bɔ nsu ne microphone no na maame wama maame yi aboto paa o. Ah, ada na akasa saa. Ah, wosua 16 years, wawo 12. Ah, fɛ no wawo baako o, wowo baako sɛ wohu sɛdeɛ ɛteɛ, wohu sɛdeɛ ɛteɛ. Sɔre bɛpa maame no akyɛw ntɛm koraa ansa ne atoa so. Wohwɛ na ɛnyɛ wo yam nsɔre, ɛyɛ wo yam de asɔre bra. Ɛnyɛ wo yam a ɛmɛ nsɔre, ɛnyɛ sɛ meka ayɛ nti na wobɛsɔre. Ɛnyɛ wo yam a mensɔ, ɛyɛ wo yam a sɔre bra na afei nkɔmmɔ no yɛntoa so. Na ɛsɛ yɛ wo yam. Wayɛ adeɛ Nyame nhyira wo. Ah, ɔma wɔ se koraa agu me. Sɔne sɔne nan sɔne nan sɔne nan a wɔma ɔnsɔre sɛ akwasi wankoa no wantum wɔ hɔ ahụ. Sɔ ne nan. Sɔ ne nan, sɔ ne nan, sɔ ne kotodwe. Nya me ba, wobɛnya ma ayɛ me. Ama osu. Obɛnya wo a na firi wo ba. Nokorɛ. Na firi wo ba. Obi bɛnya wo a. Na firi wo ba menkaa bi nkyɛɛ mu. Obi bɛnya wo a na firi wo ba. Ɛyɛ nokorɛ. Wo ba bɛtumi, wei kura wo nana o. Ɛda wo bɛyɛ ma tɔ me ho. Ah, fakyɛ no. Obi bɛnya wo a na firi wo ba. Fakyɛ, wasɔ wo nan. Ah, wasɔ wo nan. Na me ma Auntie Joyce anaa Mama Esi mɛpa kyɛw. Mema maamefoɔ mpanyinfoɔ yi mmienu ɛmɛsɔ wo nan ansa na wagye akwadaa no akyɛ wo paa atom. Wasɔ wo nan. Ɔyɛ ɔbaa wate aseɛ. Ɔno nso ɔba o. Ɔba. Ɔba. Hmm? Wo ba 16 wo deɛ wonuru baabi a o. Wo 12 no na abɛhunu sɛ yes. Anadwo pagya nan kuntu ɛyɛ nyɛ asɛm ketewa o. Wayɛ adeɛ maame ɛyɛ nyɛ yi se. Ama nsu afra wate. Hmm? Fa nsuo to wakoma so. Mema nsuo no mu anaa? Menkɔyi ntoma no mmara. Ntoma no deɛ ewia na nka mede ama wo. Wate? Mede apata wo. Wate? Ah, kɔ akoma to yam. Na gye akwa no atwe ɔpa to mu. Wo nana wɔ ne hɔ. Hmm? Wode akyɛ no. Hmm? Ka biribi kyerɛ no. Ah? Biribiara ni wo mu. Yo, yɛda ase. Bɛtena ase. Tena ase. Abusuafoɔ, hmm, nkɔmmɔ no ɛsɛ yɛ awo. Du baabi a wɔsɛ ma yɛpa kyɛw a, ɛyɛ ne nyinaa sɛ bɛyɛ a ɛde asomdwoeɛ ne nteaseɛ ne wɔdɔ ɛbɛba. Akwasi, de sɛ akwadaa no wogye tom sɛ akwadaa no ɔyɛ wo ba. Oh to me deɛ megye tom cause menka biribi saa sɛ bi anyɛ me ba na though beginning of it na ɔbɛka kyerɛ me no ma reject it yeah because as far as I'm na have affair nko ara deɛ there's no way sɛ sɛ me reject sɛ ɛnyɛ me ba na biribi saa yes but ɔno mu na ɛyɛ dɛ. Na abaayewa no wofaa no na nhunu sɛ ɔyɛ mmarima sɛm wahunu sɛ wofaa no ɔyɛ virgin na edi kan. Wo na ne ne daeɛ. Wo ne ɔbaa da na ɔyɛ virgin a wonim. Ɔnyɛ virgin a wonim. Although na ɔnyɛ bia. Ɔbaa na ayɛ virgin. Tena ase. Sɛ no ayɛ a wohwɛ me. Hwɛ ayi nim. Wohyia akwasi na ayɛ virgin. Mm, waka nokorɛ. Mene na mepɛ nipa nokwarefoɔ o. Ɔbɛka saa na meyɛ virgin na afei akɔfa ntɔkwa aba. Wɔse na ɔnyɛ virgin. Wo nso waka nokorɛ. Na ɛyɛ captain no, wohunu sɛ biribi wɔ wɔn ntam anaa? Oh, to me ne deɛ, na menhu but na ɛyɛ atesɛm. Na wote? Yes, and though menhyɛ da mfa atesɛm nka me life ho. Yes, menhyɛ da mfa atesɛm. Ebi wɔ hɔ a, mewɔ Kumasi ase no, wɔn wɔ hɔ nom. Obi tumi frɛ me o, mahu wo yere wɔ ha sei ne sei o, ofiri ase. Ɛnnɛ yɛ nnɛ. Frɛ obi, na nokwasɛm sɛ Nhyira FM emu yɛ dzen ankasa. Me maame m'adeɛ nyinaa Queen Eleanor the first, Mama Efe Amanɔ ah Amanɔ Nyame baabi a wɔ biaa Queen ɔsoro wɔnka ho na wɔnhyira wo, wo ne Agya Amanɔ kama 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 ɛmfa ɛma yɛn ɛnɛ mewɔ nkɔ. Ɛnyɛ agorɔ. Mmarima mmienu, obi ne ɔpapa. Na kwan bi ɔbaa bi de wɔn afa soɔ no, nokwasɛm, na ɛnna yɛbɛtie ɔbaa no nso, na yɛahyɛ neɛ ɛwɔ mu. Ti kan na ɛsɛ no nso. Yɛswimi dwumadie no live Facebook, wobɛtumi de akyire wɔ hɔ de ama yɛn. TikTok ɛdeda mu wɔ hɔ. Nhyira TV, wokɔ YouTube a, Nhyira TV ɛdɛm dikadikadikadikadika, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛ a yɛasɔ mu koraa no subscribe to yɛ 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 page no Nhyira TV. Dwumadie bi a ɛkɔ so wɔ hɔ biara no, wobɛtumi anya na wadi akyire wɔ hɔ na wode ama yɛn. Ae. Na Albert Ɔsɛe Poku ɛwɔ ha, Agya Albert, Agya Agya Poku. Albert deɛ sɛ Ah papa deɛ wati fie aduru da so deɛ Albert. Mm. ah deɛ wati fie aduru yi. Albert deɛ mmeranteɛ no deɛ o. Albert no wadi mfie sɛn? 56 mm nkɔ obi asa maame ma mefe ɔkyɛn o ah 56 maame ma abɔkɔ 65 ah 56 bɛ ɔti nyi dwene ne nti no menim sɛ bi a na wo fie kɔ anim ɛgya sɛ pokuo yi Ɛɛ awiei atea ɛna wo a woakyekyere de afiri atia dwaben meboa dwaben kwan so atia ɛna waba wo ne wo ba yi ɛdeɛ na mode nam awia yi. Mebaeɛ a mekuta de bɔne nso mekuta de bɔne ɛne sɛ me ba ne aberante yi na agya wuli ma me deɛ meda mada asɛm mesɔre so na mekɔ mafuo ma mekɔ mekuani na me ba yi mu ara na abaayewa bi na ɔkɔ sukuu wɔ Akyena kurom. Na abaayewa no se ɛfa afuru. Na ɔfa afuru no, already no me yere me yere hunu sɛ me ba yi ne abaayewa bi ɛrenantenanteɛ bi a ɛyɛ mpratwe mu. Nti me yere kɔɔ abaayewa ne nana hɔ. Saa ta na ne nana te ase. Ɛna ɔde kɔtoo n'anim sɛ me ba no kɔ sukuu. Nti sɛ Wɔnkasa nkyerɛ ne ba no na ne ba no ntwe ne ho mfiri me ba yi ho. Na sɛ mete a, menhwɛ ne ba no sukuu. Megyaa no hwɛ. Enti wɔnkasa nkyerɛ ne ba no. Abaayewa no firi dɛm pie yi ara, kwasi asɛm na aka kyerɛ me no, ɔka kyerɛ me yere saa. Didi mmiri atɛm pa saa na ɔpam me yere. Hwan na ɛkaa saa? Abaayewa no, ɛyɛ Priscilla no. Ɔde sɛe Priscilla. Yɛfrɛ no Afia Mmɔlɔba mu. Ei! Agya nya aboterɛ pakyɛw. Saa na yɛfrɛ no atia. Afia deɛ? Mmɔlɔba mu. Adɛn na motumi to nnipa a sɛbe wɔn maame anyem no bosome nkono mmɔɔro ba mu? Sɛ ɛhɔ no, baabi a wɔte no, na ɔno a wɔte so no, saa na yɛfrɛ hɔ wɔ Atia. Ante baabi a ɔteɛ no, hɔ de mmɔɔro ba mu. Ɛna mode aka ne din ho. Nti wokɔ wokɔ a Peninsula no koraa de bebree nim sɛ saa na yɛfrɛ no. Afia mmɔɔro ba mu. Ɛnna woduru hɔ no abɔ din a akwadaa ketewa bi koraa bɛhu no. Kwadaa ketewa bi a ɛda ne soɔ no no, agya toa so. Na ɔdidii mmere atɛm no, na mmere ɛbaeɛ na ɔbɛbɔ me amaneɛ. Na me nso, ɛnyɛ hwee gya ama no nka. Na akwadaa wonim sɛdeɛ ne suban si teɛ wɔ kuro yi mu, ɛna wokɔka saa asɛm amena bɛdi w'atɛm. Agya amena ka. Ɔkɔwoeɛ no, afei wɔse ɔne mba yi na awoɔ. Ah, obi ade akɔma bɛrima foforɔ ɛne bɛrima ada bɛrima n'akyi a ɔkɔ wo wie a ɔsɛ ɔne mba yi hmm. ebisa mba yi ɔgye tom sɛ ɔde n'asan da nti okie nti ɔde maa pɛ baako no ne maame ampene waanye ɛna ɔsan dan n'ani de brɛ mba yi nti hɔ no nam so ɛnyɛ hwee wɔnya awo nipa nti sɛ yɛ wu awo ɛnyɛ wu awo fa no bra Agya, yɛbɛhwɛ no. Mempɛ nnipa nhoma nso. Ne soa no mu nyinaa mekɔɔ mu hɔ. Abaayewa ba tumi bɛdidi m'atɛm me ne me yere. Nyɛ asɛm ketewa o. Mm. Tumi bɛdidi. Ɛyɛ abaayewa no. Abaayewa no tumi bɛdidi me ne me yere atɛm basa basa basa. Ah, na ɛde adena yi na mɛkɔbɔ ne soa no amaneɛ. Ne soa no kaa ntentam. Still atɛmdidie no na ɛkɔ so. Nti n'ano yɛɛ yi me naawɔtwe ne nnɛ. Akwadaa no pɔn sukuu no ɔbaa yɛ hɔ nom. Agya nkurɔfo hu koraa ba hɔ nom. Me nananom kɔɛ sɛ nkurɔfo hu ba hɔ. Mentumi mpam wɔn, wɔn yɛ nipa. Na me nana ba me hɔ a mentumi apam no, mentumi mpam no. Akwadaa no wɔ yɛ hɔ. Efiada, Memeneda, Kwasiada anwummerɛ na ayie nso wɔ hɔ. Nti Kwasiada na yɛkɔbɔ nso. Nti anwummerɛ na meyere agu aduane so. Ogu so gu aduane so na abaayewa no baeɛ. Kɛ, Murphy asɔre bɛse menkɔ. Ɛna me sɛ o, m'ani nnidi nwie. Didi wie a na ade no kɔ. Ɔse dabi dabi dabi. Na me sɛ o, wo deɛ kɔ na wo da sɛ akwadaa no aba. Didi wie a, me ara mede akwadaa no bɛba. Berɛ a ɔbue n'ano a, kwasia mpanin. Na me sɛ ah, Murphy ada wo baa sɛ wobɛdidi m'atɛm anaa? Nti maame ba abaayewa bɔɔ no. Ɛyɛ a Priscilla no. Priscilla no. Ɛna edi wo atam saa. Maame ba. Sɛ wɔyɛ dɛn? Sɛ mese wɔntena ase, akwadaa no ntena ase nnidi nti. Di m'atɛm. Afei me ba abaayewa no bɔɔ no. Nti yɛhu yɛ sɛ ɔmaame nso di mmirika. Na ɔnni, ɔmaame no nni baabiara o. Sɛ kwan bɛn na ɔmaame no faa so tee o, sɛ kwan bɛn so o. Ɔmaame no di mmirika ba, wammisa hwee. Me ba abaayewa no nso ba hyɛ n'akyi, ne su wom. Paa na su nam so afra pono mu. Nam so ɔnyae. Afei atɛmdidie firi abaayewa yi, atwafoɔ asefoɔ, abɔdamfoɔ asefoɔ, yarefoɔ asefoɔ. Ah! Adɛn? Deɛ ɛdi kan nso, ɛyi me ba baako, ɔyare adwenemuhaw kakra. Ama hwɛ ne sɛ akwadaa nkora wɔ nkran sie a wɔdi ne paa. Kyɛ sɛ no nko ara ho nti, ɛnya asomdwoeɛ koraa. Atɛmdidie, abɔdamfoɔ asefoɔ, me mma mba medi ayarefoɔ aduane. Ah! Mewɔ danseni sisiiɛ yi a moka sɛ memfrɛ danseni no a, mɛfrɛ no ama mo ne no akasa. Nsɛm a akwadaa no kekaeɛ no nyɛ asɛm ketewa. Ɛna no ɔde kɔeɛ. Enti medaeɛ na mese no, dabi, ɛnsene me tirim. Akwadaa no, sɛ ɔgye di sɛ me ba no no deɛ a, ɛwɔ sɛ ɔma mehunu. Sɛ ɛnyɛ me ba yi ba no na sɛ ɔne barima foforɔ bi na ɛwo no a, ɔnkɔ. Na kyerɛ sɛ me ba yi koraa, memma no nkɔ ne ho. Akwadaa no nso, me nso menkɔ ne ho. Me yere nkɔ ne ho, me busuani biara memma no nkɔ ne ho. Na mede baeɛ sɛ momfrɛ no na mommisa no ma me. Sɛ akwadaa no ɔgye tom sɛ me ba yi ne ba no no deɛ a, akwadaa no ɔba me nkyɛn a, ɔntia break kakra. Mm, ɔntiatia break. Na deɛ ɔyɛ me no ano ɔhye. Ano ɔhye adɛn? Wommɛn me. Ah. Wosɔre di m'atɛm basabasa. Wo maame koraa no, ɔyɛ akwadaa ketekete wɔ m'anim. Didi m'atɛm saa adɛn? Me nso menkaa ho. Ɔmaame no nso saa atɛmdidie ne wiaboreɛ. Ɔmaame no koraa wabɔ dua, dua no da hɔ sisi a Wabɔ wo wo dua? Wabɔ me me dua. Dua no da hɔ sisi yɛ a wanane. Ne ba no nso bɔɔ dua ɛna ayi sister bi wɔ akyi hɔ kɔm ɛna ɔfrɛɛ no sɛ dabi deɛ ɔreyɛ no ɛmmoa nti ɔmmɛdan dua no mma adeɛ nkye so ɛna sister no yɛɛ yɛ ara na ɔbɛdaneeɛ. Nti agya, deɛ nti a wode asɛm no nyinaa ba ne sɛ wobɛyɛ kɔfa abaayewa bi ne no anyem awo. Yɛde nyinsɛn no abɛhyɛ mo. Nyinsɛn a wɔde baeɛ mogye yɛ anaa moannye? Me deɛ mese mempɛ kasa, sɛ ɛyɛ ɔno oo, sɛ ɛnyɛ ɔno oo, mempɛ nipa so manso no, fa no bra. Akwadaa wanya mfie sɛ deɛ wawo no no. Wanya mfie nsia. Na sɛ akwadaa no anyini. Wanyini. Sɛ sɛ wonim wɔ akwadaa no wɔde no tutu abɛ. Sisi a me ne wo kasa yi, me nana no de no wɔ abɛtutu ase a wɔretutu abɛ sisi yɛ yi. Me ne wo kasa yi, wɔwɔ abɛtutu ase. Akwadaa no nkɔ sukuu. Akwadaa no nkɔ sukuu. Sɛ mo na wɔsɛ mo hyɛ akwadaa no. Akwadaa no kɔ sukuu. Mbɛ kɔbɔ akwadaa no ka 1005. Ah. Kɔtu sukuu. Maame no sɛ da wɔmpene. Na ohia sɛ da biara 200 cedis. Mo de brɛ no. Ɔnkɔtua nto social welfare no nkɔgye. Ɔnkɔ sɛ sɛe. Sɛ sɛ ɔde ayi me bɛyi kɔ social Ɛkɔ hɔ. welfare ɛne yɛfrɛ yɛn yɛfrɛ yɛ ka nsɛm no nyinaa koraa ɔma akwadaa no koraa pa yɛ kyɛw sɛ adeɛ nti na ayi papa panimu ne ne yere deɛ wosɔre a wokɔdidi wɔn atɛm ɔpa yɛ kyɛw ama wɔn kasa kyerɛ akwadaa no akwadaa no antie kyɛ sɛ akwadaa no menim nipa a ɔbɛtu no fo a ɔbɛfa N'ani so ɔhye. kyɛ sɛ wɔne ɔmaame no nyinaa ɛmu hwehwehwehwehwe kurom hɔ sɛ ɔsi a wobɛte wɔn din Ɛyɛ atia kurom hɔ. Atia kurom hɔ. Wɔn mu hwee atɛmdidie woyɛ hwan woka na ɔbɛyɛ wo woyɛ hwan woka na ɔbɛyɛ wo nti mesuro no koraa mesuro no. Na wo ba akɔfa aba sɛ wo ba na akɔfa aba. Saa atɛmdidie basabasabasa adɛn me nso menkaa wo memmɛsra wo awareɛ maa me ba wosɔre na adi m'atɛm wosɔre na adi m'atɛm. Adidi atɛm no ɛhɔ ne asɛm no ɛsi a wɔbɔ wo dua yɛ dua da hɔ mo nane. Ɔmaame no sɛ ɔnane abaayewa no deɛ wadane deɛ no anwummerɛ no na ayi no ɔmaame deɛ ɔsɛ ɔnane. Wokɔ sɔɔ so anaa na wɔbɔ wo dua no. Dabi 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 dabi. Na dua no ɛso nyinasoɔ ne sɛn? Ɛso nyinasoɔ ne sɛ akwadaa no aba fie hɔ na abɛdidi hɔ no a mekaa sɛ Ɔnkɔ, na ɔda sɛ akwadaa no bɛba no, ɛno ani. Akwadaa no sɛ maa mo ba. As, te sɛ me nwanwa koraa. Wo ara wo na na abɛdidi wo fie. Na ɔdi m'atɛm no. Ɛno ho duabɔ. Ɛno ho duabɔ ne atɛm. Ee, papa ɛnneɛ woahyia. Nkwanhyia kɛseɛ Na ɛyɛ a na nsɛm no bebree wɔ hɔ a, wɔabɛtra ka no dɛdɛɛdɛ. Ewiase obi ne obi nya asɛm a, wɔ ɔno ɔkɔ ɔka deɛ ɛbɛyɛ dɛ ne yɛabɔ n'aba soɔ. Wofrɛ second one no ba a, wobɛhu sɛ wei ɔdi fɔ. Nti saa na ɛteɛ. Wo na wodi kan na ade w'asɛm aba. Mpɛn pii no yɛ a na yɛn yɛ no, wo a wobɛdi kan a wode wo case bɛba no, yɛgyina w'akyi. Firi sɛ sɛ woadwene yɛn ho na woahunu nea ɛwɔ yɛn mu na wonim sɛ yɛbɛtumi aboa woɔ nti na ade asɛm no aba. Na yɛfrɛ afanu no ba na nsɛm a ɔka baako mmienu yɛhu sɛ wodi fɔ a, ɛno nso ɛbɛma ahu sɛ wodi fɔ. Ɔba no wɔ ha, nti mɛkɔ ne nkyɛn, ɔno na ɔkɔfaa ne baa, ɛna ɔne no nanteeɛ. Ɛ, yɛnim nea enti a wakɔfa ɔbaa, na ano ɔbaa wɔ hɔ na ɔbaa no anyem, na ɔde nyinsɛn no akɔma obi foforɔ. Edmond, ɛte sɛn? Wo ho yɛ? Woadi mfie sɛn? Oh, 26 years. 20 sɛn? 26. 26. Okay. Maame ne bɛrima no nwie sɛ ɔmo nka asɛm a mɛtumi abisa no nti nya aboterɛ ansa. Agya, 26 ɛna wanya. Ɛɛ Priscilla no hyia no hene? Mehyia no wɔ Atia hɔ no a, me ne no na ɛwɔ kurom hɔ. Atia hɔ no a, ɛna wohyiaa no? Na wonkɔ sukuu? Na mekɔ sukuu. Sukuu bɛn? Akyena. Ɛna na wokɔ? Akyena senior high. Ɛna na wokɔ Akyena kurom? Akyena kurom. Ɛna na akɔ sukuu. Ɛhɔ na ade hyia ɔbaa no? Dabi. Mehyia no wɔ Atia. But na ɔno nso nkɔ sukuu? Na ɔno na ɔkɔ sukuu. Ɛwɔ ɔno sɛ at that time na ɔwɔ JHS. Aha. Ɛna mede huu no. Ɛna wohyiaa no. Ɛna wode paa asɛm too n'anim. Edmond, wo papa wɔ ha. School ni abɛɛ ma ɛsɛ sɛ na akwadaa no wɔ six years o. Eti ɛti six no mfiri 26 no. Na so no 20 no kura no onyaa na bɛyɛ 19 mu hɔ na 19 year old boy a ɔkɔ school na ɔkɔ pɛ ɔbaa krakye. Ah ɛna wo se ne pɛ na ne ne starte sɛ mo nante meboa mo tu anamɔn hmm wasere Edmond m'ani abere nyɛ sedeɛ o firi sɛ wo wo nti ɛna ɛnɛ sɛbi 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 yɛde wo papa yɛ twe apea ɛna yɛde twi ɛse anɔpa awia nwummerɛ Papa yi wɔte hɔ wɔnim ho hwee wokɔ pɛɛ wo ba wɔnni wakyi ɛnso ɛnɛ ɛho nnuaburo nyina wɔte hɔ yɛabɔ no dua nti mɛtena ha mɛsere da bia mo kɔfa ba a na awofoɔ no yɛn ne yɛte ho mpentenkwa ah wokɔ hyiaa no no ɛna ahyɛ ase sɛ wo ne ne twe mpena meboa ɛna nyinsɛn baayɛ nyinsɛn no baayɛ wogye yɛ anaa woanye. Ɔmaame no a ɔmanfa ammɛto m'anim ɔde kɔmaa barima foforɔ. Nti mewɔ hɔ ara na ɔmaame no baa me hɔ bɛka kyerɛɛ me sɛ ne ba no nyem na wɔde akɔto Ante Benewa, boy no a wɔde kɔmaa no, ne ba no din de Eric, ɔmaame no din de Benewa, wɔde akɔto boy no anim. Na wɔde kɔtoo boy no anim no, ɔmaame no se me maba n'anim aba abɛka kyerɛ no sɛ nyinsɛn no yɛ mea nti menkɔ hɔ nkɔyi m'ano sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ mea. Ɛnte saa a, ɔbɛfiri nsuo abɔ me dua aku me. Nti ɔkaa saa asɛm no, mampɛ ammua ɛfiri sɛ menkɔɔ maame no hɔ nkɔka nkyerɛɛ no sɛ me ne wo na ɛnyem. Nti hwɛ na wanyɛ nyinsɛn no. Woankɔ ankɔka saa, na ɛyɛ dɛn na wɔde saa ntorɔ kɛseɛ wei ato wo so sɛ wo aba sɛ nyinsɛn no yɛ wo dea? Mennim ade korɔ nti a. Hwan na ɛkaa saa asɛm no? Ɛɛ, girl no maame na ɛba bɛka kyerɛɛ me. Sɛ wowɔ aba sɛ nyinsɛn no yɛ wo dea. Ɔse wɔn de kɔtoo ɛɛ girl no, boy no, boy no a wɔn de kɔtoo n'anim no. Wɔn de kɔtoo n'anim no, maame no se nyinsɛn no, me maba ne ɔmaame. Boy no maame. Ɛhɛn, ɛse me maba ɔno no hɔ aba abɛka kyerɛ no sɛ nyinsɛn no yɛ mea. Na ɛyɛ nokorɛ sɛ wokɔɔ hɔ? Mankɔ hɔ ankɔka hwee. Nti ɔbɛkaa sɛ sɛ mankɔyi m'ano a ɔbɛbu me dua no. Mampɛ ammua because menkaa hwee nti no, menim sɛ ɔbɔ me dua a, ɛnya me nti mampɛ ammua. Nti mewɔ mu hɔnom ara na akoraa no ɔwoeɛ, girl no woeɛ, ɔwoeɛ na ababaawa no frɛɛ me sɛ wawo na ɔwoeɛ no akoraa no sɛ me nti memmra na mmɛhwɛ. Nti yɛn maame frɛɛ me nua baako, Augustine, sɛ ɔnka me ho na ɔnkɔgya me. Yɛkɔeɛ na ɛyɛ nokorɛ, ɛsɛ no wawo no agya. Yɛkɔgyinagyina hɔ ara na Yɛmaa no sika na yɛsan firi hɔ kɔɔe. Nti ɛmaa no yɛɛ sɛ akwadaa no mba nti menhwɛ no. Ɛna meyɛɛ sɛ o, me deɛ mentumi nhwɛ akwadaa wɔ abere ko a nyinsɛn no wonyem yɛ wamfa anyɛ dɛ wamfa ammrɛ me nti no saa deɛ. Na wokɔhwɛ akwadaa no ɔsɛ wo anaa no ɔnsɛ wo? O akwadaa no deɛ mehu akwadaa no ɔyɛ me ba. Saa? Ɛɛ ɔsɛ me. Ah! Edmond ba akwadaa no sɛ o. Ɛna wo se yɛamfa nyinsɛn no ammrɛ wo nti wonhyɛ akwadaa no. Oh, ɔmo amfa ammrɛ me ɛno nti no but ɔmo saa de baeɛ ɔmo de baeɛ no deɛ mehwɛ akwadaa no a bosome biara no mekɔtua ne sika ɛwɔ welfare ɔde me kɔ welfare nti bosome biara mekɔtua sika nto welfare. Sɛn na ɛyɛ a wode kɔ? Ɛɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ sɛ mentua 300 but. Bosome biara? Mentua 300. But meyɛɛ sɛ m'ahoɔden wɔ fam nti 200. Na na wode kɔ? 200 na mede kɔ. Mm. Mm. Na wotua sika wei ɛyɛ dɛn ɛna sɛbisɛbi emu efiri hɔ ɛho adidi atɛm yɛdi w'atɛm aa kwadaa no koraa nyini yɛ wɔɔba wo nkyɛn a yɛsi yɛ mpene. Mm, na ɔsɛ ɔma ne ma me nkyɛn. Ɛdeɛ ntia? Minima rekura ntia. Sika no wogyae tua anaa? Metua. Metua this month yi na ɛnkɔɛ because of deɛ wɔyɛ nti ama me nkɔtua this month yi deɛ last month mekɔtuaɛ. Bosome yi pɛ? Bosome yi Woyɛ sure sɛ bosome yi pɛ na wamfa sika nkɔɛ? Ɛɛ bosome yi na memfa nkɔɛ. Nti fii sɛ yɛwo akwadaa no bɛto hɔ bɛsi ɛyɛ buronya yi buronya atwaa mu yi wotua sika no abɛsi saa berɛ no? Metua. Wo neɛ woayɛ adeɛ. Wow. Hey. Ah, ɛmɛ nkoraa no ɔmma kwan koraa a akoraa no tumi ba me hɔ bɛdi akwama wakɔtotɔ ne sukuu ho nnoɔma metotɔ nnoɔma ma ne nyinaa no mewɔ ho evidence wɔ ha. Nnoɔma a wototɔ nnoɔma a metotɔ ma nyinaa evidence ma menhwɛ wɔ hene watwerɛ gu krataa so anaasɛ wɔ hene metwa to phone so ɔde to krataa so phone so asɛm deɛ ɛyɛ wowo na woyɛ tutɔ nnoɔma ma akwadaa no wɔyɛ abaayewa anaa bɛrima. Ɔmaa kwan a ɔbae, sukuu mpaboa mmaako mmaako five na ɔse ne sukuu bag asɛe, metɔɔ foforɔ maa no, tɔɔ vest, panty, Eti sɛ woyɛ saa nneɛma wei nyinaa sɛ woate ase sɛ ɛno nsɛm a wabɛka no. Mama mepaakyɛ o. Aha. Me ba no a me deɛ ɔdi wei akyi ɔkɔ mɔni mɔ ɛyi St Monica's wɔ Mampong. Okay. Nti aban no mɛyɛ sɛ ɔma teacher training allowance no. Nti ne deɛ baayɛ koraa no wamfa baako koraa anka n'ano. Wɔde totɔɔ ntaadeɛ ne mpaboa. N'allowance no. Ah, wɔde totɔ ntaadeɛ ne mpaboa de brɛɛ akwadaa no. Ama akwadaa no deɛ da a wɔde brɛɛ no, me mete hɔ bi. Ɛna me me mma no te hɔ, me mma no nnamfofoɔ wɔ hɔnom. Ɛna ɔkɔfrɛɛ abaayewa no, Afia no. Ɔkɔfrɛɛ no de hyɛɛ ne nsam sɛ, ɛɛ Maame Kwadu, ɛyi, m'Afia ntaadeɛ nie, gye na fa ma akwadaa no. Ɛne mpaboa, ntaadeɛ. Akyire yi akwadaa no, m'Afia no frɛɛ me a, ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ntomago ntomago wɔ yi a ayi maame kwadu kwasi saa brɛ no wɔn nso dabra wayɛ adeɛ saa na afra akora ntoma no yɛ ntomago wɔsɛ ntomago ntomago sɛ ntaadeɛ no ntaadeɛ a ɔtɔ brɛ no no yɛ ntomago ntomago mo nso mo ntumi ntɔ bi ma akwadaa yi akwadaa yi kɔhwɛ a ntaade bɛɛ saa na mo de kɔɔyɛ sɛ nkwadaa ntaadeɛ na ɛdɛ na ɔsɛ ntomago ntomago ɛne sukuu prince na ne maame na ɛka saa dabi prince na ankasa wɔn na sɛ ntomago ntomago wɔn ankasa na ɛka saa asɛm mo nso mo ntumi ntɔ bi ma akwadaa yi. Ah. Wontumi tɔ bi ma nkwadaa yi. Mm. Me a mede mba kɔɔ sukuu koraa no, allowance bae koraa, manhunu ani sɛ sika no sei a na ɔnyaeɛ anaasɛ sei na ɔnyaeɛ. Ah. Mm. Na sɛ wo ba yi sika ɔbɛnya biara no, wɔde hwɛ wɔn mo. Ɛnso wɔn ani nsɔ. Wɔn ani nsɔ. Adeɛ nso de ma akwadaa no a, ɔnhwɛ no yie, sukuu bag a ɔnfa ma no. Yɛnkɔ ahoma no so. Na wɔsɛ eh, baage no. Mese baage akwadaa no, ɔde wohu akwadaa no sɛ ɔkɔ oh. sukuu, abɛka sɛ ɔkɔ afu. Wɔyɛ abaayaa. Abaayaa. Onni ne ni. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Priscilla maame yɛne no nkasa. Priscilla maame, eh, hello. Nyina sɛn? Abena. Abena yoo. Eh, yɛbɛkɔ so na yɛagye Ɛɛ, na ɔno nso ne nyiano. Sobo a ɛnnɛ wo ne wo papa mode yere maame yi ne ne ba yi, sɛ ɛyɛ nokorɛ saa a, sɛ mohwɛ akwadaa no ne hyɛ paa, ɛna ne nyinaa akyi no, maame no san bɛdi mo atɛm yɛ mo saa a, yɛbɛhunu nea mo nso moayɛ. Aane, yɛbɛfrɛ no na yɛahunu nea mo nso so moayɛ, baabi a mo nso so modi fɔ wɔ, na yɛahwɛ baabi a nokorɛ no wɔ no, na yɛde deɛ ɛda ato deɛ ɛda. Na yɛgu so ara, Mister Ofori, bɔ mmɔden ara na maame no ahoma yɛafrɛ no asi so, na aka te sesiaa yi, nti yɛresan afrɛ biom na yɛahwɛ. Nti paapa yi sɛ, deɛ nti paa na mode case no baeɛ, na maame no ba a mede soboɔ no ayere no. Deɛ nti a mebaeɛ ne sɛ, akwadaa no, sɛ ɔgye di sɛ ɔne me ba yi na ɛwoo no deɛ a, ɔmma kwan na mente me nana. Na me akwadaa yi, Pɛ sɛ wote akwadaa no. mete akwadaa no ɛfiri ne nkyɛn. Na akwadaa no firi ne nkyɛn deɛ ama sum bɛdwo me. Sɛ ne deɛ ɔbɛdi biara no, Ɔmo ha m'adwene. me m'asɛm. Deɛ ɔbɛdi biara m'asɛm, deɛ ɔbɛhyɛ biara yɛ m'asɛm. Na ɔmma mmɛha m'adwene na menya m'asomdwoeɛ ntena ase. Atɛmdidie no ɛdɔɔso. Mm. Ɛden abusua ɛɛ yɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne maame no yɛne no adi nkɔmmɔ na yɛahwɛ ɛɛ maame abena hello maame abena maame mi ma ɛba nhyira fm so. Metie mo. Dawuro mo wo din no yɛ dɛn abena meboa. Yoo ɔbaa abena ɛɛ mefrɛ wo awie yɛ nyɛ bɔne ɛbɔne koraa yɛ kura mu ɛne sɛn ewiase yi yɛwɔ kwan yɛfa so ɛbɔ obiara din sɛ yɛbɔ odin din papa a yɛ a na yɛ nhyira yɛbɔ odin nso na ɛnyɛ a yɛ a na sɛbi sɛbi deɛ ɛbatabata ho no ɛnyɛ obiara wɔ sɛdeɛ wɔdwene de fa wo ho. Eh, Albert Osei Poku wɔ ha seyɛ a wɔde wo ne wo ba Priscilla wɔde mo aba Nhyira FM ha. Nea wɔn ka nyinaa ne sɛ ɔ, ne ba ne wo ba no awo, na kwan a sɛbi baatan wode wɔ ɛ, ɔno papa yi, agya yi nam soɔ atia mmɔnten soɔ no, nokwasɛm ɛne anyan ti ne ɛfrɛ woɔ no. Yɛnnim sɛdeɛ nokorɛ no a ɛwɔ mu no teɛ. Ma yɛnhunu nea asi ankasa. Me nka. Wote deɛ na meyɛ. Mepatwa wote me nka asɛm a meka yi wote me ka saa nsa na mabisa w'asɛm no because madi ka akasa bebree. Wote me ka saa. Nanso wokasa bebree ba deɛ ebi wɔ hɔ a mente deɛ woreka no. Ese Agya Albert Osei Poku, wɔne ne ba Edmond, wɔn de wo aba nhyira ha, wo ne wo ba Priscilla, sɛ wɔne wo, ne ba no ne wo ba awo, na kwan a wode no nam soɔ, esei koraa woaboro no nnua nyina, nti yɛpɛ sɛ yɛhunu asɛm no mu nokorɛ. Mepakyɛ meyɛ adwuma ɛnɛ deɛ mentumi mu nkasa wae. Meyɛ Wotumi adwuma ne pa yɛn mentumi nkasa. nkasa meboa. Ɔno ne ho dwo no ɔbɛtena ase deɛ nti na ɔreka deɛ ɔpɛ. Ɛnti me nso meyɛ me me mehia me sum abɛn. Ɔse me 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 ma me ma yɛn aboro no nnua. Ɔse wo de adidi atɛm na wode ku no atia hɔ deɛ kyerɛ sɛ wɔntumi nna wɔntumi nyɛ hwee adidi atɛm nko ara. Monto bɔfoɔ no mommra na mommɛbu sɛ atia. Sɛ megyina no so a wɔntumi nyɛ ne ho hwee a mobɛhu. Kura yɛayɛ yɛadwene sɛ yɛtia hɔ yɛbɛba hɔ Nyame yɛ adom a next week yɛbɛba yɛne producers no nyinaa yɛbɛba ne yɛahyɛ da abɛbisa hɔ ne yɛahyɛ nokorɛ ɛwɔ asɛm no mu na ama yɛadi kan afrɛ woɔ no na sɛdeɛ nsɛm no teɛ no ɛyɛ bebree sɛ sɛbi mmarima mmienu na apue apue mu wɔ akwadaa no ho Sɛ sɛ nyinsɛn no, edii kan kɔɔ baabi ansa na ɛba wɔn nkyɛn. Ɛno ho asɛm yɛpɛ sɛ yɛhunu. Woyɛ baatan, sɛn na ɛteɛ? Daase wɔ hɔ, enti no, mommra. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛno na mobɛtie, mobɛtie ara koraa, ɛno na wɔbɛka no first. Sɛbi me, me, me ba no akɔbɔ dwaman, ɛ, ɛ, ɛna ɛpɛ sɛ ɔno ne ba no. Why? Oo, maame, na sɛdeɛ ɛteɛ no, sɛ wɔbɔ adwaman mpo a. Enti ɛno na ɛhɔ deɛ megye tom. Sɛ me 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 ba no akɔbɔ dwuma na bɛhwɛ ne ba no. Mo mɛtɛ mo sɛ mo bɔ mo sɛ tia nso a ɛne ɛfɛ sɛ bɛ tia koro yi mu. A ɔno ara ne ba no kɔ mo de yɛ akwadaa no. Mo bɔ dan no ma no na ɛyɛ fɛn. Nti mo ba mo ba de ɔwɔ biara me tuma ba hɔ. Maame yɛnhwɛ yɛnhwɛ ɔn sɛ wose woyɛ adwuma nti nka yɛpɛ sɛ yɛbɛha wo bebree yɛa yɛpɛ sɛ yɛba hɔ sɛ wahu na sɛ sɛ mpo sɛ akwadaa no sɛ ɛnyɛ ne ba na ɛyɛ obi foforɔ ba koraa DNA bi koraa no a, yɛbɛtumi awura mu na anka yɛaboa ne yɛayɛ DNA no kama. Na deɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu ne sɛ, aberanteɛ yi, Edmond yi, wɔse akwadaa no wɔhyɛ no firi sɛ yɛwo akwadaa no bɛsi nnɛ. Moba moba kurom hɔ na mobɛtiatia me kuro wɔ mu a, na wɔn sɛ yɛ saa na si a, ɛno deɛ ɔwɔ bia yɛbɛba bɛka. Na sɛ wɔde wɔdwane na megyina no so, ɔyere na megyina no so a, ɛtia bɔnte a, ɛtia kuro deɛ nsuo tɔ ɛho ahyia. Nti mo nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ, sɛ ɔte ne fie ɛna ɔdi na megyina ne so, ɛna ɔdi na megyina ne so a, Nyankopɔn asɛm so na ɛbɛhu. Adekodeɛ a ɛsiiɛ no a ɔdi na megyina ne so no, ɛhɔ na ne nyinaa bɛda adi. Why? Mo deɛ me ne mo nyɛ asɛm biara ne manso twe bia. Wɔn na ɔse meyɛ hiani, ɔne me bɛtwe manso. Ɛnti wɔn nyina ɔne me ntwe manso. Me nso mehia ne ne bɛtwe. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Me na wonhwɛ wo hia sɛbi sɛbi hiani wɔ ne ho a yɛne hiani nni ɛni sɛ obi yɛ ayi na papa yi sɛbi wɔyɛ bɛɛma papa yi sɛ wotumi te gyina na woahoro no firi ne tiri so kɔsi ne nan ase ɛyɛ nokorɛ saa papa a sɛbi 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 ne ba ɛne wo ba wo ba. Me a me a maame yɛ me a me me ba ɛkɔ sukuu na ɔba akɔfɔra anyi sɛ asɛ de nyɛm. Na ne na gyae na me kura me nkeka biribi wɔ fon no so o. Yɛn nyinaa yɛ yɛbɛhyia wɔ hɔnom a, ɛna deɛ ɛbɛsi biara obiara bɛte. M'anim ne me nso m'anim na mo nso mo ne me nso m'anim na na ɛwɔ biribiara deɛ ɛbɛsi biara mobɛhu. Na fon no so deɛ me ne obiara nkɔ nkyerɛkyerɛ mu koraa. Ɛna me nkɔma no abɛfomfom. Oh, maame wonhwɛ sɛnea wonyɛ w'adwene sɛ wobɛkasa fon so no na kyɛ sɛ neɛ baa na ɛwɔ sɛ woba yɛn nso yɛbɛba hɔ ne yɛne wakasa yɛwie a yɛbɛto yɛn nsa afrɛ wo na sɛbi akwadaa no nyini yɛ mabisa aberanteɛ no sɛ akwadaa no wɔsɛ no woba no yɛfrɛ no sɛn? Din de eh, Angelina. Yɛ ne ntɛm wo ba nso so wogye sa wodwen ho ansa. Angelina ɔsɛe. Hello, maabena. Sɛ ɛyɛ nokorɛ saa a, obiara bɛka. Ɛnyɛ nokorɛ nso a, obiara nso bɛka. Wonhwɛ, yɛyɛ no, papa yi wɔn na de case no aba, but yɛnyina n'akyi, eti na ama yɛafrɛ woɔ no. Ɛnyɛ sɛ odii kan bɛka yɛn a na yɛgyina n'akyi gye di sɛ deɛ wɔka no yɛ nokorɛ fa ho, ti na ama yɛafrɛ wo no. Enti wo na ɛwɔ sɛ wonya aboterɛ na woma yɛhunu deɛ papa yi, wɔn nso ne ne ba yi, wɔn de ayɛ woɔ, yɛ ɛnam so ma wodi wɔn atɛm saa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a papa yi nso yɛbɛhunu ne suban. Good news, Ne mfe dodoɔ a ɔnye ɔnye mba no nyim yɛ a ɔannyɛ anntum, me ba no ho ɔannyɛ anntum, na mea me de mehia me nan ase ne me tsir ho purpura, wɔaba abɛhu me tsir ho a mede sɛ atua ha, na wɔde ahwɛ me ba makɔgye aba abosea na ayɛ me sɛ sɛ maba bɛtena atua deɛ wei mu asɛ agu me ma waleɛ no nti wɔde maba hɔ no ɛyɛ good news papapapapapa papa wɔde maba hɔ no ɛyɛ good news ma no sɛ mede ɔhɔ no maka ne a mede bɛkɔ me foforɔ Nea ɔde bɛba hɔ no, monka no aseɛ, me ara me nso mede bɛkɔ me foforɔ. Na mo nso bɛma sɛ me mede no bɛba hɔ. Sɛ ɔno deɛ aba hɔ deɛ, ɛyɛ good news paa. Ɛma ɔno ne ba no sɛ ewiase deɛ Maabena, maabena, mepakyɛ wo o, wɔde wo aba ha no ɛyɛ good news paa, na kyerɛ sɛ woa nso koraa wonya ayɛ anka wo koraa na abɛdi kan de no aba, meboa? No, wɔnyɛ mmerɛ o. Papa no nya ɛnyɛ mmerɛ baako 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 sei. Sɛ ɔsɛ ɔde me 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 namba hɔnom deɛ a, yɛn nyinaa yɛ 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 obi a ɔwɔ yɛ yɛbɛhu deɛ asɛm no bɛsie. Me me na meyɛ worodoɔ. Sɛ mekasa me nkyɛnkyɛn mu na kasa. Sɛ ɔsɛ ɔde ɔde yɛaba wɔ hɔnom a, ɛyɛ good news paa. Hwɛ. Ɛɛ bere yi, wohwɛ sɛdeɛ woka nsɛm no, ɛɛ sɛbi sɛbi sɛbi, papa yi wo so wɔnyɛ mmerɛ ne adeɛ, wɔba yei wɔ so wɔhoro, kyerɛ sɛ womma wonya no so asomdwoeɛ ɛwɔ atia hɔ. Da biara na sɛi, wodi n'atam sɛbi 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 sɛbi, ase na aboa nyina. Papa no, papa no akɔ ne abɛka. Sɛ ɔto ɔne wɔde bɛba wɔ hɔ ne ahye manso deɛ a, yɛde ohia bɛto manso. Sɛ wɔ sika no so yɛ hiani. Ɔmo rekɔdo ada yɛ mika ne na ɛyɛ nokorɛ. Ɔmo rekɔdo sɛ nyɛ ntorɔ me nsa. Mo nyina mo ha na mo hu sɛ me me ba fia ne nsa yɛ. Me nsa me hwɛ ne kunu tɔ sɛ na hwɛ ɛsɛ wɔ kunu. Me tɔ sɛ na hwehwɛ ne kunu ma hu ne kunu. Ɛna nyame nsa ɔno ade ne ho bɛto mu sɛ ɔne mba no na nyam. Ɔne mba no na awoɔ. Na ɛsɛ ɛsɛ biara ni baabi a. Me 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 butu hɔ kɔbɔ abaabu sia. Ɔna me de adwuma na me sɔ akwadaa no. Na sɛ wɔafɔre to wɔn nsam a ɛne anibere deɛ a, ɛna ɛde ani ɛyi bɛba, ɛde anibere bɛba. Ɛyɛ fine kɛse paa sɛ ɔde ma ba hɔ. Hwɛ. Ɛma mi wo se wabɔ besia na ade hyɛ akwadaa no but papa yi wɔne ne ba yi ɛne wɔne wɔ papa yi sɛ bosome biara wode wɔn akɔ ayi ɛfɛ ne sɛ social welfare ama yɛtwa ka ama na bosome biara wɔde sika kɔ mfie nsia ni. Nyinaa yɛbɛkɔ hɔ. Yɛbɛkɔ hɔ. Wɔsɛ bosome biara wɔde sika no ba. Ɛyɛ no nso yɛ fine case paa. Bosome na sika no ba. Nti yɛbɛkɔ ɛɛ so yɛ ɛhɔ nso yɛ yɛbɛkɔ hɔ. Ne yɛhwɛ bosome no ɔmo nipa yɛ na baba ne mu nipa nti bɔ ɔno ansi hɔ. Ne ne ba no kɔ na mu adeɛ no ne ne ba no wɔ bu adeɛ. Ɔne ba no wɔ bu adeɛ. Ne ba no na mu adeɛ so obi na ɔne ba yɛ bɔɔl a wɔkɔ so tene da. Enti ma ne yɛ bɔɔl a mepɛ no. Papa no ma no ɔbu adeɛ paa. Enti ɔyɛ ɛyɛ kwan kɛse sɛ ɔno de aba ma no. Wobɛhwɛ ɔno ɔborɔ. Awe ɔpɛ kɔ so agya. Ɔpɛ ɔpɛ wɔ fia ɔpɛ no ma borɔ kɔ so agya. Na ɔde bɛhwɛ akwadaa no ne ɛne ne ba. Papa no sɛ ɛsɛ ɔyɛ no no. Sɛ meka sɛ mewɔ abufuo bɔɔl no ma ahɛ no ma ahɛ kɔ a deɛ bɛsi bɛsi. Hwɛ. Maa me so ɔbɔ dua ma me wate na me nkɔ papa no so agya asɛm sa te me kan woba wabɛka dɛdɛɛdɛ so wɔn sɛ deɛ maame no wɔyɛ ɛdeɛ na wode ayɛ maame yi ka no korɛ. Hwee. Menyɛ no hwee atia abɔnten so obia wode mo paa mo meɛnkɔ. Wɔse wayɛ ɔho ɔdwan wɔn wɔn so bɔ hena. Na nhyira nka wo sɛ wo so wonya hwee. Nhyira nka wo sɛ wo so wonya hwee. Wabena, deɛ mede ayɛ wo de bɔ din to din sɛ sei ɛna mede ayɛ wo. Maame deɛ paa na papa yi wɔde ayɛ woɔ ma yɛnhunu. Ɔde hwɛ ne sukuu na ɔbɛkɔ sukuu agya mfa so na akɔda yɛ ne di. Ma ma maame wai mɛ mɛ ni abone papapapapa papa ɔne ma ɔne ma ba hɔ bia mi ni mi ni mi ni ma bubu na ba hɔ papa no kɔ ɔne ɔne ne ba ne ba atoɔ ama wɔ ne ɛhyɛ ɛhyɛ obi ba ɔkyɛ kɔ na wawo ne da ɛna yɛ na kɔ bɛba hɔ sɛ yɛ ne ba yɛ bɛhu ne ba na ɔkɔbɔ adwaman ɛna wɔnyɛ kunu ɛso de ɔgye to nyinsɛn si mu no ɔno a ɛka kyerɛ wɔn no sɛ ɛyɛ ɔno ne nyinsɛn na akwadaa no ɛyɛ ɔno no ne ɛno ne ɛne nyinsɛn ɛnti sɛ na maame no a ɔno ne ba no koraa no ɛhyɛ nyinsɛn kɔ no so ɔbɛwɔ bi ma maame no ne ba hyɛ nyinsɛn wɔn nso bɛbɛwɔ bi papa no akɔfa so ma ba papapapapapa maame no a ne ne ba no hyɛ nyinsɛn no wɔn nso bɛwɔ bi wɔn nso bɛwɔ bi. Maame ɛ mepakyɛw o, ɔn sɛ mefrɛ wo no woahyɛ ase a wota wo atake papa yi saa asɛm pɔtee ɛwɔ hɔ yɛ a papa yi wɔde ayɛ woɔ papa yi wɔne ne ba yi wɔn se wɔn hyɛ akwadaa no wɔn hyɛ no bosome biara wof mefrɛ woɔ yi wakasa saa wohyɛ da nka asɛm pɔtee a wɔde ayɛ woɔ. Wɔn hyɛ no. Ɔ maame, ɛdeɛn na papa yi wɔde ayɛ wɔ wɔne ne ba no? Ɛdi so kɔtoɔ no, kɔ wɔn mu nwuiɛ o, wɔn mu kura bi wɔ hɔ. Ɛnti no, ae, wɔdwo no mehu no ka. Ɛnti yɛ sɛ wɔ sɛ wɔ sɛ wɔ sɛ wɔdwo sɛ hena de ne kɔɛ no. Bosome bi ɛhɛ kora no a, yɛ yɛ yɛbɛka. Abira mi pakyɛ o na ka kyerɛ sɛ wagyi mi na ka kyerɛ sɛ ɔyɛ kwasia ka na sɛbi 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 maame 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 wadaworo ma bɛɛ a woso bɛba nyinaa yɛmfa kikikikikiki ɛmfa nka asɛm ɛyɛ aboterɛ sɛ mpo sɛ wɔn nhyɛ akwadaa na yɛ sɛ woba fam ɔbaa Na case no aba yɛ yɛtena soɔ na wɔn tene wɔn ani hyɛ akwadaa no ma wo na sɛdeɛ wo kasa bebree yi yɛpɛ sɛ yɛhunu deɛ papa yi wɔde ayɛ woɔ yɛ a wotumi kɔ nso kɔ di natam sɛbi. Maame baako sɛ ɔno baeɛ na ɔmo hwɛ anim sɛ ɔhwɛ no me nso mama wɔhwɛ me bi because me nso maba hɔ nom me nso maba hɔ nom bi me nso maba hɔ me nso sɛ sɛ me ɔfon so wɔn no ɔsɛ sɛ mo ɔfon so nti me nso me sɛ sɛ mo ɔfon so ha me nso sɛ mo ɔfon so me maba hɔ nso ma gya ma ni abere Gya dɔm na maka bi a wɔn nyinaa ntorɔ. Mese me papa no, papa no deɛ wɔyɛ no, wɔpɛ ma nso nti na wɔyɛ. Na ba ɔgya na aboa mɛba, me nti ɔbɛm ka mɛgya no maba. Na makɔgye bosea ade aba. Sɛ me deɛ meyɛ hiani, nti ma makɔgye bosea aba. Maame, maame wo nhwɛ ɛɛ maame yi ɔyɛ sɛ me nkasa ne ade ade but wo baa soɔ no ɛberɛ kakra a wanya a wode kyerɛ wo nsɛm no ka nya aboterɛ na nka yɛn nyinaa no yɛnhwɛ sɛdeɛ nsɛm no teɛ na papa yi deɛ wayɛ woɔ yɛma ɔno nso hunu ne mfomsoɔ but wonya aboterɛ asɛ still na akasa daa bebree but sɛ wo sɛ wɔbɛba a yɛate yɛda ase yɛbɛso w'anim Nyame yɛ adom ɛnɛ no a wɔkyeɛ yɛhia wo fie ha. Wɔn no adaka mu ɔfɔn so. Mese, deɛ papa yi wɔde ayɛ wo a wo kuku kyia soɔ no, ɛne nnawɔtwe, yɛhia wɔ ha, bɛkyerɛ wo nsɛm mu, na sobo a ɛwɔ sɛ yɛde yere papa yi no, ɔno nso yɛama no ahu ne mfomsoɔ. Ɛɛ, mate. Yaw, yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase, maame yi, kyerɛ sɛ, wɔnya aboterɛ koraa na nka wotumi sɛ ɔwɔ case, maame no wɔ case, enti na ama ɔkasa bebree no. So wate aseɛ paapa? Nya aboterɛ ma maame no mmra. Wate deɛ meka no? Ae. Na sɛ ne ɔnya aboterɛ ma memmisa no. Sɛdeɛ ɔkasa metumi mmisa no question biara. Agya, ɛdeɛ paa na maame yi ba yi wode ayɛ na sɛbi wɔ maame ɔba a wone na wɔ maame na sɛ wagye nyinsɛn ne ne ho nkorɔ no bɛ ho ntɔkwa nyina wagye aso ɔyɛ a wɔkɔ ho ntɔkwa. Menyɛ no hwee. Menkasa ntia no da. Mehu no a, ebi wɔ a mekyea no, ɔnhu me a. Wɔse wo nhwɛ akwadaa no. Mehwɛ no. Wɔkasa sɛ wotee. Mehwɛ no. Ɛɛ welfare papers nyinaa wɔ. Aside saa 2 million bosome no, 200 Ghana na ade kɔ Dɔfsi hɔ no, ɛne ɛde ma wɔn no, deɛ biom na ayɛ ma akwadaa no? Oh, me sɛ me toto ne ɔka kyerɛ me sɛ ne school bag asɛe a, metɔ ma no. Akonnwa a ɔde kɔ school, ɔka kyerɛ me a, metɔ ma no. Wotɔ? Ɛɛ, akonnwa a ɔde kɔ school sisi a, ɔkɔ school bi a ɔde kɔ, me ara na metɔ maa no. Sukuu akwadaa no kɔ, woa na ade no kɔtoo mu? Oh, mede no kɔtoo private school mu. Mm -hmm. Eh, ɔde me kɔɔ welfare hɔ nom. Mm. Ɛna ɔmo maa kwan na meyɛɛ sɛ oo ɔmo ama kwan deɛ a ma medi akwama wɔ me nkyɛn. Ɛna agyee pene sɛ wate. Nti ɛmaa akwadaa no baa me hɔ. Ɔmo bɛbue sukuu no a, mefrɛɛ wo maame no sɛ ɛɛ sisi a ɛyɛ akwadaa no, mepɛ sɛ meyɛ dɛn, mema n'adwene bue. Nti boa me na menkɔ twerɛ ndi wɔ private school na ɔnkɔ. Na mmoa a mehia sɛ ɔde bɛboa me ne sɛ 200 cedi na metua no month no, ɛbɛyɛ a ma mennyae na mentua ne memfa saa sika no bi ntua ne school fees, ntua ne canteen, ɔkɔ ne books nyinaa metotɔ, ɔkɔ a Na ne chop money anɔpa mede bɛma no. Ne ɔkɔ a na wadi canteen. Eti de ɔkɔ sukuu na ama no sika? Ɔkɔ sukuu a na mama no sika. Nti anwummerɛ ɔba ɔba fie a deɛ wobɛdi no. Ɛyɛ a wode sika no kɔ Priscilla mo fie de kɔma no anaasɛ mote bɛn? Oh yɛnte mmɛn, but sika no deɛ mekɔtua no welfare hɔ nom. Mekyerɛ sɛ akwadaa no sukuu, yɛpɛ sɛ yɛhunu nea woyɛ de boa wɔn. Next week, ɛnɛ nnawɔtwe, maame yi, wɔne ne ba no bɛba fie ha. Nti woankeka wo nsɛm yie a, wɔn ba a, nea ɛteɛ biara wɔn abɛyi atoa ama yɛahunu. Me nso deɛ ɛwɔ mu biara mɛyi apue. Woyɛ adwuma? Meyɛ kapenta adwuma. Ɛno na sɛ sika kakra wɔ hɔ. Nti wotumi sɔpɔte fie? Oh, me sɔpɔte akwadaa no. Sika ba me ho nko ara deɛ a, mema akwadaa no nso fie bi. Wo sɛnde ma wɔn anaasɛ wode kɔ hɔ na ɛkɔ ma ɔbaa no? Oh, berɛ no deɛ, sɛdeɛ woafa akɔyɛ no nti no, ama. Kwan bɛn na wofa so a wode sika ma wɔn? Ma menhunu. Oh, metua, sika deɛ mede ma no seesei deɛ a, mede fa welfare hɔ na ɛde ma no. Mɛma no sika Na a, kyerɛ mede sɛ fa aside welfare. welfare no, womfa sika biara nkɔ biom. Ka nokorɛ. Maame mepakyɛ o. Agya. Deɛ me menim ne sɛ akwadaa yi ne nsɛm a ɔka no ɛkyerɛ sɛ sukuu no akwadaa no ɛkɔ sukuu a ɔmfa no kɔ ɔbɛfa no sukuu mm. canteen ɔbɛfa deɛ ɔde bɛtɔ aduane adi anɔpa no na ayi ne sukuu fees watua mm. ne nyinaa na mmom ɔbɛ nwummerɛ a ne sɛ wo koraa wo hɔ no woanyɛ aduane ɔmmra yɛ hɔ mmɛdidi na ɔnsan mmɛda wo nkyɛn Deɛ me menim fa ho no. Yoo yɛnkɔ paapa so ɔbɔ duam na yɛnkɔ ahoma no so yɛne Priscilla nankasa yɛne no ɛni nkɔmmɔ. Hello Priscilla. Oh oh network ni ni mu ɛ paapa toa so. Oh, na ɔnyɛ no saa still. Hello Priscilla. Hello Priscilla. Hello, line no mu nyɛ gye sɛ yɛyi firi mu na yɛ kate yɛfrɛ foforɔ. Mm, paapa toa so. Nti ne ayi aduro nwummerɛ no sɛ wo ayi no plensila nom koraa mo anyɛ aduane akora no mmra hɔ na ɔmɛdidi. Na sɛ yɛsɛ mo nte mmɛn. Akora no yɛnte mmɛn do sɛ yɛnte mmɛn deɛ nanso yɛwɔ kuro baako mu. Kuro baako atia hɔ naa. Atia hɔ no a. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya Priscilla naa. Hello Priscilla. Hello. Wɔ ahoma no so. Isla. Eh, ahoma no mu nna hɔ, ɛnna hɔ koraa. Eh, papa, ke yɛfrɛ abaayaa no na yɛhwɛ sɛnea wo se abaayaa yi sɛdeɛ ɔno aside ɔmaame no, ɔno nso tumi bɛdi w'atam ade. Nso menyɛ mo hwee. Wo a woyɛ akwadaa koraa mennii w'atam da. Obi bɛn ma animuonyamfoɔ sei. Hello, Priscilla. Line no mu nyɛ, line no mu nyɛ, line no mu nyɛ koraa. Ah, wɔhwɛ wɔ TV so. Hello, Priscilla, mepatwa dum TV no ma yɛ wae. Mepatwa mi TV no wɔ. Adom TV aba paapa sɛ ɔbɔdua mu ɛma me na mema ahyɛfoɔ akɔ aba ɛmmra Adom TV so ɛnɛ yɛ fiada ɔbrɛ dwumadie as usual ɛnɛ fiada yɛatena se na nkɔmmɔ ɛnɛ da pono ti no ɛne sɛn ɛɛ papa bi yɛ a wɔne ne ba abɛɛmaa wɔnom ɛde wɔn case aba papa yi wɔ 55 years 56 ne ba no nso wɔ 26 years ɛna papa no de ne ba no aba Adɛn a ne ba no ne abaayaa bi awo, anyinsɛn awo, wɔ dwaben atia. Akwadaa no anya mfeɛ nsia. Ɔbaa no yɛ a wɔne no awoɔ no, wɔ maame de no kɔ dɔfsu ama yɛabɔ ne ka bosome bi ɔkɔ kɔtua sika toɔ ma yɛfrɛ mo de ma mo nti wɔhyɛ akwadaa no, akwadaa no books nketenkete ne nnoɔma ɔyɛ. Nanso akwa, abaayaa no maame sɔre a, wɔba papa yi so bɛdi n'atam horo no. Ɔbaa basia twa ntoma si n'asene bɛhoro papa yi. Nokwasɛm, sɛ yɛka sɛ ɔbaa no ɔya paa, wɔte n'ano, bue n'ano, ɛhoro bɛrima, ɛnyɛ agorɔ. Papa yi nso wɔnte ne ho ase ɛna ɔde case no wɔde aba. Nti ɛno ho ne yɛteɛ. Yɛfrɛ maame yi, yɛne no akasa. Nso so no, wotumi sɛ ne koko tua so. Nti yɛato nsa afrɛ no. Hello, Priscilla. Hello, madam. Ah, o te nka afei deɛ wote me nka. Ìbàtọ̀ mi ti rẹ̀. Ah, ɔdɔ wɔ ma. Ɛɛ yɛfrɛ ma yɛ bɔne na wo network ne ne mmoa yɛn. Ma yɛnhunu ɛyɛ Edmond wɔne wɔ papa. Yɛ sɛbi ɛnɛ wo ne Edmond mo awo ba kwadaa no anya mfie nsia. Nokorɛ wɔ asɛm no mu. Oh. Network no ni mmoa yɛn. Network no ɛni mmoa yɛn. Ah, nti abusua, abaayaa no a wawoɔ no, wɔno na ɛsɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ne phone so. Yɛdi ka frɛ ɔmaame, but ne kuku tua so. Nti wɔnnya adagyeɛ koraa sɛ yɛne no nyɛ dɛn ɛnkasa. Yoo, yoo, nti no, sɛ yɛnya wɔn mo, yɛnya wɔn mo. Wɔn nso na mabɛbɔ wɔn so boɔ. Nti nka yɛnya papa no a, ɛyɛ abaayaa no a, na nka yɛne no akasa, na yɛhunu wɔn nso ne problem. Sɛ wahunu, na next week wɔn aba ne atena ase ne a resolve issue no. Agya deɛ meka wate aseɛ? Nti sɛ wosi akwadaa no ara na wopɛ no agye no meboa. Wopɛ sɛ wote akwadaa no. Sɛ bɛyɛ menya m'asomdwie. Atɛdidie no dɔɔso. Dɔɔso. Dɔɔso dodo. Nsɛm bɛn saa na maame no otumi ka kyerɛ woɔ? Kwasiampani. Na ne kɛseɛ dɛ kura obie na no ka yɛ kwasiampani. Yɛ ama wadansefo wɔ hɔ nom. N'ani nkasa deɛ Akwadaa ɛnyɛ o. keteketeketekete. Mepɛ fie bi mu awo Awale ɛsɛ fie. ɛ ɛ fie. Ɛnso wo se wo ne me na awo akwadaa no me nsa ntim bɔtɔm. Priscilla na ɛka saa kyerɛ wo. Ɛɛ mepɛ fie bi mu awo ɛsi wo fie. Agya woyɛ sure sɛ ba no ɛyɛ wo ba deɛ? Oh. Wɔnyini yɛ no wɔsa no agya wohwɛ akwadaa no a. Me deɛ agya ɔmu na ɛkɔdaeɛ menni obi nti mentumi nkyerɛ sɛ ɛyɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba. Mfie nsia deɛ wobɛgyina hɔ no wɔsɛ na ɛwɔ sɛ wohunu. Nti mo sɛ moagye atom sɛ akwadaa no yɛ mo ba. Monnye nni sɛ moagye atom ɔho ɛnyɛ obiara ba. Yoo sɛ ɔyɛ wo ba deɛ a ɛde deɛ atɛm no side no na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛhunu nea nti a ɛwɔ sɛ sɛbi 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 obi ne wo ba wo nka ɛnyɛ adidi atɛm mm ɔbaa bɛsɛ tumi bie na no ka kyerɛ wo sɛ kwasi ampa nyim ah mmerɛ kwan wo akwadaa menka bi nkyerɛ wo da Akwadaa yi sɛbe wo se ayi wo ba wo ba m'afuom kura bɛfa aduane o wo ba m'afuom bɛfa aduane. Ɛyɛ Priscilla no. Priscilla no ba m'afuom bɛfa aduane ɛkɔ no na abusuafoɔ kɔdi na wasa ka kyerɛ sɛ abɔdamfoɔ asefoɔ. Adan. Na wo mfa nyinsɛn no mɛto yɛn anim o. Mepɛ fie bi. Ɛgya ɛhɔ na mebisa wɔ bɛ wo no wo se ba no yɛ wo ba ɛba a nyinsɛn a edi ka de ɛkɔ ma wɔ pie ansa na yɛde brɛ wo sɛ wo wagye atum sɛ wo ba meboa. Oh me deɛ sɛ girl no ka kyerɛ me sɛ akwadaa no nyɛ mba deɛ a mɛte aseɛ na ɛneɛ matwe me ho afiri ho but mennye ho akyinigyeɛ sɛ ɛnyɛ me dea sɛ ɔno no ɛka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ me ba deɛ a ɛneɛ na mate aseɛ na matwe me ho na afei mahu sɛ me ne ne nni issue biara mm. bio Bɛyɛ sɛ wobɛka sɛ akoraa no yɛ mba na wobɛsiesie akoraa no sɛ woma akoraa no ma me nkyɛn. Akoraa no ba me nkyɛn a, wobɛboa akoraa no. Oh. Na sɛ di atɛm akɔ biribi The akoraa no moment bɛba ntɔkwa na bɛsi bɛbɛ. biara yɛ da akoraa no bɛba me nkyɛn. Wɔn nso wɔn haw paa ne sɛ wonhwɛ akwadaa no anaa? Ah, mehwɛ no. Eti deɛ Bosome ntia? biara mede ne sika kɔ. Mepakyɛw deɛ ntia? Mennim ade korɔ ntia. Ɔho. Wo nso wo Sisi a wowɔ wo ne bɛɛma no te wo ne ɔbaa na bɛɛma no awo. Ɛɛ abusua deɛ aduro no ɔbaa no Priscilla no a wɔne no awoɔ no ne phone no yɛfrɛ no a kasa no mmoa yɛn ɛna ɔmaame na yɛdi kan ne no akasa ɔno nso kuku tua so mebisa no asɛm koraa no ɔde mane wɔde ne na wobisa no asɛm a wɔnnyia no kyerɛ sɛ papa yi ho abufuo ɛhyɛ ne mu no adeɛ ma eti ba a wɔbɛba fie ara na ɛbɛboa Ɛno koraa wɔse da a ɔbɛba fie ha no sɛ yɛansɔ ne mu a mogya bɛnwunu. Kyerɛ sɛ yɛnim ade koraa. Paapa, maame deɛ na ɔpɛ wo anaa? Ka nokorɛ. Ebia na ɔpɛ wo. So wɔse woama no awadeɛ agu? Ɔkaeɛ wote anaa woante? Mete paa. Mede kwan bɛn na menam so a megu no awareɛ? Ah, so wɔse case yi sii yei anam so ama no awadeɛ agu? Ɔkɔbɔ besia na ɔde hyɛ akwadaa no. Ɛno deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔno kɔpɛɛ n'aban bosea na ɔde yɛ ɔde noa nom wɔ dwaben ɛna ayɛ ne ka ɛna wayɛ wanted. Nti ɛno deɛ ɛnyɛ ayi. Maame no yɛ wanted. Ɔyɛ wanted nti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba ha no. Wo deɛ etwa so mema wokɔ w'anim a woanhwɛ ɛnɛ woduru atia hɔ ɛnyɛ papa because nsɛm no a wokeka no ɛnɛ woduru atia hɔ pɛ maame yi ɛnyɛ yize nti wo deɛ hyɛ wɔn dua mu wɔn se fia da wɔbɛba ɔne ne ba no eti ɛbɛhyɛ wɔn anim efia ba da wɔkye sɛ dɛm mmra. Maame menya kora na nka akwadaa ketewa no nka ho mmra bi. Wɔbɛba bi wɔn fa akwadaa no nka ho 6 years deɛ onim kasa yɛmmisa no nsɛm baako mmienu na yɛnhwɛ adeɛ yɛnhwɛ baabi a nokorɛ no da na yɛmfa ntoɔ abusua yɛda mo ase sei na saa case wei no yɛbɛyɛ no na atumi aboa na yɛto ahyɛ Nyame yɛ adom a na wɔkyeɛ sɛ nnɛ a week today na maame no ne ne ba no wɔn mmra. Na papa yi ne ne ba yi nso mmra na yɛntena ase na yɛnhunu sɛdeɛ asɛm no si teɛ. Nti saa na ɛteɛ. Ma menkɔ me second case so. Ɛyɛ Maame Sɛwa, Sɛwa Mpaafo. Ɔbaa pa me mu akɔ aba. Nea wofire? Bɔkɔɔ. Wofiri he ne na ɛbaayɛ? Pakyɛ mefiri Kokofu Sebedeɛ. Bɔ Kokofu na afiri? Asante Kokofu na afiri baayɛ Sebedeɛ. Yoo, deɛ na ade nam? Mebaeɛ a bɔkɔɔ, nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Me sista me ne n'akyi mmienu kɔware aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Kofi Boateng wɔ Sɛkyerɛ, ba Afigya ase Sɛkyerɛ. Ɔne no nyaa nkwadaa mmienu but awareɛ mu nsɛm deɛ obi ntumi nka bi nti me sista yɛ sɛ ɔntumi nware bio ɛna ɔbaeɛ. Ɔde ketewa no ma deɛ ɔpanin no maa me one year, at the age of one year me na mehwɛ akwadaa no, mekɔ adwuma nyinaa mede no kɔ. Ɛna Mister san bɛgyem second one nti ɛnam so ma me maame maa no de kɔe sɛ ɔmfa akwadaa no nkɔ n'agya ɔnkɔhwɛ ɔnkɔhwɛ ne nyinsɛn na me mengye akwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmbrɛ na sɛ ɔba abɛwo nti akwadaa no wɔ me hɔ maame ama panin no yɛfrɛ no maame ama wɔ me hɔ nom mm. a me na mehwɛ me ne me sister mu nyinaa na yɛboa a yɛhwɛ akwadaa no kɔpem sɛ me sister saa wo second one na ɔyɛɛ no ɔsɛ awae no ɔntumi biem Kɔpem sɛ panin no ɔyɛ a ɔwɔ yɛ hɔ no, ɔmu anyɛ aduro bi anhwɛ nti ɛma akwadaa no yɛ aslamaba a na ne ho ayɛ mɔdwɔmɔdwɔ nti me maame kaa sɛ ɔmmea nsa mfa second one no nkɔ nti yɛngye no wɔ ha na yɛnhwɛ no. Yɛfrɛ bɛma no sɛ akwadaa yi awo. Wobae, ba a ɔbaeɛ nyinaa sɛ nka ɔba abɛfa saa ade no akɔ na maame se daabi. Kɔpem sɛ panin no yɛanyɛ aduro biara anyɛ no amma ne ho ansisi ne ho so nti ɔregye no na wahwɛ second one kakra. Wote aseɛ? Metuu me dan me mpa a meda so de maa me sister yi ma ɔhwɛɛ no. Ɔkɔeɛ no atetee ne anianyadeɛ a wɔde no fa mu no Ɔmpɛ. Woyɛɛ container maa me sister no, ohu, n'ani baa ne ho soɔ no, obi abɛka kyerɛ no sɛ ɔmfiri container no mu na ne kunu atɔn. Sɛ bɛrima yɛ biribi a, ɔmbɔ me sister amaneɛ, ɛndeɛ na ɛyɛ awaresɛm nti ɛndeɛ na ɔka a, yɛsɛ ɔna ɛpɛ na ɔkɔware no awareɛ. Nti me sister firi awareɛ ase baa, me sister te awareɛ ase, na yɛ sɛ ne sika ma ɔde tɔ aduane di. Abere a ɔte awareɛ ase. Ɛmaa me sister sɛ ɔntumi bio na ɔbaeɛ, yɛsɛne lɔre fɛ ma me sister de lɔ, de ne nneɛma baeɛ a ɔso ɔnwale biom. Yɛde bɛto mpanimfoɔ anim. Me wɔfa frɛɛ bɛrima no ka kyerɛ no sɛ ɔnka ɔmbra. Na nka ɔmo nka asɛm no. Kofi Boakye se me sister nyɛɛ no hwee nti ɔnni hɔ abusua biara ni twɛka biara. Ɛnnɛ na bɛfrɛ Kofi Boateng sɛ ɔmma nkoraa no sika a, Kofi Boateng se ɔyare, ɔse ɔwɔ hole in heart. Wobɛfrɛ ɔse yagye me ato hospital, wobɛfrɛ no na ɔtua boboyɛ, ɔse aboboyɛ ade makɔ hwee, ɔse nsɛm bebree ɛma yɛne sister ka kyerɛ no sɛ ɔngyae, Nyame na ɛhwɛ nipa, yɛwɔ hɔ a yɛbɛboa ama no ahwɛ nkoraa nti na ɔmfrɛ no biom. But na Mister no ɛha no sɛ ɔwɔ ne obi awoɔ na yɛn na yɛbrɛ deɛ, yɛde to hɔ kɔmasi fɔ ba bra baako bi wɔ hɔ a yɛde to n'anim. Ma ɔno ɔkasa a, ebi wɔ hɔ a na wasɛne hundred cedis, nkwadaa mmienu, bosom bɛyɛ mmiɛnsa koraa na ɔmfaa bi mmae. Wo sika kɛseɛ tumi sɛne yɛ 1.5. Emu ara me sister aba abɛyare na wafiri mu, 2 years mu ne February yi. Wafiri mu. Ɛna yɛwɔ hɔ, yɛhwɛ ne yɛhwɛ nkwadaa, 2 years ne nyinaa nkwadaa wɔ hɔ, me ne wɔn na ɛda sɔre. Nkwadaa mmienu. Nkwadaa mmienu, 7 years ne 6 years. Ne nyinaa wɔne bɛrima yi ara. Wɔne bɛrima na ɛwoeɛ. Sɛ ɔnyem n'akyi ntɛm nti, wɔn a wɔabɔ so. Me sister bɛyare afiri mu. Abusuafoɔ bɛsee wɔ yie sɛ kwan a me nua de nsa no kɔeɛ no antwa yie. Ɔkaa sɛ ɔnwale bio. Ɔkɔɔ no ɔde nsa no kɔhyɛɛ bɛrima no baage mu. Nti ɔbaa no wafrɛ kae sɛ ɔde nsa bi wahu no ɔse wahu. But sɛ obiara nni akyire no deɛ wɔn kɔsee ayie sɛ ne yere awu nti ɔmbra. Wɔn baa ayie no yɛwie ayie no wie ɛbɛɛ no kɔ emu ntokwa ntokwa ayɛ sɛ ɔkekaa sɛ wɔn yɛ yie no ɔde nkwadaa no bɛkɔ ɛma obi te ma ɛkɔyɛ ntɔkwa ama yɛwɔ hɔ ɛkɔdi yɛwɔ hene nsam ɛma case no yɛwɔ hene kan ma yɛwieɛ no wo ne w'abusuafoɔ bɛtena ase sɛ nka wopɛ sɛ wogye nkoraa no yɛka kyerɛ m sɛ nkoraa 6 years ne 7 years deɛ saa time koraa na ɔwuiɛ na ɔmu nya 6 ne 5 no sɛ ha enti ma yɛhwɛ wɔn mu bi ɛwɔ mu sɛ ɔma ne wɔ mu na yɛ w'afa mu deɛ sɛ deɛ wobɛtumi ayɛ aboa nkoraa no Yɛkae a na ɔnte asɛ gya wo nana ne wɔn busuafoɔ bɛkɔtu agyina na abɛgye tum. Ɛna me meka kyerɛ sɛ me ne nkoa no wɔ me hɔ, me sister panin baako ka ho but me na me ne nkoa no da sɔre. Enti nka ɔmo ntwa boɔ ma no sɛ ebia bosome nya sei na aboa. Ɔmo se yɛnyɛ ne saa but Na na ho ka na sɛ ne deɛ ɔbɛyɛ no na ɛbɛma yɛahu sɛ ɔhwɛ nkwadaa no anaasɛ ɔnhwɛ nkwadaa no. Ɛna ɛka na mosɔre kɔeɛ. Nti me bra de akɔnya bi to hɔ, me wɔfa mo de akɔnya bi to hɔ sɛ nka ɛɛ akɔma bi duru a wobɛfa nkwadaa no kɔ a ne nkwadaa no ahu sɛ ɔmu wɔ papa. Yɛde saa akɔnya no ato ama wo. Last time wobɛfa ɔmu kɔeɛ ɛkɔdi akɔma 3 days time na ade mɔfra no baeɛ. Buronya yi ɔhɔ na asan afrɛ Mister panin sɛ me deɛ deɛ a na Mister ka ne ho asɛm nti na me me ne no nyɛ nti ɔmfrɛ me. Mister na wɔfrɛ no. Anwummerɛ yi a anwummerɛ yi a wɔde anwummerɛ bɛka no sɛ Kofi Boateng sɛ ɔba bɛfa nkwadaa no akɔdi Buronya. Na me nso me deɛ menni proba na mahyɛ nneɛma agu nsuo ma meresi nneɛma no. Nti mesɔre ntɛm pa ara sisii nneɛma kakra a wɔbɛtumi de akɔ wɔn nneɛma ho de akɔ. Medi nka hataa no nti bɔɔ bɛyɛ nan na wɔbaeɛ na bɛfa nkwadaa no. Meboaboa nkwadaa no tam wɔn baage nyinaa maa wɔn. Wode taxi bae, taxi driver na de bɛsii kaa no mu. Ɛna nso wode nkwadaa no kɔdi akwama. Fine. Na meka kyerɛ no sɛ o na mesa da nsuo mu. Mesisi wɔn nneɛma kakra but emu afefa nti wokɔ a mesrɛ wo hata ma wɔn na ɛnyɛ nansa bi na wɔn kɔ akɔdie. Wɔn kɔdi 3 weeks mu nti ebia wɔn bɛhia sɛdeɛ ɛbɛyɛ bi a wɔantumi ansi wɔn nneɛma koraa wɔn bɛnya bi ahyɛ de aba. Abarimaa yi yɛkɔɔ yɛkɔ kasa abarimaa yi de abɔ kɔɔdu sɛ yɛne asesa dress afɔ ɛna akyekyere ama no nti yɛne ntumi nhwɛ nkwadaa no. Yɛbie sukuu na me bra frɛ wo sɛ Kofi Yɛabue sukuu ma nkwadaa no mmra kɔpem sɛ wɔbɛto wɔn adesua so. Na yɛne wo aka sɛ ma nkwadaa no nyini. Enti wɔn nyini a, wobɛtumi abɛfa wɔn mma sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkwadaa no bɛhu wɔn akyi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkwadaa ani nkɔyɛ wɔn yayaaya. Wɔse ae, mafa me mma. Mehwɛ me mma na me ba saa. Sɛ worebɛfa nkwadaa, wo ne yɛn Kwan bɛn na anka ɔfaa so bɛfaa nkwadaa no? Ɔbaa hɔ, ɔfrɛɛ me sista Yawada no anwummerɛ no sɛ adeɛ Na wo kye a. sista nwui? Daabi, sista panin a me ne no reka bom ahwɛ nkwadaa no. Ɔwuiɛ akyire yi. Akyire yi ara, ɛde sɛn? Buronya yi a etwaam yi, N'ano last yi year yi ara, ara, okay. na ɔdi kan bɛfom asa de wɔn aba. Sɛbi akwan a na wɔpɛ so a ɔpɛ sɛ ɔfa so, saa na ɔyɛɛ yɛn. Ɔdi kan bɛfom na ɔde wɔn baeɛ. Second one Buronya na bɛfaa sɛ ɔde wɔn kɔdi Buronya. Yɛn frɛ sɛ ɔmfa mmra, ɔse ɛsɛ deɛ ɔhu sɛ ne mma no wɔ mu. Nti ɔbɛhwɛɛ mu. Na meka sɛ, Akofi Boateng, sɛ nka worekɔ baabi na ade w'adeɛ gyaeɛ Sɛ ɔba abɛfa a, nti ka wobɛkɔ a, ka nka biribi nkyerɛ nipa no ansa na wama wo baage so, ama wo adeɛ na adeɛ akɔ. Ɛne sɛ woambu yɛ, yɛ wɔfa ne mpaninfoɔ ɛtena sɛ bɛdi ahe na wɔtena aseɛ, woambu no, wɔn kaa sɛ woambu no. Enti fa nkwadaa no bra, na sɛ wopɛ mu a, ɛne w'abusuafoɔ mbra na mommɛka ho asɛm. Yɛdi kan asrɛ wo sɛ nkwadaa no yɛmpɛ sɛ wɔn ani bɛyɛ wɔn yɛ nti na wɔmpɛ sɛ wɔn hu biribi ansa, ketewa kɔ ɔdwonsɔ, ɔda a ɔdwonsɔ. Yɛaka pii a, mmaa mmienu, baabi yɛ a ne maame ama, mmaa mmienu. A yɛne yɛn abrɛ a yɛtete yɛn mu wɔ Mister hɔ yɛboa yɛn Bɛrima no bɛto wɔ saa hene bere. wɔ kuro bɛn so? Yɛsɛ wɔ so wɔ han dan wɔ Figya ase. But na ne kurom ayɛ sɛkyɛ hɔ na na ɔne me sister teɛ. Enti yɛ asɛm no baa na yɛde too yɛ hɔ hene anim. Na ne aduonu mfoni ɔtɔ so mmiɛnsa, Sebedeɛ hene. Yɛka kyerɛɛ no, ne busuafoɔ wɔ Nana saa. Pia o, Sebedeɛ hene. Ne busuafoɔ wɔ Ah, saa mekyia wo sɛkyerɛ nana. hɔ. Enti ɔyɛ n'adwene sɛ menya aboterɛ. Na ɔne nana no bɛkasa, ne n'abusuafoɔ no bɛkasa. Yɛaka biaa, afei koraa deɛ ɔyɛ sɛ nka memfa nkwa. Meforo kaa firi akɔ Fidwaase hɔ, sɛkyerɛ hɔ sɛ mekɔ akɔfa nkwa no a, ɔɔba wamfa nkwa no amma bi. Ɛsɛ wɔ so ɔhan dan wɔ Fidwaase nti. Bɛ monim Afidwaase baabi korɔ ɔwɔ no? Bɛ nnim hɔ. Monim hɔ? Yɛnnim hɔ. Firi sɛ Na ɛsɛ bɛ. moakɔ kuro no so? Makɔ fi sɛkyerɛ hɔnom akɔ n'abusua fie, Ogyebia fie, ne nana baaya, ne nana saa na yɛfrɛ no. Akɔ ama yɛatena ase. Deɛ ɛka asɛm no, Kofi Boateng annya aboterɛ ne anka asɛm no o. Ɔtwi faa yɛ so kɔpem sɛ ɔbaa baage bɔ n'akyi hyena po hyɛm sɛ sɛ ɔde nkwadaa no ma yɛn a, ɔbɛbɔ yɛn dua sɛ nkwadaa no ho gu so kɔ nkla a. Ɛna ɔka kyerɛɛ Kofi Boateng sɛ ɔmfa nkwadaa no ma no ɔno deɛ ɔmbɔ me dua. Na mennim ade korɔ a mede ayɛ nkwadaa no nti a dua yɛ bɛnya me. Ɔtwi faa mpanimfoɔ a yɛtena ase reka asɛm no so ma mefrɛɛ hɔ na ɔka sɛ menkɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ. Apolisifoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ 6 years ne 5, 7 years deɛ wɔbɛtumi ate nkwadaa no. Ansene me tirim. Me baa na bɛse kɔ bɛkɔ a ɛkɔ kyerɛkyerɛ mu sɛ me deɛ me mɛyɛ case but me pɛ nteaseɛ sɛ. Maame sɛ wo hwɛ yɛ yɛ yɛn hwɛ adeɛ bi ɛɛ nkwadaa wo so baako anya 7 years me boa. Patro na 6 years. Wɔ sɛ kwan yɛ ɔfa so ɔbɛfa nkwadaa no ɛna ɛnyɛ ne kwan anyɛ mo dɛ. Anyɛ anyɛ yɛ dɛ. Because wanka nkyerɛ mo sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛfa nkwadaa no me boa. Mo a na mo ahwɛ nkwadaa no afiri ɔmo nkwadaa brɛ mu. Ɔmaame no hyɛɛ wɔn ara duruu baabi a sɛbisɛbi wɔkɔɔ no nka akyi no, ɛna ɔgyaa nkwadaa no maa mo, ɛna mo mokuta nkwadaa no mu, ɛna wabɛgye nkwadaa no kɔ. Sɛ wabɛdaadaa yɛ sɛ ɔde wɔn rekɔdi akwama. Yɛabue sukuu afom da twan. Yɛaka bi a ɛnam sɛ nti sɛ yɛbɛfrɛ no sɛ ɔmfa nkwadaa no mmra nti, wadum ne fon. Ɛsɛ wofrɛ no nkɔ. Yɛnnya no. Anɔpa Yɛbaeɛ yi producer wobaeɛ, yɛafrɛ a. yɛafrɛ no a ɛnkɔ na Yɛnnya. mebɛka. Ɛnnɛ yɛafrɛ, time a mefiri ha kɔɔ bra na mebaeɛ kɔɛ, me wɔfa moafrɛ saa. Yɛm sɛ yɛn nti wɔayi chip no koraa afiri mu. Ah, ah, ɛwɔ Nti mfiri mu. yɛnhu baabi a ɔde nkoraa no wɔ. Eti maame. Eti baa me baeɛ nyinaa ne sɛ. Wohwɛ, yɛyɛ live wɔ Adom TV so. Okay. Sɛbi sɛbi sɛbi, kwan yi ɔfa so ɔbɛfa nkwadaa no ɛnyɛ kwan papa. Yɛnni akyinnye sɛ nyɛ wo mma, ɛyɛ wo mma. Mma ne wɔ mu. Nanso wobaeɛ, wɔwɔ nkurɔfoɔ hɔ a yɛrehwɛ wɔn mo. Oh, ebi a berɛ aduru yi, ka mepɛ sɛ mebɛte me mma yi, me mma mmaayɛ yi, manya baabi kama, mepɛ sɛ me ne wɔn kɔ. Ebi koraa na mobɛdi akyire akɔhwɛ hɔ bi. Na mo nso moahunu baabi a nkwadaa no wɔ, firi sɛ ɛnyɛ ɔno nko agyapadeɛ. Nanso wei deɛ wabɛdɛɛdɛɛ wo. Yɛkura ɔsɛ ɔwɔ tumi, ɔyɛ ɔwɔ n'agyapadeɛ no mu, ɔwɔ tumi, ɔkasa sɛ bɛrima. To ne nkra. Baasa me sista te ase no, wankyerɛ ne mɛrima asɛm sei sɛ na ɔbɛtumi ahwɛ nkwadaa no. Me sista frɛ, nsɛm a ɔbɛka kyerɛ me sista no, da biara me sista frɛ fo a na ɔwɔ su. Sɛ na Kofi Boateng wote me nka na baabi a wowɔ biara, me me sɛ hɔ na mede wo aba no, kɔpem sɛ me me na mehwɛ nkwadaa no, mewɔ nkwadaa no tumi sɛdeɛ wo nso wɔ nkwadaa no so tumi no. Nea meka nyinaa ne sɛ, baabi a wowɔ biara, mede wo aba nhyira sɛ bra na bɛyi ho ano. Yɛsrɛ wo sɛ nyɛ, yɛnkaa sɛ nkwadaa nyɛ ɔma ne wɔ mu. Deɛ yɛka nyinaa ne sɛ, Kofi Boateng, ɔma ne wɔ mu. Ba ma yɛnhwɛ nkwadaa no kakra na wɔn nyini, na wɔn nyini a wɔahu wɔn nkyi. Saa bɛ sɛ wɔnhu wɔn nkyi mma. Ɔnwaree, watena akɔma ne mpena. Deɛ ɛma hi kwan ne Na sɛ. wɔnwareeɛ no, nkwadaa mmaayea no, wɔsi dan dware wɔn, Ɛsɔ wɔn mu. ɛhohoro wɔn ase. Deɛ ɛma hi kwan ne sɛ, wɔde kan wa, wanhwɛ o, ɔnhwɛ akwadaa no, ɔnam sɛkyerɛ hɔ o. A wɔn fie, adɛn na, adeɛ nti na, deɛ na wohu wɔ nkwadaa wei ho a, wopere sɛ wobɛfa nkwadaa wei? Yoo, wɔn saa yɛ mmaayewa Wɔn nso. saa yɛ mmaa, ɛbɛyɛ dɛ wɔasiesie wɔn mu. Mmaayewa mmienu, Kofi Boateng, wosi dan siesie wɔn wɔ bere a nkwadaa no, wɔn sewaa nom nyinaa te hɔ, wɔn hyɛ wɔn kama. Wo haw ne sɛn? Ana na monhyɛ ne nkwadaa no kama Yɛnsrɛ wo koraa sɛ fa Maame sika bra. mepakyɛ o monhyɛ nkwadaa no kama. Maame sɛ Mo wo nua wie fa lines no nkwadaa. atom a nka sebe deɛ sebe deɛ nka kuro nim no nka mobɛte nsɛm wɔ ha nkura mesɔre ahomakye meyɛ orphans and needy small meyɛ adwuma orphanage aduane mpa me fie mesɔre ahomakye ɛna ma noa aduane asi mmɔfra hɔ ketewa no koraa n'asetena ya no sɛ ɔfa brush koraa hyɛ n'anum Na sɛ woammɔ no baabi yɛ ase a, ɔbɛgyina hɔ anaa sɛ ɛbɛtena ase koraa na Na ɔmfa nkɔmfae. nkyi no se Enti yee. ɔbaa bɛn na ɛnyɛ yɛne ɔbaa bɛn na ɛbɛtumi Baa awɔ nkwadaa no? bɛn. Ɛno na yɛsɛ na ɛyɛ ɛyɛ ahometeɛ Yɛ mo sɛ ɛwɔ yea. nkɔteatea nkwadaa no kɔ Wei bi. yɛ ɔbaa Mo tan wɔn yɛ nyini, hyehyeɛ. mo wɔn nyini na Kofi Boate bɛfa wɔn Maame, akɔ. sɛ ɔbɔ dua mu. Ɛɛ yɛbɛfa akwanya yi so ne ato Kofi Boate nkra. Baabi a wɔ biara, sɛbesɛbe, wo ara na wonim. Ɔyɛ taxi driver Ɛɛ wɔ baabi, Fidiase station. ɔwɔ yɛ taxi driver wɔ Ae, Fidiase ɔkɔ station. Sɛkyerɛ, ɛde kɔ Banko. Na sɛ wɔnyɛ na. Enti no wohwɛ, yɛ yɛ Banko na wɔwɔ. Memenim Ɔyɛ banko adwuma kurom. ɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Ɛkɔ banko. Ah, ɔwɔ so ɔte Afigya ase ne banko. fie ne kurom pa ne sɛkyerɛ hɔ. Ogye aduane na Banko no. hɛ mebɔɔ me nsa ano a wɔfa Kofi Apia mebɔɔ me nsa ano a banko yɛsi hɔ a baabi ani hɔ bɛkɔ akɔtɛ figya ase banko yɛyɛ a wɔne Sɛ deɛ yɛfie ɔte kurom figya hɔ. ase ɔhan na figya ase wɔ. Ɛɛ Kofi Boate yɛsrɛ wo yɛsrɛ wo me ne wo kasa yɛwɔ wo mfoni wɔ ha but yɛmpɛ sɛ yɛde bɛto TV no so ama wiase nyinaa ahu woɔ afigya ase station wonyɛ nna. Ɛfiri Bankoe kɔ Afigya ase wo nyɛ nna wɔ hɔ. Nkwadaa kɔ afa so ɔbɛfa wɔn nyɛ kwan. Eti bra sesei no fa wo ho bɛkyerɛ yɛn Nhyira FM a yɛhia wo na ma yɛhunu nea nti a wotuu saa anamɔn no. Na nkwadaa no nsiesie bi wɔ ho nkwadaa no susua wɔn yɛ mmaayea sɛ wate aseɛ wɔn ke ɛnɛ kora 9 years otumi bu ne nsa. Akwadaa baako anya 7 years. Time bɛn na abɛsɔre bɛfi Time wɔ bɛn? wagye nkwadaa wei Wɔn abɔ so. nti yɛsrɛ wo Kofi Boateng Wohwɛ wada de wo akɔhwɛ ma panin no. ɛnyɛ ntɔkwa so. Yɛnim sɛ nkwadaa no waa wo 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 w'agyapadeɛ nanso so no fa no kwan ma yɛnhunu woba fie ha yɛne wo bɛtena ase ɛnyɛ kikikiki because eh, sɛ woyɛ police case sɛ yɛ criminal case even though ɛyɛ ne ma but wɔne mo ankɔ bɛnkorɔ na ɔbɛfa nkwadaa no. Nti Kofi yɛsrɛ wo Kofi yɛsrɛ wo ada. Kofi Boateng. Yɛsrɛ wo a, yɛsrɛ wo. Eti maame, yɛato ne nkra. Wate? Wadum ne phone. But menim sɛ banko afi gya ase. Wɔn a wɔhwɛ nyinaa yɛbɛka kyerɛ no. Wɔmmrɛ fie ha. Nyɛ saa next time no yɛde ne picture ɛbɛto TV so ama wiase nyinaa ahunu sɛ wawia wawia kwadaa. Kwadaa gye ɔno nko ara na ɛwoo no. Wɔne obi na ɛwo nkwadaa no. Nti ɛyɛ ne kwan. Wo ne obi na ɛwo nkwadaa no. Nipa no awu koraa no a, ɔwɔ abusua. Saa na ɛteɛ. Wate aseɛ? Ɛyɛ saa. Nti Kofi Boakye Adɔmaa no, wo na me wo soɔ, yɛ a mede ma woɔ. Ma yɛnte wo nka, fa nkwadaa no bra na yɛnhunu. Yɛka no nteaseɛ adwuma a, wode wo mma, wode wɔn kɔ, na abusuafoɔ nso abɛhunu baabi a wɔn teɛ. Ɛyɛ tiatiatia. Abusua, yɛda mo ase pii. Ɛnnɛ nkɔmmɔ mmienu no, ɛyɛ saa na ɛteɛ. First nkɔmmɔ no, yɛde ahyɛ ɛnnɛ nnawɔtweɛ. Friday sɛ nnɛ, maame yi ne ne ba bɛba fie ha na yɛahunu nea ɔkɔtee Nana kɔtee Bayerɛ ahoma mu na deɛ ɔkɔwee Nana Aberewa nkuruma maa Nana Aberewa Aberewa wɔ osuo. Yɛbɛhunu ne nyina. Yɛbɛfa akwanya yi nso so na last week nkɔmmɔ a ɛbɛɛ a afidie yi soɔ abɛɛmaa yi a wɔbaayɛ 25 year old guy yi a wɔde ne suo baayɛ sɛ wɔ papa abusua nyinaa po papa yi ahyɛ no. Papa yi da hɔ yi a sɛbi wɔgya ne nan gu ne ho, wɔde nso gu ne ho ne adeɛ nyinaa, ɔno abarimaa 25 years no na ɛhwɛ papa yi. Sesei kyerɛ sɛ wahwɛ a wabrɛ, sika biara nni hɔ, papa no diapers, ne nnuro. Yɛtoto srɛɛ mo ma last week mo yɛ ma no yɛɛ fɛ sika kakra bae yɛde maa abarimaa no ma wɔde kɔeɛ yɛfrɛ no firi hɔ da biara Mister Ofori frɛ no akosi sɛn mode no kɔ hospital no akosi sɛn Nyame adom na nka ɛnɛ na nka yɛhwɛ abarimaa no n'anim nnɛ nanso ɛnnɛ yi me ne mo kasa yi wɔn wɔ Kɔmfɔnɔkye for check up nti wɔn antumi amma nka yɛpɛ sɛ wɔn abɛtena ha na ɛsei ne condition no firi da a sika no baeɛ a wɔde kɔeɛ wɔbɔ deɛ na akɔsie na ɛyɛ anigyesɛm nti me ne wo kasa yi TV no so wohwɛ ɛyɛ Facebook page no a last week sika a yɛnyaayɛ ɛɛ momo no so ɔno ara ne phone so ɔkɔyi baayɛ yɛ presente yɛ yɛde maa no na ehu sɛ me presente mede ma no kama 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 ɛwɔ TV no so no ɛyɛ live wɔ Adom TV so ti na kyerɛ sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ yɛda mo ase. Ɔbaa yi nso ɔno nso hyɛ tuntum baeɛ a ne kunu no nhyɛ nkwadaa nnan no, wɔn nso sika koro yi a ɛbaeɛ yi yɛtumi nyaa ɛmu kakra de maa wɔn nso sɛ nkwadaa nnan barima no mfii no nti wɔnnye no ɔnkɔboa ɔno koraa de maame no waba wɔwɔ ha sei bɛberɛ nti yɛntumi mfa no mma afidie yi so ɔno nso yɛaboa no nkɔɔ so ɔbɛda ase ɛne ɛso ɔnaaseɛ wɔ Nyame nsam Ɔbra the game changers ɛno ara nti na yɛte ha woba ha na wo case no but ɛyɛ sika fam na ɛwɔ sɛ yɛboa wo a yɛbɛboa wo yɛhwɛ mu na ɛwɔ sɛ yɛboa wo a yɛbɛboa wo naano nkwadaa nan wɔde nisuo na ɛbaa ha barima yi nso ɔnyɛ adwuma wasan akɔfa ɔbaa foforɔ de ato ne ho so ɛyɛ awerɛhosɛm nti naano sika yi a ɛne yɛnya abie abɔ yi kɔ yiyɛ ne yɛyii bi ne yɛde maa Ah, obi foforɔ ae ɛna ɛboa yɛn n'agya yɛde saa sika no ama wɔn nso so aha nti wɔn koraa deɛ na waba yɛ a wɔse wɔba abɛda aseɛ yɛda mo ase mo a mohwɛ yɛ diaspora mo boa yɛn bere biara mo sɔ yɛn mu mo te biribi sɛ nka na mo yam hyehye mo na mo sɛnde de ba Nyame nhyira mo. Facebook foɔ mo a mo tumi sɛnde Nyame nhyira mo nyinaa yɛda mo ase ae eh, ɔbra gets results indeed ae ɔbra gets results ɛnɛ ɛyɛ the last day of February Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛ first March February bosome no ɛnɛ yɛ 28th yɛde bosome no akɔ akɔ wie yɛsi mu March na ɛkyena yɛ first March yi deɛ monim sɛ yɛsi Ghana month mu na Ghana month no Watch out for the space, Ɔbra space, multimedia, the whole multimedia fraternity. Watch out! Ɛnyɛ asɛm ketewa, yɛahyehyɛ ne sɛ banko a yɛde bɛma mo back to back. Ɛnyɛ agorɔ o. Wo deɛ Nyame yɛ adom a Dwoada ma Mefe bɛtena dwam. Na Dwoada yɛ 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 state na yɛbue ɛyɛ dwumadie no ano, Ghana month no ano ɛwɔ ɔbra so, the whole multimedia, Kumasi, Nhyira FM, Love FM, yɛbɛbue ano na bɛhwɛ afadeɛ, yɛbɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma, yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ teɛ wɔ afidie yi so. Nti get close to ɛyɛ Nhyira 104.5. Wobɛtumi ahwɛ dwumadie no baabiara, kɔ Nhyira eh, Pay TV ɛwɔ YouTube a, eh, ɛhɔ nso subscribe na ɛdi akyire ɛwɔ hɔ. Facebook, biribiara yɛ live ɛwɔ so. Na afei Adom TV yɛ wazoye, ɛhɔ nso yɛ streami biribiara ɛwɔ so live na yɛde ama mo. Nti Dwoada, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛbɔ apini yɛn ɛwɔ ɛyɛ Nhyira Ɔbra na yɛ yɛbie dwumadie no ano opening ceremony kɛseɛ for the Ghana month. Last year yɛyɛyɛ sɛ mohunu sɛdeɛ ɛteɛ, it was superb and this year it will be classy. Ti kae na ɛhyɛ no nso. Yɛda mo ase pii. Mekae mo sɛ Judea Clothing ɛna ɛnɛ wapam atare kamakama. Wo deɛ hwɛ ɛnɛ Judeac wadwidwa me ankasa. Wopɛ sɛ wopam the same thing wɔde ma wo. Ɛyɛ two fabrics, two colours na wɔde ayɛ, aseɛ nko, soro nko, ɛna ɔde aseɛ deɛ no bi adesign soro. Wopɛ the same thing a, mepakyɛw frɛ Judiac ɛwɔ 0544, ɔpam fa, kyerɛ sɛ deɛ wopɛ sɛ ɔpam bi a, wopɛ the same thing a ɔbɛpam de ama wo, 0544 772 775, 0544 772 775. Saa nso ɛna me ti nwi ne me make up no yɛ Sugar Beauty Bar, ɔno ara na esiesie me yɛɛ me make up ɛmaa me hair no, wei yɛ Rodona. ɛna ɛhyɛ me saa no. Sugar Beauty Bar ɛwɔ Kumasi. Frɛ ne number yi 0553 118 834. 0553 118 834. Wofrɛ no a wo so ɔbaa adwoa hair no wopɛ the same thing woyɛ dwumadie bi wopɛ sɛ make up no yɛbɛma wo a little touch up bi ɔmba abɛyɛ no kama na yɛde ama wo. Wowɔ Kumasi adeɛ a mepatwo take opportunity no na get close to Sugar Beauty Bar. Wɔn wɔ Maxima Turkey kwan tempɔn no so. Wɔn ne Nanamu Goil filling station ɛna ɛdi nhwɛne mu. Make up hair by Sugar Beauty Bar. Saa nso ɛna Simple Scented Shower Gel. Mese samina wei mede dware a mempɛ sɛ mɛpepa me ho. Scent no yɛ kama na me menya Max flavour no. Yɛwɔ Max flavour, yɛwɔ pomegranate, yɛwɔ flavours no bebree, apple ne ade. Me menya Max no na ma yɛka no Max a M-U-S-K. Ka no sɛn? Musk flavour, ɛno na menyaa yɛ samina no yɛ hwam ankasa, kakraa bi na wode agu sapɔ no so, wode dware a wotumi sɛ scent no aka nipadua no, ma ho nyɛ hwam o, ah, yɛ ma ho nyɛ hwam na yɛ ɛma wo kra koraa ba wo ho so. Enti simple scented shower gel, wokɔ shops ahodoɔ wobɛtumi anya bi ato supermarket, nationwide. For bulk purchase frɛ 0548 177 018, 0548 177 018. Tap tap send aburokyerefoɔ no monim sɛ ɛyɛ no ara wopɛ sɛ wo send sika si Ghana ha wate ase ɛyɛ tap tap send wo send a yɛnte wo hwee ɛyɛ zero transfer fee. Top choco spread no moto your favourite chocolate spread yɛ a wodidi wo bread especially wonya paanoku no bi paanoaku ɛti bread no na wotew chocolate spread yi yɛ ɛyɛ top choco de yɛ mu ate mu sɛ ɛyɛ dɛ ankasa wonya w'anɔpa koko w'anɔpa oats wonya w'adze coffee bi na wanya chocolate spread wotumi sɛ yes ɛkɔ yie ɛkɔ yie wate aseɛ ɛyɛ top choco yɛwɔ top choco 3 in 1 instant mix no nso wɔ hɔ deɛ woyɛ ayɛ nsuohyeɛ wonya nsuonwunu nso atem de ice cubes awia no bɔ sei no na wanonom ɛyɛ kama wonya wo bread wonya wo cookies bi na wode abɔ so. Floral tissue ɛyɛ moto our favourite tissue a ɛyɛ kama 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 mepakyɛw wo car no mu wo dashboard no wonya floral de si so a ya na wate ase ɛyɛ kama animuonyam wom yɛbɛhyɛ aseɛ asi nsu tɔbrɛ mu yɛasi March mu nɛ ɛkyena yi nsuo no bɛhyɛ aseɛ agugu nkakra nkakra rainy season ɛnkyɛ yɛbɛwura mu. Mepakyɛw wonya wo tissue no si wo dashboard no so a, nsuo tɔ so a tumi de bi pepa, wate aseɛ, mfuturo ne ade ade, atɛkyɛ ne ade, ɛyɛ floral tissue. Wopɛ dodoɔ etu a 0243 033 033 0243 033 033. Me din ɛde ɔbaa Adwoa, ah, wofrɛ me Adwoa ba, mɛgye wo so, metwa me ho tɛw na masan aba. Me ba a, me ne abadwafoɔ bɛsi nkonnwa awia yi Na ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛadie, yɛde deɛ ɛda ato deɛ ɛda. Na metwa me ho deɛ a na ɛyɛ Doctor Fako Herbal Cream. Do. Wasan de sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo ama wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara ne sɛ woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118 or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, check out astolinks.net. Astolinks, pathway for success. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo kɔmpleni no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops nyinaa mu. Ke wowɔ Canada, wowɔ Germany, wowɔ France, anaasɛ wowɔ Switzerland, mepa kyɛw, ɛmfa ho ne kuro a wofiri so, yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni, sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din, anaasɛ dwuma bi a woredie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw, wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi, ɛdeɛ na wowɔ, number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112 434. Number korɔ no asan so wɔ WhatsApp. Enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, nea wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Aburokyerɛfoɔ ɔsɛe yei ɛyɛ Nhyira FM Diaspora Connect aane yɛne wo connecte ɛwɔ Nhyira FM 104.5 na dwumadie wei no yɛne aburokyerefoɔ nko ara na ɛredi enti sɛ wowɔ USA wowɔ UK wowɔ Canada wowɔ Germany wowɔ France anaasɛ wowɔ Switzerland mepa kyɛw ɛmfa ho ne kuro a wofiri so Yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni. Sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din, anaasɛ dwuma bi a woredie no, wobɛtumi de afa nhyira. Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo amma wiase anka nyɛ o Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan di me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara ne sɛ woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ Amerika anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118 or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, check out astolinks.net. Astolinks, pathway for success. Eh, the people's favorite apostle na sɛ amanfoɔ sɛ me post wo akyɛ na me se mehwɛ adeɛ sɛ me menim combination ani so o combination deɛ mete combination na anyɛ august born ah yeah so august deɛ ne bie mo august na ɔsan deɛ kwasi ei ano ɔdɛn dabi wontimi no mhm. baabi a yɛne abi wo saa yɛ first exactly na nokwasɛm august borns they are blessed mama congo mama congo ano sɛ ɔno mama congo nankasa wɔte aseɛ nokwasɛm sɔfo uh, you are a great man nyame nhyira wo ah, nyame nhyira wo paa wo nsɛm a yɛ a ɛtɔ da yɛ a na woka ne adeade bi wɔ hɔ a ɛsere mm-hmm. But ɛyɛ nokorɛ nsɛm. Sɛ wode w'ani to fam de w'aso to fam na wotie nsɛm no yie a, wotumi hu sɛ yes, evangelist wɔka asɛm. Sɛ yɛwɔ nnɛ asɛm ɛna ɔkyena asɛm. Woka kyena asɛm no a, nnipa nte wo ase. Na Ghanafoɔ de yɛmpɛ nokorɛ. Nti yɛ a wobɔ gya saa pae mmarima no saa a yɛmpɛ. Yes. Ebi yɛ sonko nsuo. Saa. Mmarima no ebi yɛ nsonko nsuo. Bread bags. Yes. Saa yɛwɔ mma nsonkonsuo ne yɛwɔ mmarima nsonkonsuo. Nti sɛ wokɔ wale na sɛ wokɔ wale nsonkonsuo a wawu. Eh, Adom TV aba ma me ma Lady Ochei Bafoɔ ma me ma na kɔ aba ɔba pa me mo akɔ aba. Yo, me da ase maame na yɛbɛkɔ studio A na ɛyɛ Akosua Congo ointment Natural and Company Limited ɔba pa bɛka me nsa ɔba me mo akɔ aba mahu saa sɛ asɛ woyi w'ani wohwɛ ha na wohwɛ me ho ayɛ fɛ ɔ ho ɔfɛ dada na ɛnɛ yɛwɔ de w'ataade ma wo wayɛ ma no ayɛ bruta ayɛ fanta bruta yɛse paakwasi wɔ Adom TV manya ne nkra yɛse ma monka nkyerɛ ɔba adwoa sɛ ne ho ɔfɛ dada nti ne yɛ ana ɔnha ne ho makeup ho bebree ɛnam sɛ it's part of adwuma no sɛ wate aseɛ Hmm, Mr. tumi ka sɛ ɔbaa dwa ho ɔfɛ na makeup no kɔ yɛ aka ho ayɛ dɛn nyɛ abɛtena ase saa nam deɛ yɛnyɛ adwuma no ɛnam so ɛka adwuma no ho wate aseɛ because the whole world ewiase nyina ɛhyɛ wo mm-hmm. so eh, you are on national tv mm-hmm. so you need to look good mm-hmm. sɛ wahunu nyɛ w'anim anwanwa na wate aseɛ uh-huh. obi kora hɔ hwɛ w'anim a na akyekyɛ no werɛ akɔsoa pia mm. Na biribi yɛɛ me sɛ, hwɛ mirror nim, hwɛ mirror nim. Ɛwɔ na mewɔ adu. Meyɛ saa adeɛ bi atotɔtɔ paa. Mm. Paa mo Congo no bi si me meka. Wɔn sɛ ma ha yɛ sɛ mede asra hɔ. Ah, sɛ biribi ayɛ hɔ. Na mede sra hɔ no, na emu hyehye me. Mete sɛ asɛ nsaa nketenkete bi. Mede yɛɛ hɔ na emu bɔ me. Mm. Te sɛ emu hyehye me paa. Na soso o. Mm. Ɛyɛ akɛseɛ paa mehu. Afei mahu sɛ ano no ɛrekɔ fam. Me mefa nyɛ nsa mu da, ɛnɛ na mede ayɛ nsa mu. Mm. Yɛ a me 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 yusu but ɛnyɛ nsa. Asɛ eh, mede yɛ nsa mu a emu hyehyew kakra. Menim the kind of nsa akora gu a mm. ama emu ɛhyehye me. Nti me recommend ama obiara nsa gu no. Sɛdeɛ da biara yɛka no, mm. mekɔ so ano maka sɛ konko ointment ɛtumi nsa paa. Ɛyɛ nsa aduro. Ɛti obiara nsa gu wo wedeɛ anaa wedeɛ yɛ kurukye kurukye. Ɛna no obi ka kyerɛ me sɛ memfa nkɔ ɛyɛ prisons mm. na prisonfoɔ no ɛbɛn sɛ wɔn wedeɛ no yɛ ana nneɛma bi ate agu mm. wɔn ho na ɛyɛ na prison deɛ ɛbɛyɛ dɛ wɔatɔn ama wɔn mɛ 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 yɛbɛkɔ. Okay ka mo kɔ kyɛ bi ana okay you na yɛde kan akɔ kyɛ wɔn bi wɔ hɔ na wɔn ayi so ɛboa wɔn a wɔn bɛfrɛ yɛ sɛ yɛbra yɛmfa bi mɛ ɛyɛ kama ɛyɛ kama kongo deɛ minima de koraa mo de yɛ aduro yi. Kyerɛ sɛ, obi nso bisa wo saa, menim ade koraa a mode yɛ yɛ. Mepɛ sɛ mete scent ɛwɔ nku no mu because hwɛ nsa ketewaa bi esi wo na wei ɛyɛ instant o. Na ɛfiri hɔ kɔ. Na ɛfiri hɔ. Wode yɛ so ani. Nti me mefrɛ no sɛ abaatan nku woyɛ baatan. Mama ma ha obi kura akora bi kura ɔhwɛ nyɛɛ no bɛha wadwen bi kura wodi nkɔmmɔ bi wɔ ma wonni. Na wɔ ha ampa nso bi wɔ hɔ a na ne hɔ no yɛ ne hene. Na wate bi na wode asra hɔ. Wodwa bi na wate bi na adwo ne sɛ fɔ. Ointment no bi na fa srasra. Asɛ owe deɛ na mmoa bi nam ani a wode ati bi na fa srasra. Wobɔ wo ba diaper wie na rashes. Agu ne to ho a ti bi na fa fa ho. Ɛnna mebobɔ so pɔmpɔ abɔ wo a ti bi taa so. Sɛ afei na ɛba a ɛbɛyera. Lady bi koraa deɛ deɛ ɔse na ayeyere paa nso ɔno deɛ no ɛhyeeɛ ampae. Ɔde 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 sra so anɔpa Awia a ɔde bi sra so, adeɛ kye anɔpa na wahu sɛ ɛhɔ no ayɛ smooth, ɛni hɔ nom biom. Eti konko ointment no deɛ, ɛɛ ointment bebree wɔ kurom, nanso kongo no boro, n'ahoɔden boro ne nyinaa so. Eti wokɔtɔ kongo na kongo deɛ no one cedi ɛboro so a, ɛnkasa ne boɔ den. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu, Konko ointment no, wohu sɛ maka sɛ wɔn a ɛreuse ointment no, wɔn ara na ɛdi ho adanseɛ kyerɛ yɛn, ɛma yɛhu sɛdeɛ ɛyɛ duro n'ahoɔden si teɛ. Sɛ ointment a aba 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 nyinaa yɛsɛ mmaa no te hyɛ wɔn anan mu a gya sɛnte ma wɔn. Ɔbaa na ɛkaeɛ. Saa. Mm. Sɛ n'ano brada me nua baabi ne me di nkɔmmɔ. Wɔkyerɛ me ɔsɛ me ɛm sɛ adwuma no kɔ sɛ megya ama no na ɔyɛ ma me. Mm. Ɔse wayi so ointment Bɛ Congo wɔ Congo deɛ ni scent bi a ɛwɔ natural scent yes, bi a wohyɛ dɛ ahunu. Waka no ɔse ointment na ɛwɔ wɔ kurom wode hyehyɛ w'anan mu a ɛtumi gya pampan ba wo ho wokɔ ɔdɔfo nkyɛn a na wakyɛw sɛ ah wayi so biribi wɔ w'anan mu mm. nanso Congo no deɛ ɔse sister wonte hwee ɛyɛ natural mm. ɔse nti ama wɔahia pɛ sɛ wɔhu ade korɔ a yɛde yɛ ointment no wɔhunu na metee ho ketewa bi meyi baako pɛ na man deɛ aka deɛ manka mm. eti mesrɛ konko ointment no ɔbaa biara nyu so bi. Ɔbaa a wakɔwo a waba a yɛate w'ananmu na yɛapa ho no, wo deɛ wobɛtenatena wo nsuo so, w'aduro bi a yɛde ama obiara bɛnom, but te konko ointment no bi kɔhyɛ hɔ anɔpa na ti bi kɔhyɛ hɔ anummerɛ, saa ne nkumku da no nyinaa mfiri hɔ mfa mma wo. Nsuo firi w'ananmu ba a, use konko ointment. Ɛhɔnom yɛ wo hena, use konko ointment. Na yɛpɛ sɛ Wo ne wofrɛ yɛn na mo ne yɛdi nkɔmmɔ. Sane sɛ adwoa ɛɛ anan mu kekakeka no egu no ahodoɔ bebrebe. Obi deɛ ɛyɛ ne hene, obi deɛ keka no, obi deɛ ɛyɛ ne pɛpɛpɛpɛ. Wohu sɛ infections mmoa no ɛdɔɔso, yɛbobɔ a ɛneɛ adeɛ bɛkye yɛn wɔ ha. Eti aboa biara nso ne kwan a ɔfa so a wɔda ne ho adi, ɔba w'ase a sɛdeɛ ɔsi yɛ. Eti wofrɛ yɛ a ebetumi ebetumi ahu sɛ ebia ɛyɛ gonorrhea anaasɛ syphilis, chlamydia ɛna aba wo ho. Enti ɛyɛ mmoa no a wɔba wo ho no kyɛ a wɔtumi wura wedeɛ no mu a, wobɛhu ara sɛ yɛaka akyerɛ wo sɛ fa bi saa sra na ebia na bi wɔ wedeɛ mu. Obi tumi ko infection wɔ n'anam na ɛkɔ nanso na deɛ awura ne wedeɛ mu na ne honam mu da so keka no because ɔntreatii yɛ. Kosua fa mo number to dwa. Yɛn number no yɛ 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 01 71 71 01 01 ɛna 0204 0204 61 61 61 61 61 61 0204 0204 61 61 61 61 61 baabi a 61 yɛtɔn nnuru biara wobɛnya bi sɛ sɛ yɛde bi akɔgu bi dendenden so kɔ sunyane a eh, cap herbal ebi wɔ hɔ brekum rezion eh, herbal so ebi wɔ hɔ sɛ bi wɔ hɔ a baabi a wopɛ biribiara wobɛnya bi wokɔ ne yɛsi bi ne wɔ no yɛnyi biribiara fa ma wo wodeɛ frɛ yɛn na yɛn direct wo baabi a wokɔ a wobɛnya bi. Akosua yɛda ase pii papa. Mewɔ asɛm bi ka wɔ Congo ho. Ɛdɛn na apɛ sɛ woka? Ma nada Congo nte aseɛ sɛ sɛ woyi wɔ mɔtoam na wode Congo fa mu a wotu mirika mfifire te wo a wonte sɛnt. Congo no ɛyɛ nokorɛ. Wodeɛ woyi wɔ mɔtoa mu a. Wɔtra bi saa da o. Oh yes bebree na yi wɔn mɔtoa mu a na potholes aba hɔ. Asa deɛ bi sɛ wodeɛ wode ayi ne fa mu a bebree nso fifire ba ne ho ana ne ho. Ɛgya sɛ nka o deɛ yusu kongo no asa. Okay. Nti ɛyɛ ɛyɛ ɛmo kan ɛmaa ne kan na na mehwɛ adeɛ a nsuo. Ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ sɔfo nso aa waka asɛm paa. Nti wotumi de nku no bi ɛfa wɔn amatuo mu na mo a moyɛ sports no ɛbɛ nku no yɛ kama. Nku no deɛ nokwasɛm mm ɛyɛ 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 nku no mekyɛ sɛ menim mo nse ma mo nsesa mo nsa mo sesa mo nsa ɛbɛha adwene Ghana foɔ pɛ saa wɔyɛ adeɛ foforɔ ba na ɛyɛ yie pɛ wobɛkɔ akɔtɔ no ɛnte saa biem. Na ɔnsɛ wokyɛ mekae sɛ wo start yɛ wokyɛ me tuu tuu no Afei na ma use aa afei na baako yɛ asa nti mempɛ sɛ ɛbɛsa eti na ano na meyɛ sɛ mekɔtɔ bi tie o mekɔtɔ bi abɛsɛ mempɛ sɛ old one bɛsa na saa ne foɔ nso ni ee ɛso obi tumi ka sɛ mekɔɔyɛ no ɛnyɛ sika bi aho mo deɛ ni sɛ yi mo deɛ one cedi boro so ewiase wɔn sɛ adeɛ a ɛyɛ papa biara no ne bo ɛhyɛ da nyɛ deɛ o kama paa honton no aduro no adi wom aduro no yɛma no adi Adeɛ a ɛyɛ papa biara ne boɔ nyɛ den. Nti mebisaeɛ na wɔkaa ne boɔ no. Na mesɛ ah Congo Congo ne boɔ ni. Nti metɔɔ tuu na mesɛ wei de sɛ ɛfo dodo. Nti ɛnyɛ wɔn sɛ obi wɔ hɔ a wɔte sɛ yɛka wɔnim sɛ bibi 50 Ghana 30 Ghana ne boɔ fofoofo o. Aberanteɛ bi Ɔse maa na yɛ sɛn ebeduru 50 series na ah. The 20 series kura enu. Ah, nti no kɔpɛ bi tɔ bi ɛyɛ kama. Ɔbaa ti bi de bi fifa wɔ han mu ekum infections wɔ ma no nsansan ne ade. Kwan wɔn senior high school mo ntɔ bi kɔ srasra wɔ. Ah ah yee wɔn nso. Ehwɛ ne ehia no. Bra bi wɔ ɛyi dakwadwom. Kosua yɛ wo bra yɛ bi. Ah, ɔfrɛ me a na wagye na ɔde kɔ. Ah, wo ma me nua bi nka ho. Kosua bra yɛ bi. Akosua pɛ sɛ owia me time no. Mepakyɛ Congo Ointment Natural and Company Limited ɛna wɔn ɛde bɛ adwa so frɛ wɔn namba no. Ekura de ho hia sɛ ɔbɛfrɛ. Just go and buy. Namba no yɛ 0204 eh, 4 0249 0204 61 61 61 0204 61 61 61 eti frɛ ofra wobɛnya mpanyinfoɔ na MTN yɛ 0249 01 71 01 na kyerɛ sɛ ɛno no na kɔso yɛda ase da sɛ na yɛbɛsan ɛne wo ahyia biem ɛnkyɛ mɛkɔ ɛyɛ panel no so na ɛne nkɔmmɔ no yɛsi ho nkonnwa na yɛdwidwa mu yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma teɛ. Happy happy birthday nkɔma Raymond Labi. Papa Ray Multimedia Limited ae HR manager wɔyɛ HR manager yɛwɔ shared services department ɛwɔ hɔ menka ne saa yɛwɔ HR manager as a whole ɛna yɛwɔ HR manager shared services eti Raymond Labi Ewɔ Multimedia Limited, the whole Multimedia Limited, wo na woyɛ HR manager, shared services. Yɛtaa frɛ wo Papa Ray, wote Papa Ray, yes, this is him. So happy happy birthday Papa Ray. Aye, Papa Ray na ɛda soɔ no, nice man. Aye, happy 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 birthday. Aye, of course. Wo Pisces, wo hu wɔn a no wɔn sɛ yes, Pisces foɔ no wate aseɛ. They are my people. Happy happy birthday, Papa Ray, Papa Ray. Ana eh okay yoo mm. Na kyerɛ sɛ ɛno nso so no ɛno no ɛna afei sɔfo kwaku sɔfo kwaku deɛ mmea me sɔfo wɔyɛ sɔfo panyin ɛwɔ Kerubim and Seraphim ɛɛ ɛwɔ Mɛkuro ae sɔfo kwaku kwaku nso ɛnɛ yɛ wawoda ae Kerubim and Seraphim sɔfo panyin ɛwɔ Mɛkuro ae. Soa me ae sɔfo kwaku na da soɔ no ae happy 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 birthday ɛma sɔfo kwaku na maame nkɔ papa sɔfo bram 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 na sisi mu ntɛntɛm ah. yɛnhyɛ ne nkɔmmɔ yi nea ɛdi kan no na yɛnhwɛ deɛ ɛtɔ so mmienu no. Ɔbaadwoa mɛda atiefoɔ ase na mm. mekyia wo biara mm. Ɔbaadwoa deɛ ɛdi kan no ma memfa mfiri toɔ no mm. Yɛn nua baa na ɔkasaeɛ no deɛ ɔse ne sista afiri mu mhm. na ne ba no mm. ɔmo ne kunu abɛfa no mebɔ me nsɛm abusua no ankasa mm. ɔmo yɛ abusua papa mm. because abusua bi wɔ hɔ na sɛ ɔtɔ fam sɛ kima yɛmfa ɔmo aho bio Na wei deɛ ɔmo asi abɔ abɔsoɔ sɛ ɔmo mmaa ɔmo nsono nyera. Bɛɛma no nte aseɛ sɛ wokɔ wale abusua bi mu anaa wokɔ wale ɔbaa a bisa tribe ɔyɛ dɛ. Wɔfrɛ mu. Ɛha sɛ wokɔ wale Dagati ni baa ɛna gye tum sɛ woayɛ ne ho adeɛ nkɔlaa no yɛ wo dea. Nokwasɛm. Because ɔmo tribe no. Ah, saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Na mmom wokɔware Asanteni baa a, yɛ w'adwene sɛ wotu nkosua gu abɔnten. Ɛnneɛ saa na ɛteɛ. Mm. Nti yɛn nua bɛrima no nte aseɛ sɛ, so far as sɛ wo ne ɔbaa no awo na nkwadaa pie mu aba no, ɛnyɛ w'agyapadeɛ, wo nkɔ w'agyapadeɛ no. Ɔbaa no a wafiri mu no, ɔwɔ abusua. Mm. Thank God sɛ abusua no nso anto nkwadaa no antwene. Ɔmo kura mpo asɛm a ɔmo ka na ɛdɛ. Ɔmo sɛ ma nkwadaa no hunu ɔmo nkyi. Mm. Na sɛ wopɛ sɛ wobɛfa akwadaa no a, ɛkwan yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Na mmom prɛko pɛ wofa adwen kɛseɛ bi mede nkwadaa no kɔdi awa akwamma ba na abɛsesa nkwadaa no a, mm. nkwadaa no ɛnyɛ wɔ hɔ na ɛsɛ sɛ nkwadaa wɔ. Mm. Because number one no sɛ woawale mpo a wontumi mmɛfa obi de hyɛ mfa no nkɔma wo mpena. Mm. Nkwadaa no nso yɛ mmaa a wɔn nnuru baabi yɛ nti wo bɛrima as a taxi driver wosɔre tan bɛn ebi sɔre three four ahomakye na nkwadaa no bɛyɛ dɛ adwale bɛyɛ dɛ ɔdidi nti wopɛ sɛ wosɛ nkwadaa no daakye nti mesrɛ no sɛ ɔhunu sɛ akwadaa no wɔn abusua abusua no nso wɔn agyapadeɛ pa sɛbi abusua sansa ɛne abusua bɔne ɛna sɛ wɔn ba kɔ awareɛ na so wɔn no owu a na wɔn agya nkwadaa no ama bɛrima no mm. ama no abɔ bɛrima no so nti wo kura mpo deɛ mɛnyɛ w'adwene sɛ ebia na me ne me ne yere me yere ne teɛ no abusua no ebia na ɔmo ne me ani ne yie anaasɛ ebia na ɔmo wɔ issue ɛno no ntumi nfa ma saa asɛm wei mu nti ɔnte aseɛ sɛ ɛyɛ asanteni baa no awale no asanteni baa nso no ɔmo te sɛ dabo dabo ɔmo ofa ɔmo kosua na ɔmo anka nhwɛ a na kyerɛ sɛ asɛ. Asante deɛ wo ne sɛbi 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 nkwadaa nyɛ wo ma. So ah nti ɛyɛ ne ba na mmom no ɔmo ɔmo belong to family. Debi a na meka. Ɛhɛn nti sɛ family no gya ama wo de a ɛna esu na esu dɛ na family no ayɛ ɔmo adwene sɛ yɛwɔ kwan wɔ akonya a yɛbɛtumi ahwɛ nkwadaa no na mmom bɛtaa yɛ akyi mmea nyinaa yɛnhwɛ ɔma no nka koraa sɛ nka woda nyame ase. Da nyame ase. Nti ɛhɔ deɛ yɛn nua bɛrima no ɔnsan mbra bio mm. na menkɔ tu no ayi deɛ di kan no so no yɛn papa no ɔyɛ panimu mentumi nka asɛ bi aba mɛfira no ntoma sɛ sɛ wɔnhwɛ yɛ a ne ba no ɛbɛma no sɛbi wɔde agyimi sɛm Mm, ne ba no ɔne ne ba no baeɛ no. Sɛ papa no anhwɛ yi a sɛbi o ne ba no bɛma no adi agyimi sɛm. Mm. Hwɛ maame sɛ wo ne obi ba wo nokorɛ ni sɛ obi ne wo ba nwo a ɛnwo da wɔhwɛ na wohu ne ya. Mm, ɛne yɛ nokorɛ. Wobisa no tangible question deɛ fɛ no tangible. Tangible kyɛ sɛ question mu oduo. Exactly question a wode dictionary to ho koraa wonhu no. Ah. Wobisa no sɛ wode saa sika no kɔ ɛno ano no anaa? Mm. Ehia paa. Tie number one akwadaa no pɛ sɛ mkyerɛ aseɛ sɛ ɛnyɛ ne ba ana wahunu kasa. Mm. So obi wo ɔbaa wo a ɔbaa wa ɔbaa wa nyinsɛn n'anim ne kum wo bɛrima na wode kɔto anim sɛ me ne wo ba no na ɛwɔ yɛ. Wote ma se mm. number one no wosi maame no de wakɔ social welfare yɛsi tua three million. Mm. Wobisa no sɛ nti akwadaa no school no bi ɔretwa ntorɔ ne dim na ɛne ideology ɛne na the way a wɔsi narrate ne story no Sɔfo nya aboterɛ. the way a wɔsi kasa kyerɛ sɛ ɔretwa ntorɔ eti na Ɛyɛ abɛɛmaa no. yes sɛ ne papa no anhwɛ yie akwadaa no bɛma no adi agyimisɛm ntorɔ na aberante no yɛ Wode sika no fa he na ɛkɔ? Thank you. Ɛhɔ wɔ ɛte bi anyia no. Eti maame no sɛbi o sɛbi mpɛ duasa onyini sɛ ne ba awo na ɔwɔ ne kunu nti akwadaa no wɔ ne papa ɛbɛyɛ ne ya. Na mmom kwan a ɔfaa so ne no diiɛ no, ɛbɛyɛ ne ya. Na maame no na mesrɛ no sɛ ɔkasa a nsuo duabɔn ɔnhwɛ yie. Deɛ bia metaa ka sɛ sɛ wose ɔbaa pɛ na sɛ wokɔ ne fie di ka hwɛ ne nua maa ɛne ne maame ano asɛm ansa na wayɛ ne ho adeɛ. Because ɔmaa bi abusua bi wɔ hɔ a ɔmo duabɔ no ɛyɛ sukuu na ɔmo akɔ no wɔ fie hɔ o. Ɔmo tumi bɔ new type duabɔ. Ɛno. Ansa de bia wo sɛ sɛ duabɔ yɛ wɔ new type. Yɛ wɔ new type ɛne wɔ old type no ɔbɛbɔ wɔ anim. New type no deɛ ɔbɔ no wɔ ne fie. Wohunu. Nti mesrɛ yɛn papa no sɛ ɛyɛ sɛ wata ne nuabɛn bɛma no akyi. Mm. Na mmom ɔhunu sɛ akwadaa no yɛ akwadaa bɔne. School mu wobisa no age 26 tam ɔde ɔbaa no ɛwɔ yɛ yɛte firi mu a wotumi wo calculate na sɛ wode toto ani na sɛ wode marks marks no ɛtoto ani a that means na wɔ 17 years. Na ɔsua koraa. 17 years ɛnɛ nkwadaa na aba no a sɛbe mpɛduasa awofoɔ no yɛgye wɔn saa no deɛ ɛbɛsi ani o deɛ ɛbɛsi ani ka 17 akwadaa wɔ sukuu a na akusua nfa ne ho mm. ayi eschatology ɔnfa ho science ɔnfa ho atopa atopa nkoa na nkwadaa no ɛwɔ wɔn adwene mu mm. na akwadaa 17 years a ɔkɔ sukuu wokɔtumi kɔtɔfa nyinsɛn mm. wobɛgyina sɛ mehwɛ no yɛmmisa no sɛ tam bɛn na wohyɛ carpenter adwuma no ase ase ɛne wohwɛ sukuu wɔ ntumi maame no abrɛ wɔ akwadaa no ho mm. sɛ ɔba ta wo ba nyim na sɛ deɛ ɔkɔ situation mu a ɛyɛ critical maame ka so akɔgye bosia no sɛ ɛnyɛ bosia korɔ mpo a ɛyɛ bosia obi na dodom no mm. Kɔsi sɛ akwadaa bɛnyinsɛn nine months nti wode sika kɔ tam bɛ nine months pampers akwadaa no yɛbɛwo no nyinaa akyi nine months no akwadaa bɛtumi ayale o nine months no nyinaa akyi nso no ɛɛ oni mogya ɔkɔwo yɛmfa ha nti maame no aso fa nti mm. maame no kasa with pain pain ɔte ma se nti yɛ papa no ɔwɔ asɛm bi ka wɔn kɔ dwatoa first because ɔba no akɔsɛe wɔ bi ɛba ɛba ba abrabɔ mm. sɛ ɔba nyinsɛn a Mma ketewa bi na wɔn nyinsɛn a wɔtumi kɔ wɔn anim o. Mm. Bebree na nyinsɛn a na ne sukuu nyinaa yɛ dɛn apem. Mm. Ɔhu nti mesra ɔbaadwoa metaa ka asɛm bi sɛ me meduru pɛmpɛnsuo bi sɛ sɛ mewɔ mmaa mmaa nko afɔ. Okay. Wo ne baako nyem a. Mmaa nko afɔ. Mmaa nko afɔ. Ate mmakuo. Yes. Sɔfo wayɛ adeɛ. Exactly sɛdeɛ me kuku tie Ɛyɛ paa nso sɛ wawo mmaa. Yes. Onye ne nyem a me ba na wo sɛ nyɛ wo a na makɔbɔ lɛtɛ. Mesesan sɛ ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ wa. Ɛnyɛ wa. Because mɛtumi ahwɛ no. Na mmom ɛkyena. Kyena bi. Ɛkyena bi. Ɔn sɛ deɛ sɛ sɛ ɛkyena bi maame na hu sɛ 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 baabi ɔhwɛ akwadaa no ma na du. Mm. 6 years. Afei na wopie ɛbɛkyerɛ sɛ na wahunu kasa kasa wahunu kasa no sɛ na nka ɛsɛ ɔba ɔba nyinaa ɔbɛka sɛ mepɛ sɛ mommoa me no yɛnyɛ ɛɛ yɛnkɔyɛ ɛyɛ DVLA no bi. Uh, DVLA. Thank you. Yɛnyɛ na mehunu sɛ akwadaa no me ba anaasɛ ɛnyɛ ɛnyɛ me ba. Na sɛ sɛ na wogyina hɔ na aka sɛ wobɛwie w'asɛm koraa wosan sɛ w'asɛm sɛ ɛɛ sɛ papa maame no nyɛ ne ba ɔma nyɛ me ba ɔma mehunu sɛ wankasa wonyɛ sure. Mm. Wɔnyɛ sure. Ana akwadaa no wɔhwɛ ne baabi a. Mm. Enti na maame no bu afu paa na nka sɛbe wɔhwɛ ne ba koraa na nka wɔpie sɛ wo na wo ne akwadaa no nka ɛbɛyɛ ne dɛ sɛ akwadaa no anya ase. Mm. Na mmom Ɔntra mfifire nhwɛ ne ba nyinsɛn mu yaw ɛ kɔsi sɛ akwadaa bɛwo 6 years afei na sɛbe mpa dua sɛ wobɛkyerɛ ɔma ɛma asɛm megye megye tom sɛ maame no ɔyɛ saa de no mm. nti ne papa no mesrɛ wanyini ɔhwɛ ne ba no yie nte saa sɛbe mm. ne ba no bɛma no adi agye me sɛ n'ani bɛba ne ho so didi atam a wɔgye nyinaa firi ne ba no ka papa yi nka tumu sɛ ne ho dwo ɔhyɛ da nyɛ obi a wobisa maame no sɛ wobisa no sɛ di asɛm na wɔwɔ ne maame no ntam mm. asɛm bia ne hɔ ɛna maame no maame no ntumi nka hwee dabi maame no ntumi nka hwee ɔn sɛ ɔka sɛ ɔsɛ ɛnam no so ma na awadeɛ agu awadeɛ no kwan fa so gu yie mm. sɛ ma abɛn papa wale baa na sɛ single room na ɔmo da ɔba na san akɔ nyinsɛn aba abɛka ho. Ɔsan kɔ nyinsɛn bɛka ho no, papa no san bɛhwɛ wo ahwɛ akwadaa, asan hwɛ nana. Ebi nso a na ɛnyɛ ne ɔno ara ne yɛ mba o. Nkwasɛm. Nti wama mama no maame no na yɛ ase kɔm. Ɛbɔ no. Ɛna yɛ maame no ya no. Ae, asɛm na waka, ɛɛ sɔfo waka asɛm. Nti ɛyɛ maame ya. Wabie kii wɔ ha. Akwadaa wei nti, maame no ayɛ ase kɔm ayɛ dɛ. Nti saa yaw no, ɛwɔ ne mu wo papa wei nso, nyɛ adeɛ a woba abɛhyɛ hɔ. Wonya bi di. Ɔno nso nso nya bi. Akɔm ne nkyerɛmu. Ɔnya bi. Nti ɛba saa maame no hɛ ɔbaa bi aso a ne koko nya bi a na kyerɛ sɛ sɛbi mpɛ sɛ ne kunu ne ne na. Ɔba bi a ne kunu ne ne na bi a ne koko nya bi. Ɔfon no so. Yɛ wɔ kwan keka mu. Ɔnya bi ni. Maame. Yes. Ɔbaa nya bi di a. Ne koko ɛba bi a wabotire bi anya bi di. Ɔba bi a wɔnya bi ni bi a ne koko nya. Ɛyɛ nokorɛ. Nti maame no abufuo a wafue nyinaa no ɛyɛ sɛbe Kwasiabuo bi a papa yi ne ne ba yi de ne faa so. Nti mesrɛ sɛ ɔnkɔ dwantoa. Yɛda ase ma me kɔ lady so na ɔno nso mmerɛ mu na eh, yɛnkɔ ahoma no so. Ɔba yɛkɔ so gye berɛ kyia mm. atiefoɔ. Mm. Ɛyɛ na nsɛm no sisi ara sɛ mm. ɛyɛ nkuro bi. Ɛso asɛmpa a asie na wayɛ adeɛ wadi dwumadie no fɛfɛɛfɛ. Na nokwasɛm ne sɛ ɔbaa yi abrabɔ wei a yɛrebɔ yi ɔho. Hwɛ o, yɛmma mfomsoɔ a aba nnɛ no bɔne nsa mma akyiri. Sɛbi o, akwadaa no adi kan ne eh, wo ba adeda anyanyam. Afotuo bi, charity beginning from the house, a wonim m'asɛm a mɛka baako pɛ no. Sɛ yɛntumi anko yɛ ba na wakɔfa ba a, yɛsɛ sɛ yɛpɛ wo ne yɛnya wo na ɔba a, yɛnya wo ba a, yɛnya wo. Nti maame yi, Yɛnya akwadaa yi a yɛnya wo. Papa yi wo bɛyɛ kɔfɔ aba nti ebi ka wo because sɛ ɛɛ ba bɔne yɛ mpo. Daabi. Ba bɔne ɔbaa mm. yɛ mpo ti na ama papa yi di akwadaa no akyi no ɔpo na ɛnyɛ yie. Mm-hmm. Na ne nyinaa mu no mɛsrɛ maame no di bem wɔfa baabi bebree o nanso ɛnyɛ atɛm die kwan so. Mm. Wonim yɛwɔ asɛm biara ɛne Ne pomasi berɛ. Yɛwɔ asɛm biara ne sɛdeɛ yɛka no a abotɔyam ba. Asɛm no asi. Yɛnkae ho sɛ mogya bi nso reyɛ adwuma wɔ abusua no ne abusua no ntam. Enti sɛ akwadaa twe ma mentwe a, akwadaa yi, seesei, ɛɛ, wo sɛ ɔde kan de nyinsɛn no kɔmaa obi foforɔ. ɛna akyire yi Ɔsan de wɔwoo brɛɛ yɛ wei no. wɔse akwadaa no sɛ no akwadaa no sɛ sɛ wo deɛ abɔ adwa yɛ tete yɛ nsɛ nkurɔfoɔ bi o ɛnyɛ yɛ maame ne wɔn nyɛ papa ne wɔn so yɛsɛ wɔn mm. me nko ara wohu ne sɛ akwadaa no nyɛ bɔe no ba sɛ manso mpreveli mm. na ɔhwɛ na wɔbɛyi ne yam ahwɛ ne yie nti nka ɛnyɛ DNA mm. na mmoa mebɛka sɔfo deɛ bi DVLA no Yɛnyɛ DNA na ɛmmoa. Ɛno yɛ one. Two, papa yi nto ne bo ase. Ntɔkwa ntɔkwa no a maame no de ba nyinaa yɛse ansa na obi bo mfu no, sɛ na asɛm asi anaa ano ɛyɛ dɛ bi wɔ hɔ. Sɛ wahu sɛ paa sɛ meba wɔ JHS ɔbaa adwoa na 17 years boy JHS na ɔwɔ 12 13 Wanyini aboro so ara ɔbɛwie school third year na ɛyɛ 14 years a ɔde bɛkɔ secondary school. Obi 13 koraa no, menim obi a ɔwɔ university 13 years. Nti wɔnyini yɛ. Ɛna ɛnɛ nkoraa no aba no, mmaayɛ mmaayɛ no, they are fickle minded o. Wobɛ sɛ akwadaa no sua. Nti sɛ nka yɛka pa a wo boy yi, woayɛ bɔne. Na ne nyinaa mu no, maame no abɔ mmɔden ahwɛ akwadaa no, ɔsɛ wɔn ani ka amfa ammrɛ no. Ebia na abufuo a ɛwɔ mu nti, but fa nwansena ho so ho abufuo ɔbaa. Wobere wo kuro. Wo sɛ anwansena edi me kuro, mɛbɔ no aku no, wode paw wo kuro na ɛbere. Nti maame no nso ntoɔ ne bo ase. Mogya bi wɔ wɔn ntam. Ɛyɛ den yi ara akwadaa no ɔda mo ntam no, wayɛ suntidua. Ɛno nti sɛ wokasa bebree abɛfam. Na papa yi, ɔno nso nya ne ho aboterɛ agye atom sɛ me ba akɔfa aba. Ɛntwa yie, yɛmmra fam. Yɛne maame no nkasa bɔkɔ, wei nka ɛfie asɛm. Kɛnyɛ ne sɛ nka aduru ha. Wahu kwabrane, waba kuku. Na mmom, ɔba, wodi kan wɔ kɔɔto a. Ɔbae, wodi kan wɔ kɔɔto a, ɛno nkyerɛ sɛ wodi bem. Sɛbe sɛbe, kɔɔto nsɛm ɛkɔ, obi di kan kɔbɔ ne nkuro a ɛbɛba no ne ɔno mmom na ɛkɔtwere mu. Hmm. Papa yi asɛm ɔde baa yei, fine, wɔwɔ issue si ɛdi n'atɛm. Defamation of character ɛɛya. Hmm. Ɛnyɛ obi a mese nyɛ obi a ɔyɛ din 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 ɛna ɛkyerɛ sɛ ɔbu adeɛ. Obu a ne din yɛ no, deɛ ɛhyɛ no kɔtɔkuo mu so. Sɛbe oduru baabi a wɔn a wɔyɛ din din no wɔn akoma atua baabi no, hmm. ɛso paa. But nipa biara ɔfo sɛ Obu ne ho no, obi redi no atɛm a ɛbɛyɛ no ya. Papa, wobu wo ho deɛ a, ma wo ba yi nso nsete up. Na ɔntu ne ho fo. Yɛkɛi wɔnyae maa pɛ yɛ o. Ɔbaa yɛkɛi wɔnyae yɛ. Ɔbɛsan akɔfa foforɔ aba. Nti sɛ wowɔ ba bɔne a da biara kɔ mepaakyɛw so. Nti papa yi wɔnim biribiara na ɔbɛba fam a hwɛ duabɔ duabɔ. Ɔse deɛ yɛhunu no ɛna ɛnyɛ adwuma o. Na deɛ ɛnyɛ hunu deɛ ɛbɛbam. Nti sɛ sɛ ɔmpa sɛ ɔse wabɔ odua yi na wodi fɔ deɛ a ɛneɛ deɛ ɛbɛbam. Ɛno nti ɛwɔ sɛ wo nso woba fam bi. Na maame ka n'akoma to ne because abɛdeɛ ɛya ɔba abɛdeɛ ɛya so obi paa ɔba ketewa ɔde ne pangapangan yɛ let's put our shoes mm. uh, our legs in this shoes na yɛnhwɛ sɛ deɛ ɛteɛ mm. nti papa no nto ne bo maame ne nya mmae yɛntumi nka n'ano asɛm bebree nti ɔba a ɛne ɛbɛhu no kura etua mu sɛ dv ɛɛ eh, DVLA DVLA bɛbɛ mu o DNA yɛyɛ a ɛbɛboɔ baa na aka me all hearts down. Ɛno na nka meka seɛ yɛ bɛ akora yi wɔ pere. No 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 Ana akora na sɛ wasɛ me ɔnya na de aba waba. ha ɔba yi ɛnya aba ha no to prove sɛ akwadaa no wohwɛ Ɔyɛ no ne ka de nyinsɛn wohwɛ akɔ no baabi yie foforɔ. no akwadaa yɛde nyinsɛn akɔ ha akɔ ha deɛ daabi ɛna deɛ ɔse yɛabɛfa nkwadaa yi kɔ yi hwɛ o abusua ebi wɔ hɔ a Ɛyɛ a na sɛ nka wɔn ahoɔden ntumi a, ɛna wo bɛrima no kwa yɛ invite wo ma no bam. Menim nkɔmmɔ a akɔ so nti ama bɛrima no. Ɔba yɛnya nhunu hɔ o. Ntie bɛrima no. Wate aseɛ? Mm. A ama bɛrima no abɛfa nkwadaa no. Akɔ. Na ne ka mu no, ɔdi ɛnadeɛ deɛ wɔwɔ na side a ɛnyɛ bɔne. Mm. Abusua no yɛ adeɛ sɛ ɔmo hwɛ mmɔfra no. Susu ampa ara sɛ ɛni ɛna ɛni ɛna. Anka yɛ sɛ agya bi wu agya bi te ase na ebi nie. Mm. Wa wɔn atena ase ama nkwadaa no wɔn ayɛ adeɛ na papa yi nso nka ehu sɛ sɛ wowɔ mpena o sɛ wowɔ ɔyere o ɛna obi hwɛ obi ba o. Mm-hmm. Obi nhwɛ obi ba sɛ bi nkwadaa no a wɔde wɔn kɔ no wokɔ so wɔn ani ɛyɛ a sɛ wɔn yɛ mmaa a Ɛmmoa. Sɛ ɔyɛ bɛrima mpo na wogya no hɔ ɛnɛ ɔbaa hwɛ nkwadaa nketewa ne nam street yi so yi deɛ kɔm de no ama no akɔbɔ obi korɔ no deɛ ɔkɔ no mu wii because of namfo namfo wonni fie wonni madamfo akwadaa yi ne ne bɛdi agorɔ wonni baabi a ɔbɛnante akɔduru ɔkyena nkɔ bi akɔkyena akɔyɛ ne bɔne nti sɛ papa no ɔni adaagye deɛ a Ɔmfa nkwadaa no mmra bɔkɔɔ. So ɔfoo sɛ ɔno ɛbɛtumi ahwɛ nkwadaa no mm. na ɔtena fie? Me menim sɛ akɔhom ɔbɛbɔ ama ɔmɛgya bi adi nti ɛna ɔde ho abufuo abɛfa nkoraa no. Yɛntie n'ano asɛm nti yɛntumi nkɔnkludu. But atwa so ɔde nkoraa no ba. Ɛnyɛ ne kwan so no no. Ɛnyɛ ne kwan no no papa meba o. Sɛ mmerɛ mu wosi wɔn mo bɛdi akwama. Wɔn aba abɛdi akwama no awie. Wɔamfa wɔn amma kyɛ sɛ wɔawia nkwadaa no. Wɔn yɛ wo mma o but wɔawia wɔn. Nti sɛ mmerɛ mu no yɛkye wo a yɛakye wo. Wɔn yɛ wo mma but wɔamfa wɔn kwampa so. Wonim sɛ nsa wei na ɛwɔ mu. Sɛ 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 yɛhwehwɛ nkwadaa no a, yɛhwehwɛ wɔn firi abusua hɔ. Sɛ ne maame sɔre sɛ ne maame resɔre afiri adaka mu aba abɛbusa ne mma a, hwan hɔ na ɔkɔgye ne mma afiri? Ne nua mu yi hɔ, abusua no hɔ. Nti sɛ bɛrima no wafa nkwadaa no a, wɔn nso ɔyɛ agya. Mm. Nanso ɛnyɛ agya adeɛ na wɔreyɛ no. Ɛkwan no ntene. Mm. Ɔnsan nkɔ no ɔmmra biom. Yɛntie n'ano asɛm nti no, yɛde to hɔ na yɛtie deɛ ɔno nso de bɛba ansa na yɛatumi akɔnkludi. Meda ase na ma menka wei. Sɛ wode dan ma adwamanfoɔ bɛrima a, mm. kwaseafoɔ mpaboa mpawa aboboa no da. Ɛno kyerɛ sɛn? Yɛn nua bɛrima no, ah. ɛbɛ na mabu no. Eh, ah. Mesɛ wode dan ma adwamanfoɔ bɛrima, nkwaseafoɔ mpaboa mpawa aboboa no da. Mm, bebree. Mm. Da biara. Nso obetumi de obiara mu dɛm. Bebree. Hwɛ, yɛn nua bɛrima no nte aseɛ sɛ sɛbe mpere aduasa ho. Abusua bi mu na ɔkɔkɔ wale. Mm. Abusua no mu yi. Nti sɛ abusua no koraa yɛ no biribi anaasɛ mma yɛn nuabaa no a ɔhwɛ akwadaa no sɛ wɔne no wɔ menasepɔ bi wɔ ne ho a ɛnyɛ ne kwan no no. Dabi na saa ne ɛfa nkwadaa. Nyɛ saa ne ɛfa nkwadaa o. Wɔn yɛ no hwɛ akɔnhoma a ɔbɛbɔ ama wɔn sɛ nyɛ bi atafere nti. Mm. Yɛ na bebree ɔbaa yi awaregya yɛ koraa ba they do that sometimes mmarima bi ne wɔn nyina. Mm. Ɔfo sɛ wɔde ba no ɔbaa sɛ ɔte wei mm. wɔyɛ hyɛ pɛɛ yi nkɔ akyirikyiri o na wɔba wɔ hɔ na papa no so wɔnhwɛ no. Wɔnhwɛ no wɔnhwɛ no wotete mu awura mu a mekɔyɛ mahi. Sɛ me mete hɔ sɛ me kunu so wɔnhwɛ me na ebi abɛso me ba so a because sɛ mepɛ life na nea mede bɛyɛ pɛkyɛ deɛ na ɔbɛba abɛfa n'adeɛ wate aseɛ ɛba saa a ɛde ɔhaw ba. Nti no nti no yɛsrɛ Kofi Boateng no ɔho yɛnkɔ ahoma no so na callers no bi aba so hello aba so hello. Hello. Mepakyɛ wo din ne baabi a kasa firi. Uh, Mike Mankanso. Ma yɛntie wo paapa. Me ɔkwantu adeɛ me meka ne sɛ ɔhu sɛ yi nua baa no a ayi odi papa no deɛ ɔde ne ba no baeɛ no ayɛ awofoɔ no bi nkasa nkyerɛ wɔn mma mmarima no. Wo wo ne nkɔmmɔdie mu a wɔhyɛ aseɛ no, ɔn sɛ ɔkaa sɛ ne ba no ne akwadaa no tu anammɔn no, wohui. Nyinsɛn no baa mu no, wohui. Ba moantumi ankɔ ankɔka ho hwee. Wɔde akɔ akɔto barima foforɔ anim. Wɔde kɔtoo barima foforɔ anim. Na wo bɔe no, woakɔ akɔtia mu. Wokɔtia mu no, nti woantumi ammɔ wo papa amanneɛ sɛ nyinsɛn no yɛ me deɛ nti, monkɔka ho asɛm mma me. Ama maame no abrɛ ahwɛ ne ba no bosome nkron ama no awo. Na afei na wo bɛ wo ka sɛ wo wo pɛ ba. Nti wɔn nkɔ na wɔn nsan mbra biem. Ɛna ayi baako yi ɔno ba akyire yi soso ne deɛ no sɛ ɔn sɛ abusua duru baabi a mmarima nso ɛyɛ no mo sisi yɛ kakra saa kasa na wɔn aka ama no ato nipa tirim ama asɛ mmarima kuta adwembɔne ɔn sɛ sɛ ɔbaa ne bɛrima wo a sɛ ɔbaa no yɛ bɛrima a akwadaa no yɛ bɛrima a Ɔbaa no deɛ ɔtumi de akwadaa no kɔ kɔtena tete no, sɛ akwadaa no yɛ barima koraa ɔdi 15 years koraa ɔtumi ne maame da hwɛ no. Adɛn nti na ɛba sɛ ɔbaa deɛ a na sɛ ɔkɔdi barima no hɔ deɛ ne yɛsusu adwembɔne de ma barima no? Saa suban no ɛnyɛ suban papa, ɛyɛ a mom yɛnya saa adeɛ no na nyɛ saa na ɛteɛ. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase ɛberɛ no nti ɛne ɛtɛ wo brɛm lady. Yo paapa mpakyɛ wobɛtie wei kakra. Ɛyɛ a na ɛnyɛ sɛ yɛtae mmarima akyi kwammɔne so anaa yɛregye mmaa no ata yɛn ani aseɛ. Ɛduru baabi a ɔbaa ei, hwɛ yɛn nso adeɛ bi nso, like poles repels, unlike poles attract. Sɛ barima regye babaa ne no atena sɛbe ada mpa baako so, ada dan baako mu, Wo sɔre a wode rekɔ he? Hwɛ, saa adeɛ wei, ɛnim ne wura o. Ɔbaa akɔnnɔ nnim ne wura. Sɔfoɔ bɛgye me akyinnyeɛ. Ei, bɛrima ho sɔre a ɔde fa he? Ɛnyɛ ɔha yi ara na obi huu sɛ ne step daughter, ne serɛ mu gu hɔ, ɔkɔto wee ni. Enti ɛduru baabi a, age wise no, we reason up. Sɛbe ɔbaa Ɛyɛ baatan ne ɛtwa afuruma no nti no yɛ a na ɛmu ɔdu. Nyɛ sɛ mmarima nni abadayɛ o. Especially mmarima no kɔ wɔn ani ahu nkwadaa no nyinsɛm mu, awoɔ mu, na ɔno ara ɔte baabi na obi te baabi na ɔbɛfa ba no kɔ no. Hwɛ, ebi tɔkya wɔn mma no, wɔn abuse wɔn sexually. Ɛnyɛ sɛ ebia yɛn truste mmarima no, nanso ebi akɔnnɔ tra mma Berɛ no so. nti yɛnkɔ ahoma no so. Obi aba so, hello? Bɔba dwuma yi. Bɔba dwuma yi. Yei. Bɔha oo. Nso akyɛmpɔn. Brɔfe kɔ abo ha wei ɛno sɛ nka wagye. Piaw. Ɔde ayɛ nkyia saa. Mepakyɛ yɛnkɔ foforɔ so hello. Hello. Mepakyɛ odin ne baabi akasa firi. Anu me kɔlɔngu Osman Ajarabo. Papa. Mpakyɛ papa no deɛ ɛɛ de ne ba ɛde ne mo bi ba no ka ɔnya abotire na ɔfa ahobrɛaseɛ na agya maame no ɛfa tie ya paa o tie ya papa o ɛnto no ɛto no akono ankasa bɛhu sɛ ɛya nti papa no nya abotire na no siesie asɛm na Yɛda ase yɛnkɔ foforɔ so hello. Hello. Sɛ mete wo din ne baabi akasa firi. Hello, mpatsɔ me din de Kwaku Baako. Wo ma yɛntie o. Mpatsɔ me kasa firi Adanse Anwea so. Ɔbaa Dwoa, mepatsɔ wo mpɛ wo hunu sɛ maame no bɛpɛ mansom. Frɛ no Because no according to papa no kyerɛ sɛ maame bere bi a ɔbɛdi n'atɛm. Sɛ wofrɛ no aboterɛ a wonyaa no wɔ radio so ne ne kasa nso maame no ntie wo baabiara. Sɛ. Obi wɔ ne kasa bi na yɛhunu ne suban a ɔteɛ o. Kyerɛ sɛ Na monwura ngu abarimaa no so firi sɛ abarimaa no abɛka n'asɛm. Maame no montee n'asɛm. Wobisa no koraa wannya asɛm bi anka. Wahu? Nti me deɛ barima no a mode fo sɛ sɛ ɔde nyinsɛn berɛ no koraa na wanyɛ wadi kan de akɔma obi na sɛ nka wanyɛ anka wobɛka no sɛn? Me deɛ me ne mo nyɛ adwene sɛ mobu agu agu abɛmaa no so. Meda mo ase. Mekɔ ama obi nso aba. Mm. Kɔ saa tam ɔmo nyinaa nso ɔmo bobɔ so. So ɔmo nyinaa susua. 17 year old boy. No no no. Yɛn kɔ foforɔ so hello. Yeah hello. Mepa kyɛw din ne baabi akasa firi. Eh, ɔbaa adwoa onua eh, Bright Owusu Amsterdam. Ɛgya Bright, mepakyɛw ma yɛntie o. Mm. Eh, we me mekyia evangelist ne eh, mama maame sɔfo nyinaa. Wei deɛ ɔbaa adwoa am sɛ first case no na meka ho asɛ ɔbaa adwoa asɛm no yɛtie a deɛ yɛbɛtie firi mu na yɛfa mu aba yɛn nso yɛde yɛkyerɛ yɛ adwene. Wo sɛ maame no wobu wobu how many times na abusa no sɛ Deɛ bɛɛ paa na papa no de ayɛ no nti a ɔredi papa no atɛm a? So many Wantumi anka. times. Maame no ɔnyɛ ɔmaame papa. Nokorɛ no na meka kyerɛ no. Sɛ ɔse Nyamboa Friday ɔbɛba hɔ nom deɛ a, ɛneɛ ɔnsua kasa na wɔntie afutuo ansa na ɔbɛba. Anyɛ sɛ ɔba hɔ a, ɔba hɔ ne suban na ɔde kasa yɛn nso ɔde saa ba hɔ a, yɛn nso yɛmfa ne ho nkyɛ no. Dabi yɛn ɔba nkasa saa. Wo wo se papa no papa yi papa yi bɔɔ charge sɛ wobɛ wobɛsese ne kwasea ne ade ade nyinaa. Yɛbusa sɛ papa no wayɛ wo dɛn? Nka ɔba nka ɔwɔ case no nka ɔbɛtumi aka sɛ papa wei wayɛ me sei wayɛ me sei. Nso deɛ ba asɛm na ɔtumi kaeɛ. Afie biara mu a na bɛrima mmarima bi wɔ hɔ a na wɔn kɔn mu awadeɛ saa maame wei ɔware ne ba. Wɔnyɛ maame papa. Wɔnni afutuo ankasa. So wahu? Bɛ ɔba ɔbaa deɛ w'ani ɛdena n'ani nyɛ dene nso no ɔbaa adwo a wote hɔ a wɔne ka so na ɔfii sɛ sɛ yɛgya nka evangelist korɔ te wɔ nka ɔbɛtumi ne no afa ya. Obiara bɛtumi afa ya bi but nnipa sɛ yɛfrɛ wo badwam sei a ɛne afidi kɛse nso si a nya aboterɛ na kasa nyansa so na ɔte aseɛ. Ɔho nti w'asɛm koraa no ɛnyɛ da a wo kasa koraa ma nipa tumi ka bi ma so o nipa asɛm atumi nka bi ma ɔba adwoa nyame nka mo ho na nyame boa wɔ sɛ ɔbɛba a Friday yɛn nso yɛbɛtwɛn no. Agya Bright yɛda ase Yoo wɔ nti ka fiada ka sɛ kyerɛ nnɛ wɔ evangelist wɔ sɛ ha mese yɛbɛ wɔ yɛbɛhyia junction no so nyako yoo. ɔbɛba ansa na fiada no aduru wodeɛ monya aboterɛ fiada yɛde no bɛba fie ha na neɛ barima yi ne ne ba yi wayɛ wɔn mo no mom yɛnhunu na ɔbaa sɛ motumi Kyerɛ. se wano di bɛrima Wode atɛm wode yaw nso yɛ mm. adeɛ bebree a wobɛdi fo nti na Ah. mede ka ka kyerɛ no no. Ɛyɛ Ɔnya asɛm aboterɛ. yɛnhwɛ ne yɛmpeke yɛ last call ana eh, yɛmfa dwumadie no mmerɛ wie. Hello? Hello, Baja. Papa, wo din ne baabi a kasa firi? Ah, from Papa, mi kasa firi ɛyà ase. Ma yɛn tie o. Ìgbà yẹn mu wɔ koraa na ɛkasa. Mame sɛ malafo polisi mi yɛfrɛ Amdala, ɛyɛ MT2 pɛ inspector wɔ Bɛkwae, Bɛkwae police station. Amdala, ɔno na yɛrɛ mekyia wɔn yɛ. Na ɔbaadwa, mesrɛ wo, maame no, maame no kɔ yɛrɛ ba so yɛ wɔ problem o. Na ɔha ne ba baa no, ne ba baa no ɔha no. Wo di aseɛ, ɛna bɔɔl no so wɔn tete ne ba no force, amfa na nkɔyɛ dɛ. Ɛna nkura yi masa sɛ ntakwa yi, sɛ ɔwɔ ntakwa yi, ɛhwɛ nkura yi a, nkura bɛyɛ tɔ bi a ɛsi ntɛsi, wɔn tu yi, asɛ ɛbɔ wɔ wɔ faneɛ. Wote aseɛ, wɔn tiri sisi hɔ fisisi sɛ mɛnkɛn, nkora bɔnesɛm nko ara. Wote aseɛ, na wobɛdidi papa no atɛm. Na but ne tumi koraa no sɛ me a, me anka me ma, me anka me ma, ɛbɛ pɛgya nkɔfa nkɔ because wɔbɛgu n'anim ase akyerɛ no. Wote aseɛ, nti nti papa papa sɔfo koraa no ɔkasa, wosɛ no ɔde nkuo na ɛkasa. Ɛnyɛ ɛna ɔbaa te saa. Wɔkaka ɔbaa sɛ no wɔahwɛ ekura no ɔbɛsa akɔbɔ obi wɔ akyire o. Ebi ehunu wei. Maame no biribi yɛ n'ani ase. Nti Nyankopɔn mmoa ne maame no onya onya ntoboaseɛ paa na ɛyɛ sɛ wɔha ne babaa no. Wokɔ ware ne ba a wowɔ wowɔ problem ɛna wɔn nso no ne ma ne ma no ɛna wɔsɛ wɔn mo. Bɛrima bi akɔ a osuro. Sɛ ɔbaa adwa meda ase. Nyankopɔn nhyira wɔn. Menkyia wɔfo ase Ogidi Brown. Mekyia no. Bye bye. Yɛn nso yɛda ase abusuafoɔ yɛda mu nyinaa mo ase ɛnɛ fiada yi wɔ brɛ dwumadie wonim sɛ duru fiada a ɛyɛ bogya yɛ fiada no wate aseɛ yɛde a mix of everything na yɛde aka ho na yɛde akɔ wie weekend no na kyɛ sɛ yɛkɔ no saa nkakra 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 ɛyɛ ɔbrɛ dwumadie menim ne ɛha wɔ fa brɛ yɛbie yɛkɔ abaa mu ɛfiri dwoada kɔsi fiada yɛwɔ fie a wɔbi nsisiw obi abɛfa wo ba problem bɛn na wowɔ fa bra Na wo ba a, yɛne wo bɛtena ase. Moahu wɔn a wɔhia mmoa no nso. Obi wɔ hɔ a, yadeɛ ne adeɛ, wɔba ne yɛhwɛ n'asɛm mu na sɛ ɛdi si yɛboa no a, ne yɛaboa no. Ti case bi a wɔ problem bi a wɔ biara no, fa brɛ Adwoada, yɛbie yɛ kwan anɔpa nonsia na wɔ fie ha. Fa wo haw no fa bɛdan yɛn na yɛmmoa wo, yɛnsɔ ano, yɛmfa mma wo. Number biara ni hɔ, obi wɔ hɔ a bɛfrɛ no no, yɛde number bɛto dwa na ɔfrɛ asrɛ sika. Nti wo deɛ w'ani abere a fa case no bra. Menim baabi a wɔ wo nso wonim obi a wɔno nso wɔ problem mu a wo se nhyirafoɔ se obiara mfa n'asɛm mmra eti wɔmmra. Yɛwɔ top high tech kwan wo twan Kumase wo deɛ wonya bɛduru Kumase a wo se wo kɔ tech tech deɛ wɔ biara nim hɔ wonya fo tech car wo se wo bɛsi top high Yɛwɔ kwan ho twan. Woka Nhyira FM koro obiara nim hɔ yɛde wo bɛba. Fa asɛm no bra na yɛmmoa wo na biribiara nkɔ wano wano mfa mma wo. Ma me mfa akwanya yi so na menkyea ɛyɛ Maame Kɛse wa Lagata. Maame Kɛse wa Lagata traditional ɛɛ frɛ no sɛ ka no sɛn Kɛse wa wayi no yɛka no sɛn? Ɛba no sɛ wɔsiesie dansinkran, adowa, wɔsiesie, woyɛ nkrani wopɛ sɛ wɔfa w'afadeɛ, aworani afadeɛ, mepakyɛ wo o, anything about tradition, ɛyɛ kɛse wa wɔyɛ ho adwuma, wɔwɔ pankorɔno ɛna wɔwɔ old asafam hɔ, akɛse wa berɛ sɛ mede wo namba no mɛto dwa, berɛ no deɛ wada ahoroma nkyia na mede brɛ wɔ wate, kɛse wa, ae wopɛ sɛ ɔsiesie wɔ awodeɛ. Ka kyerɛ me, me ara mede wo bɛkɔ hɔ. Wohu me a, me ara mede wo bɛkɔ. Saa nso na Lady Mildy's ɛyɛ food court. Lady Mildy's food court. Wowɔ Amakom traffic light no ase. Mepakyɛw, traffic light no wofa so sɛnea wokɔ Brigina hɔ no a, wɔ wo nsa right, Lady Mildy's food court. Mepakyɛw, ɛba anything about baking, wɔyɛ cakes, wɔyɛ pie. Eh, mepakyɛw cake no wokɔ otumi yɛ cake nipa no si hɔ. Lady mekyia wo kwan soronko so wate ae wo sister mekyia wo paa mesrɛ wo March yi next month ne yɛsi March mekyia yɛ first March me birth month nti no bɔ mmɔden a cake no hyɛ da hyehyɛ deɛ ɛkama na agya me birthday no wate aseɛ Lady Mildy's food court ae mekyia wo location amɛkɔm ɛna wɔwɔ wopɛ cake a wohu me anaasɛ woyɛ a wobɛtumi ahu no na atumi aboa. Meda mo ase the entire team a mobɛtae akyire ɛma ɛnɛ dwumadie yɛde brɛ mo. Meda mo nyinaa mo ase ae production team Nyame nhyira mo nyinaa na afei ɛyɛ panel eh, Lady Ochei Baafoɔ na afei nso so no ɛyɛ uh, sɔfo Apostle Atake Jabi Facebook ah foɔ no yɛda mo ase ah me producer baako ae ɔbaa pa Hanna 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 ta yɛ kyerɛ dededede ɔbaa tenten gram o ah nyɛ agorɔ Hanna ae Hanna nyame nhyira wo na Facebook foɔ no nyame nhyira mo nyinaa nokwasɛm Facebook team so bodua mu team kingdom eh ɛsɛ wɔn de din baako abɛka ho Emu ɔya kingdom. Mo deɛ meda mo ase wate. Facebook foɔ ɛsɛ ɔmo de emu ɔya o emu ɔya na meka no yɛ na m'ani mmere yɛ a menka o ɔmo emu ɔya kingdom nso abɛka ho yɛda mo nyinaa mo ase nyame yɛ adom adasɛ nɛ mɛsan ne mo ahyia na mmom adwoada deɛ ɛɛ me maame queen nimpɔn nankasa mama efe ama no bɛtena dwam na ɔbra train no Wɔde atu faa na wɔde ahyɛ week no March no of course eh, the the month March no wɔde yɛn afiri aseɛ. Meda mo ase pii. Na 3P garlic mixture no nom bi ɛbɛboa kwan soronko so immune system no ɛnoɔma ba fam anonom aduro. Ojo, wasan de sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo amma wiase anka nyɛ o ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ Amerika anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii Mejay sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118 or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, check out astolinks.net. Astolinks, pathway for success. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Hey, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo kɔmpleni no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops nyinaa mu. Fam so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free. Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi ɛdeɛ na wowɔ number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112 434 number korɔ no asan so wɔ WhatsApp. Enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so nea wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Yeah Ojo, woasan de sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo.